Sɛ nti sɛ menya adwa kɔ anaa? Wɔse mfa ne ho. Ɛna mese na wɔn deɛ ɔbɛkɔ dwa. Wɔse no deɛ menhwɛ mu hɔ. Ɛna mesae kɔdaeɛ. Nti meda hɔ nom ara na mete kasa gyegyegyegye. Ɛyɛ ne ba panin no, yɛfrɛ no Taliza. Ɔkasa dendeenden sɛ me sista panin no, Aunty Mercy no, ɛde sika bi maa sɛ wɔmfa nsiesie dan no bi. Na Aunty Mercy suspect sɛ wadi sika no. Nti wɔbɛbɔ Aunty Mercy dua. Na ne nsɛm deɛ atɛmdidie basaa. Aunty Mercy no yɛ hwan? Ɛyɛ yɛn nyinaa yɛ panin. Okay. Ha. Wɔse Aunty Mercy ɛyɛ bayifoɔ. Sɛbi na wie yɛ na wɔde ne nam hɔ no. Nti wɔkaa saa no, na akyire mahu sɛ wafrɛ yɛ ka akyire ba ɔno yɛfrɛ no Maame Kwadu. Na wafrɛ no a ɔne no di ho nkɔmmɔ. Nti maame frɛ afie bisa ne sɛ ada ɛde asɛm na asi a Taliza adi Aunty Mercy atɛm saa. Ɛna ɔse wɔntee. Ɛna mesɛ no maame frɛ Maame Kwadu mate sɛ wɔne Maame Kwadu redi ho nkɔmmɔ. Nti kasa no yɛ mo mete sɛ ne maame bisaa ne sɛ na hwan na wanya ne kyerɛkyerɛ no mu na ɔse Maame Kwadu. Wɔse twea a wopɛ obi akyerɛkyerɛ no asɛm mu a Maame Kwadu. Ɔmaame na ɛka saa. Paatwɔ ae. Na kyerɛ sɛ ɔmaame no foa ne mma no deɛ ɔmo yɛ no so. Bebrebee. Nti hɔ apɛ na wɔka kyerɛ ayi ne maame no sɛ wɔde nkra mmom fa Maame Kwadu so na wɔde ama Aunty Mercy no. Nti sɛ atɛmdidie no toatoa so saa na mepie baa anim hɔ. Nti mepie firi dɛm baa anim na mebisa no sɛ, Adɛn Adwoa, adɛn na moka asɛm a moka asɛm tra so saa? Maame yɛawiewie ne sɛe. Ɛhɔ ara na Baki no nso firi dɛm ɛbɛ na ɔse, wo koraa na yɛmi wo fie ha. Na nkwasiasɛm a de te fie ha sei no, wopere agyapadeɛ na wopere de ayɛ dɛn? Wopere agyapadeɛ ayɛ dɛn? Nam sɛ na wɔn nso wɔpere ayɛ dɛn? Wɔse ayɛ de yɛ maame awo yɛ, yɛ nso yɛawo. Nti wo deɛ wonni ba. Wɔn maame awo, wɔn nso awo. Ae, nti me menni ba nti ho nhia sɛ mɛpere agyapadeɛ. Nti wɔkaa saa na nsɛm no mu odu paa na mekɔfaa phone sɛ me video wɔn. Nti wɔhu sɛ megu so a me video no a, deɛ hu ara sɛ wɔabɛyere me nsa sɛ wɔgye phone no. Ɛna me ne wɔn kikiri kikiri oo na twɛdeɛ hyɛ me moma so Twɛdeɛ hyɛ wo hene fa? Me moma so ha. Nkoraa no, Paatɔ ɛna ae, ɛwɔ apaeɛ no. paatɔ ae. Kaw, afei deɛ ɔna ne maame abɛsɔ me tiri nwi mu na me tiri ho atutu. Na ne nua eh, Taliza nso kuta me nsa. Yɛnya me ho twɛbire bɛfɛ twɛdeɛ kekaw kekaw. Deɛ a ne sɛ medane me ho to fam because sɛ wɔn sɛ bo me no, anhwɛ a na makɔwu. Ɛna medane me ho too fam. Afei deɛ ɛbaki ne so wɔboa hwee nyɛɛ no. Wɔsɛ yi ne nsa. Te sɛ deɛ ma ma collapse no. Aha, ɛndeɛ ne m'ani wɔ hɔ. Mehyɛ da sɛdeɛ bi a wɔn gya bɛgyaa me boro no nti no. Nti na mehyɛ da yɛɛ saa. Nti ehu sɛ wɔde twɛdeɛ akyiri m'ani ha sei. Ɛna m'ani nso. Ɛna wɔ hɔ no, wɔn twae. Ɛhɛ, atiefoɔ yɛbɛ mu ahu asɛm a yɛ maame kan. Ɛnyɛ sɛ bi a wɔnom nsa abo, ɛna wɔte ano ɔkeka. Wɔbɛdane n'akyi ne ne honam nyinaa de akyerɛ na awerɛ bɛho deɛ nkwadaa no de ayɛ no awie. Ɛhɔ deɛ ɔbɛka, yɛnkɔ. Nti hɔ apɛ, ɛna me sista no de mu yɛn sɛ wɔkoto nti na mehwɛ deɛ wɔyɛ ɔno wafa boɔ me yiri m'ani patwan n'akyiri ma num ne me wɔn de di panin paa n'akyi mhm. na yiri m'ani ase ha kaw nti m'ani so te me gya na mesɔre na mogya enwini me sɛ tatatata ɛna megye bum sɛ mekɔ police station ɛneɛ menka naadaa mo bɛyɛ sɛ one hour na ɔmo ayiri me sɛ ɔmo ma me nkɔyɛ case no ah. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Mogya ɛtene me no ɛma bɔyɛ no abɛyere me nsa nti wɔn de ɛma akora no asɛ ti me nsa ho ɛma me nsa ɛwaeɛ kyɛ sɛ me honam baabia yɛ me ya. Afei deɛ woyɛ sɛ wafrɛ ne nua sɛ wohyɛ dɛm ka wobɛsɛ kɔyɛ keesi no na sɛ la wɔn ayere me. Ah, wɔn ayere wo ɛma wɔ bi adi nkan akɔyɛ keesi. Ae, baki no nkɔyɛ keesi no na ɛɛ sɛ bɛyɛ a mimi ntumi nkɔ. Ha. Nti wɔn ho sɛ wɔaduru police station yɛ fie so bɛn police station no. Nti wɔn sɛ wɔaduru hɔ no ansa na wɔn gyaa me mu. Mm. Ɔfrɛ boy bi koraa ma boy no bɛyere me bi boa no. Boy no yɛfrɛ no Gabon ne naba koraa wɔ me ha si a. Ɛma boy no bɛyere me bi boa no nti mede mirika ɛkɔto a ɛkɔto Bakiri wɔ police station na wɔn ma yɛ medical form sɛ yɛnkɔ hospital. Nti me mekɔ hospital no mekɔɛ na doctor no na yɛ Sunday mm-hmm. nti doctor no wa wamma ntɛm. Mm-hmm. Nti me mefiri hɔ no kyɛ sɛ adeɛ asan awie koraa ne sa. Mm. Ɛna mede baa fie. Nti nkwadaa na abo saa no? Paatwɔ ae nkwadaa no. Ɛne wo wo nua panin Paatwɔ ae ɛta ne wɔne mma ne n'akyi, mma paatwɔ ae. W'ani ase, Ɛnokorɛ paa. W'ani akyi, wo moma so yi. Paatwɔ ae. Nti me bɛduru fie no, paa pɛ na wɔn san starte atɛmdidie. Ɛne. Wokɔɔ police station hɔ bɛduru fie no? Ɛbɛduru kɔɔ hospital bɛduru fie no. Sɛ wokɔ Anadwo no. police station ɛma medical report. Mekɔɔ ɛna meka sɛ mekɔ hospital no. Ɛna mebɛduru fie anadwo. Nti doctor no sign biribiara maa me. Ɛma mede kɔkyerɛɛ polisini no koraa. Nti mefiri police station bɛduru fie no, na wɔn starte atɛmdidie no. Bio. Biem. Nti wɔn di atam ara afei deɛ nsɛm akɛseɛ ɛna wɔn ka. Ebi te sɛn? Ebi te sɛ sɛbi o, me ma nom aduro ayi agu asɛ me mma nyinaa, m'anum porɔɛ ma sɛbi ma se porɔɛ a, sɛbi o, metwa tene mmoa. Ɛyi wɔn se deɛn? Sɛbe metwɛ ɛɛtene mmoa. Ɛɛtene mmoa. Ae, mmoa firi m'ase reba. Na nnuru bɔne a manom asɛe me nipadua, asɛe me yafunu ma, enti na mannya bi. Na obiara kita ne ba. Na wonwoe. Paho-sima 44, akasima 16 na dɔnko anya bɔ. Saa berɛ yi mu no deɛ, na wo ankasa woaka akyerɛ wo yɔnko bi sɛ, Time aso oo, time aso. Nokwasɛm, time no aso, ɛno nti obiara mfa n'afidie no nto Akoma 87.9 FM, na sɛ ɛyɛ Facebook nso a, na kyerɛ sɛ wɔde ato Akoma 87. 0.9 FM, Akoma 87.9 FM, YouTube ɛyɛ Akoma 879 FM. Sɛ television so ɛna wohwɛ ne sɛsi adeɛ a, ɛneɛ na kyerɛ sɛ Onua TV sɛ mekasa yi ɛda mu live, ɛno nti wode bɛto Onua TV anaa Osei Krom TV, Akoma Kings FM. TV anaasɛ Ɔdɔ TV, wobɛtumi anya bi ahwɛ ɛwɔ saa TV stations yi nyinaa. Ɛno nti bɔ mmɔden ana ɛsɔ na afei dwumadie no yɛntumi ɛmfa nhyehyɛ so. Ɛnora deɛ, nneɛma sankan kwan mu kakra, ɛno nti yɛntumi ɛmfiti program n'ase mmerɛ pɛm sɛdeɛ abere bi a yɛyɛ no. Nanso yɛnim nsɛm de kyɛ yɛ yɛn fidie no ɛna ɛho to kyema kakra ɛnora, nanso so yɛn engineers gyina mu a keka biribiara soso ano akyɛ sɛ yɛtumi ɛyɛ adwuma. Ɛno nti ka yɛn ho saa berɛ yi mu no, yɛfa Akoma mu Nsɛm dwumadie no mmerɛ o. Marcos me ne ma badwafoɔ na wia yi yɛagye adwadeɛ a na woa wonim ɛne ɛnyɛ asɛm ketewa, nyɛ fɛ de agorɔ ane. Ɛno nti ka yɛn ho. Oliver Syria Miss awia yi wɔno ɛbɔ yɛkyi dɔm ne adɔntere nnwumaku a meka sɛ wɔn ma so yɛasene bi no Kema Line, Oliver Syria Miss baby tɔ frɛ 0507 169417. Na afei Time Herbal Center ɛde wɔn madu part-time herbal mixture ɛne kɛngye herbal capsules no ɛne wɔde aba. Ɛno nti bɔ mmɔden ne pɛ nnuro yi bi na ɛfa kogu wɔ pharmacy anaasɛ wɔ chemical shop no emu na yɛbɛdu dwa. Frɛ 0244 417669 wɔ a wopɛ nnuro yi bi atɔ. ATL ɛyɛ ntoma pa, ɛyɛ cotton 100%. Ɛno nti pɛ ATL ntoma no bi na tɔn. Adwadifoɔ yɛ a mowɔ Nkran ɛna afei Kumase, mo mpɛ ATL. Wopɛ ATL ntoma yi bi atua, frɛ 0244 334406. Afei 21st Health Clinic, wɔnom ɛyɛ sciatica expert. Ɛno nti bɔ mmɔden a sɛ woyɛ ade a fo ani ɛkyerɛ 21st Health Clinic na wokɔ no afom kwane afrɛ 0540 311 311. Piwak Natural, yɛne yɛde 3P garlic mixture ɛdura amansan di ho adanseɛ na obi kɔ no bie di ho Akoma adanseɛ. FM. Nti nnipa bowura ɛyi Akoma FM, Akoma mu Nsɛm yɛ office a ɔmo bɛpɛ bi atɔ, ɛne yɛsi yɛnya nfa bi ma 3P garlic mixture pɛ bi nom. Fɛ Piwak Natural ne kotu bi ɛwɔ 0248 928824. Baa Herbal Center, ɔno baa nnompe, baa nkasɛ, wɔyɛ nnompe ne nkasɛ mu adwuma paa ne yadeɛ nkayɛ. Kɔ Baa Herbal Center akakye ɛwɔ Agogo, wokɔ no afom kwane a frɛ 0244 083 482. Ato nso Agogo ha yi ano ɔwɔ. Na Charistic Ventures ɛne yɛde nnuro Zara mixture ne ne G capsules, Zara man capsules, Hindi herbal mixture nso aba enupa ɛna yɛbɔ ho dawuro. Ɛno nti wopɛ Charistic Ventures nnuro yi a, frɛ 0246 3483 34. Wofrɛ number si a, wo nso wobɛnya bi. Na Gaso Filling Station, meka sɛ wabie ɛde atom kora, nyɛ asɛm ketewa. Dwabin Rural Bank ɛwɔ Bonwire branch. Akoma FM. Dwabin Rural Bank Bonwire branch, sɛ meka sɛ wɔnom so abie mu a ɔyɛ adwuma deɛ ne so wɔnom hwɛ na afei wɔn etie bi. Akoma Arimboot FM. Atatutu kotwene borɔfo edu wabi atum. Mr Owusu, Mr Owusu, Mr Owusu Adum, wɔne ne yere ɔbaa pɛ kɔ apɔnsa African Market, Bronx, New York, sɛ meka sɛ wɔnom abie mu wɔ hɔ paa. Ɛna Labiano Hotel pɛkyi number 2, Nyame na ayɛ Information Center, Bet Mat Saloon Sɔkɔban, Nyame ne Meboafo Information Center, Binkyi Ɛdɛm, Adepa Information Center ɛwɔ Kotwia Fɛnti Ɛdɛm, Big Love Radio ɛwɔ Spain, wɔnom nso abie mu ɛde ato mu a na kyerɛ sɛ yɛnni agorɔ. Ɛyɛ Joseph Fashion awia yi, Josephine ɛna asiesie me pam ataadeɛ ɛde ahyɛ me kamakamakama firi dwoɔda ɛde kɔsi Efiada. Joseph Fashion ɛpam ataadeɛ hyɛ me. Nana Akuaba a wobɛhunu di ahyɛ no, ɛno nso Joseph Fashion ɛna apam ɛde ama no. Josie wɔ bɔm so, wɔne Meet Me There Sports na ɛdi nhwɛanimu. Frɛ Josephine ɛwɔ 0243 433 465, 0243 433. 465 International Central Akoma Bible Church FM. ICBC asafo ma meka sɛ wɔgu so ada a wɔhyɛ yɛkɔ na yɛne yɛn nua baa maame yɛ adua ase ɛna no wɔde n'asɛm bae wɔ no ɛna kyerɛ sɛ ne ba ɔwo a na akwaraa no na ne colour asesa na akɔ akɔyɛ sɛ ash na akwaraa no awu yɛ a ɔka sɛ n'asese wakasa atia no. Megye di sɛ wakae saa story no. Ɛnɛ maame yɛ awɔ ha, bɛrima no nso aba, Gabriel ya Gabriel ɛwɔ ha sɛ ɛno nti ɔno nso ɛbɛyi ano. Maame ya, last week asɛm a wɔde baayɛ no, bɔ wo deɛ ne tɔfa na wɔn a wɔntumi anya bi ntie no wɔn te aseɛ, na afei yɛto sɛmpa ɛma yɛwura Gabriel. Last week no mebaa ha na mebaeɛ a na ɛyɛ bɔkɔ, but na ɛnyɛ bɔkɔ nso ne sɛ me ne mehyia Gabriel Baman Baman na mehyia me ne te mpena twe mu a na yɛba panin pii. Akoma FM. Nti metaa mba bɛso sɛ meba bɛ na ɔkaa sɛ ɔbɛsɛ ɔmaame ba na ɔbɛsra yɛn nam sɛnea ɛyɛ asɛmpa sɛ bia mehu ɔmaame no. Nti maame no bɛduru Benada memenda awia no 2 na mewɔ me ba panin ɛwɔ fie saa mewɔ no asɛm aso akwa no apantan me nso menim mesua ata na mesua menim ho maakye. Nti yɛfie wura na ɔsɛ a yɛafi so ɔwo yɛ memenda Kwasi Adam nti sɛ akora yi so na ɛdeɛ na ɛkɔ so na mesɛ ma menim o, menim deɛ ɛkɔ so fa akwa no bla. Nti mede akwa ba maame no sɛ daabi, ɔbɔ ne nsa bɔ n'afono se ne wɔ nso ɔsɛ ayi asɔ n'apantan. Nti maame no na ɔmo aduro no kɔkɔ pɛ no, maame no nso ofiri bɔ nwere. Nti yɛkɔ maame no so oni asɛm aduro no so dare te yɛkɔ nipa foforɔ, yɛkɔ nipa koro ni hɔ. Nti maame no ba mɛto maame no Monday anɔpa na maame no bisa no sɛ yaa na mokɔ ɛkɔsi sɛ na mekyerɛ m sante maame no a ɔma maduro sɛ ɛnyɛ asɛm aduro ɛna ɔde ma me ɛne wɔanka anka mbɛto me bɛyɛ atwene ma ma mpakyɛw me ma ase te dɛm me me ne nana ne da ne nan so. Me de me nti onim because me me nti Twi na nso so wo nti Twi, wo nti borɔfo, me nso kasa m ka yɛ borɔfo kasa yi ne Twi. Nti me de Monday na anɔpa na makɔ dwale, madwale me wɔ adwaeɛ me bɛn na bɛma nso ka so ɔkɔbɔ nwere de ntoma kɔma n'adwaeɛ ne kentefoɔ. Me bɛn na me kunu wɔ dɛm nkura bebree ne nkura ne nyinaa bɛgu ne ho ɛwɔ dɛm hɔ. Me de menim hwɛ, mete hɔ ɔtwɛn sɛ nka ɔmo bɛpie na mahyehyɛ me ho na mawo saa dan 3 days na mede nkwanti wɔ sama a ɔmo mpie me kwan so kɔ ayi gay. Mesrɛ wo ma boys mpi na mehyehyɛ me ho. Ɔsɛ who are you, who are you? Na ɔsoa me bɔ ataade ne akɔtɔfo nkyɛn mu sunsan na ɔto hyɛ me so. Na ne maame wɔ hɔ? Na ne maame ne te hɔ ne nana ne me ba no ɛda ne nan so. Ɔbatae? Wampata. Maame ne te hɔ saa, nkura ne nyina nkura ne nyina gu dam, obi ampata. Nti fiefo na tietena me soa me soa bi ɛfɛ ne yɛ sɛ wa wɔn na de mirika bɔ runs a gay na ɔyare sɛ ɔba wa wo nansa wo bo no. Nti me soa ne me soa no kwan po ɛhwe bɛrima ya ne so ɛna ɔfa me ntoma, ntoma na ɛbɔ me mu. Ɔfa me ntoma na ɔtwe akora no hyɛ ne mu na ɔfa me bag ɛne fie sunsun. Maa meka sɛ me baa fie yi anka me kunu mɛka sɛ o ɔbaa yi wawo sɛ wadidi anaasɛ wanidi wansi wɔ saa da na ntɔkwa no si yɛ naa ma ne twaa mu. Mebaa fie Monday, 3 days later mo nsɛ dɛ ɔbaa wofa firi Volta abrɛ no. Nti metoa me sɛ ah edwa na medi koraa maa menya ba wobɛtumi anyi sɛ ɔbaa tea ma wo saa tam na n'abankye bi medi bankye bɛsɛ no mako. Nti metoa mo nsɛ berɛ yi bɛkɔdi dwa di n'akyi man bɛfrɛ no Richard na hɔ na ɔkɔdi dwa no. Nti medi n'akyi na nam sɛ bɔne bɛ nam de ayɛ wo ma me sika nkɔtɔ aduane ni. Ɔso ɔni sika wɔ afe na ɔde kente kɔbɔ nwile akɔ akɔgye sika. Mesan sɛ ɔni sika wɔ hɔ na ba gɛɛ na ɔhyɛ dɛ no ɔnidi wɔnidi ɔsean gɛɛ no dɛ fa asɛm nkɔ no so no gɛɛ no ɛyɛ me ante ba nam so wɔante ba na ɔde ne ba na ɔde ne ba no wɔnidi wɔsɛn fa asɛm kɔ no so me ante ba nti fa asɛm kɔ no so mekɔ bɔ nwile anwummerɛ ɔba abɛgye sika ɛna maame deɛ mekɔɔyɛ. Nti anwummerɛ no bɔ mehwɛ time bɛyɛ 7 still na adwa na medi saa time na sika bi yɛ ne wɔm de bɛdidi na mesan sɛ bi saa bɛ de abɔ 7 mɛtumi akɔ na bɛrima yɛ aba. Me nso me ne ɔtena menim kente adwuma woyɛ mɛboro nhoma nyinaa ma wo nti menim sɛ time sɛ na akɔbɔ nyinaa wo ba. Nti maame m sɛ ɔma hu no mefɛ mfikyire na maa mekɔɔ hɔ mekɔ na ɔde ne ante ba na ɔse ne ante ba ɔde ne si nan so ɛna ɔmo si mpa na so na mema Ɔsɛ ne ante ba. Ɔsɛ ne ante ba. Wɔn busuani no. Ayi sɛ wɔn ante ba deɛ nkani kwan so ɔde ne tena wɔn nan so. Na wɔte ne nan so. Wɔte ne nan so ɛte akonnwa nim ɛna ɔkan sika na ɔde ɔkan sika no gu na so. Ɛna ɔkan sika no gu na so. Ɛna ah na ɛdeɛ na ɛkɔ so wɔn ante ba ɛna osi wɔn nan so yi wɔn ante ba na esi wɔn nan so yi ɛna maam deɛ mɛka asɛm deɛ wɔyɛ mi sɛ gyina abɔnten mi yi sika abɛlɛw mi yi sika abɛlɛw mi nhwɛ ababa yi sɛn ɔpɛ deɛ ɔmi kunu dɛm wopɛ dɛm sɛ sɛdeɛ wo se me me kunu yɛ wo ankew afei de ɔno nso so wɔyɛ wo ante ba nti wo ante ba na afei de da ne wo kunu ɛna ɛka kyerɛ wo kunu sɛ kurasini ba na ɔbɛfa ne ha sei no ɛse wawo kɔm de ntɔma ne sika ntɔ aduane ni. Na wo na obi na meka no borɔfo na wɔn te twi. Na meka no sɛ ɔdan ne kwam nim sɛ agya ɔkɔ a wɔka akyerɛ ne kunu sɛ me ɛyɛ megyina hɔ twɛn no. Mmea bɛma no sɛ deɛ asɛ na ɔka kyerɛ deɛ asɛ na ɔka kyerɛ girl no. Me ante ba no deɛ mesɛ wɔn ante ba nkɔsuo no aso. Na maame no huro so na wɔn nso ɔboro me. Bɛrima yi hmm. anwummerɛ na yɛ ntɔkwa ɛwɔ ɔbaa no anim. Ma ɔtumi hwe m'asom kɔ ne nkola anim ne nkoa kɛse no me kunu tumi hwe m'asom wɔ ne wɔ kɛse anim. Ɛwɔ ɔbaa no anim na me so ɔmo sɛ ade ayɛ yie gay bla na ɔbaa tɛn wawoɔ wɔwo nansa wabo no esi ɛkɔ na ɔbɛgye sika nso ɔsan abu no adɛn nti wɔn ɛyɛ ntɔkwa ma ne nkura ne nyinaa bɛtu gu so ne ɔmo yɛ ntɔkwa me soma ebusuafoɔ nyinaa ɛbɛkum na ɛyɛ ntɔkwa ɔmo boro yɛ na yɛde ɛkɔɔ yɛ nti yɛn sɛ daabi ade wɔ dɛ me ntan sɛ ma ne nkɔ so sɛ ebi sɛ ɔbɛfaa me na me nwoe ana ɔbɛfaa me nso na metɔn m'adeɛ wɔ kuro na ɔbɛfaa me ebi antɛn ɔbɛhan saa tam no kwan pono soso a metu no bangi bi na ɛbɔ nyɛ fɛ na ɔbɔ dum Mekɔyi na de sika bɛsɔ do nti mentena ase sɛ wɔn me saa nti mekɔyɛɛ case no ɛdwo so na dwosofoɔ bɛfa no anadwo no wɔn bɛbi ɛpo na girl no na ɛwɔ no girl no bi ɔso wɔ ni hɔ na mepɛ m sɛ girl no ɛna sɛ ayi aban wɔhyɛ dɛm hɔ na ma bɛfa no kɔ hɔ na ɔbɛbisa no sɛ na ɔbɛyɛ wɔyɛ dɛn a wotumi bo no ɔbaatan a wɔwɔ bo no wɔse Ɛɛ maame se wɔdidi m'atɛm wɔdidi maame atɛm na mo sɛ ah wɔdidi maame atɛm na maame deɛ nti na wɔase bɛhwɛ wo na wotumi didi wa wa ba panyin mu atɛm na mo sɛ menni kasa na maame no mente ne kasa me menya anwona no meyɛ asanteni na deɛ nti na mekɔdidi maame no atɛm wayɛ me dɛn mente ne kasa ɔno nso nte me kasa nti kasa bɛn na mkae asɛm a mekɔka nsan obi na ɛka kyerɛ no sɛ me medidi no atɛm Na meka kyerɛɛ bɛrima no sɛ, sɛ medidi na wɔama me atɛm koraa a, ɛwɔ mu sɛ ɔbaatan ma wotumi bo me, na sɛ ɔmaa me no na obi de bi yɛ ne babaa anka ɛbɛyɛ ne dɛ. Ɛbɛyɛ ne dɛ. Ɛnti wobo me kɔ anka ɔbaatan kɔ ɔmpata, wantumi ampata. Ana osuo na ɔbo me. So ɔmaa me no onua ketewa no bɛsɛ onua ketewa ruaki na obi de bi yɛɛ no a, anka ɛbɛyɛ ne dɛ. Na mede maa mekaa sɛ gya wɔn yi asɛm na yɛbaa fie. Ɛna bɛrima no sɛ ɔbɛma me ɔbɛma me day 5 cedis. Bɛsɛ mbɔ ntɔfa na yɛkɔ yɛn anim. Ɔbɛma me day ah ɔbɛma me day ah ɔbɛma me day 5 cedis. Ɛna megye tum ɔde ba toa so 2 days amɛfɛ ɔde ba biem a 2 cedi 3 days ebi ma biem. Ɛna mede twaa so ti me so ama me to am de kɔ asɔre. Asɔre kɔ ni maa na ɔno abɛpa akyɛw ne ɛsan de tum. Bɛrima na asa abɛpa akyɛw. Ae sɛ nyɛ ɔne na ɛyɛɛ no ɔmaame adi ne kurom nso abɔ ne dua so oyi sika de ma metɔ aduane di da ɔmo kurom nsuo no enya no. Bɛrima no na ɛka kyerɛ sɛ ɔmaame de wɔn kurom nsuo so abɔ ne dua abɔ no ne dua so oyi sika de ma me metɔ aduane di a nti na ɔmmerɛ me sika no. Okay. Nti me soa meka no mpakyɛ me soa mo di me sɛ nyɛ hwee akora ewu sua ɛna abɛfaa no ɛna ɔbaa yɛn so abusua ma yɛ ne nyinaa te fɛfɛɛfɛ wɔtumi ne me nso metumi ne me nso wɔn nya to nsa didi nti ɛte fɛfɛɛfɛ saa ta na ɔma ɔmaame no kɔ akyire ansa ɔba abɛpa kyɛw no ɔmaame ne girl ne nyinaa kɔɔ yi ansa ɔne ba abɛpa kyɛw no. Na maame ne asew ne ba na ɔde girl ne ba yɛ anaasɛ. Asew no bɛyɛ saa de ne wie na esi yɛ n'akyi 3 days later ansa na girl no ba yɛ. Nti me me wo yɛ kwan pa na me nya week na me ka kɔ week ansa na girl no yɛ de ɛɛba na sɛ girl no kɔ ɛna ɔbɛpa akyɛ me so am sɛ nyɛ hwee wo ba abusua mu wonyɛ yɛ bɔne yɛn nso yɛnyɛ bɔne so wɔn yɛ wo maame baa wo maame ama a nkentɔkwa bi anim nti bɛfa wade ne wadeɛ ntena. Na mepakyɛ maame nwura mu wɔ hɔ wɔsɛ ɔmaame de wɔn kurom nsuo abɔ ne dua sɛ sɛ wɔyi sika ma wo a. Ae ne kurom nsuo no ebenya no. Na saa berɛ no wobisaa no sɛ Wɔsan bɛpa kyɛw no watena yi deɛ, ɛnyɛ deɛ ɔbɛbɔ akɔnhoma. Enti wobisaa barima no sɛ ne maame ada ne dua no deɛ. Maa me deɛ, me deɛ mammisa no, ba me soa na asɛm no si ne nan so no, wɔno na ɔde gyaatoa no bɛtoo n'anim, kɔs wɔn na wɔn na na ɛhwɛ me. Ɛna ɔka bisa no sɛ, sei no, wode ba no, woma woma wo ba no sika a, nsuo na maame de abɔ dua sɛ wo kurom nsuo sɛ wo kurom bosom na ɛnnya wo. Ɛna ɔse ɔno de ɔmaame ne no, ɔne ɔmaame ntam asɛm na ɔbɛsiesie. Na me nso am se yue ne yate. Ɛna ma yɛka asɛm no nyinaa wie mesane ne kɔtenaeɛ. Nti me ne kɔtenaeɛ tete mu ara na ɔkra me so wɔkɔ Volta. Wɔkɔ Volta no ma ɔkɔ ɔkɔ no just 26 na ɔde maa yɛn. Ɛhɔ no sɛ na me nso meyɛ family plan wei n'akyi no 3 months bia mekɔ hɔ mekɔ na mo se pan ni hɔ. Mekɔ to asa 4 days na still four four times na mo se pan nti banyim wei n'akyi. Panin n'akyi panin n'akyi satana ɔno no wɔ bɛyɛ kɔ mfie 2 nti ɔno kɔ a wɔn fɛn ka kyerɛ na ɔbaa yɛ nam ka sɛ krakye obi a wokɔ no ɔbaa tena kɔ vote ɔtumi de mi namba ato busy saa bɛpem saa bere sɛ nti sɛ ɔnim sɛ to maame so ɔmpene so maame wale bɛn na nyinsɛn na ɔno kɔ mɛmɛ akɔ yi ba no no kɔ no ɔne mi da ba no onim sɛ nyinsɛn wɔ ntumi gyerɛ no ne mɛma no kɔ yi nyinsɛn no ɔkɔ yi nyinsɛn no aa mɛma no kɔ yi nyinsɛn no gu yɛ ɛnam dɛm ne ne mmienu ntɛm tete yɛ mkɔtena me fɔ no medi me dwa na ɔno nso di no gya ma na ebetwam adeɛ kye no akɔfa ɔba adeɛ kye no akɔfa na ɛyɛ mmea kwa sɛ mekɔte a mmea ankasa nanafoɔ no baako ana wakɔfa no megya mede kɔɔ Tarkwa. Hwan hwan baako na nana yɛ nananom wo nua ah yɛ fɛn kɛ yɛka abusua ma yɛ me nua yɛ nananom aha yɛ nananom nti ɔkɔfa wo wo nua na ha ana ɔkɔfa no na mede Aane mede me gya mede kɔɔ Tarkwa. Bɛrima yi ɔte hɛ. Aane. Ada ne onim sɛ wo nua no no. Ɛnde menim. Moyɛ nanafoɔ no onim. Ɛnde menim. Na wo sɛ bɛrima no na wonim sɛ ne onim a na wo nua no nso ne onim sɛ wo kunu nie. Na abaya no ne onim. Abaya no ne onim. Yɛfrɛ no part ne onim. Na hmm. part ne nim. Ti bɛrima no fefa ma fefa ma akɔfa wo nua. Aane na mede aane na mede mede gya mede twene mede mede mekɔɔ Tarkwa. Na sɛ saa berɛ na moagyae anaa nam da so? Saa tam no na na sɛ ɔno ɔfa maa no saa ɔma wo nkyɛn ɔma wo sika nti metem baabi ɔbɛma wo sika sɛ ɔpɛ sɛ ɔbɛsan aba wo nkyɛn sɛ ɔde akwa no bɛyɛ kɛ sɛ ɔba abɛhwɛ ne ba na sɛ ɔpɛ kwan da ba wo nkyɛn nti mekɔ edumire aha edumire bi kɔ apem de akora ne maa no. Wafew ɔbɛpɛ mu adwa mu a ɔsere bɛrima no momfa ato ne so ma me wɔteɛ no wɔsere wosere me ɔho ma ɔbɛpɛ adwuma a na ɔde akwadaa no ne ba ne ba abɛyɛ kɛɛ sɛ ɔbɛhwɛ ne ba nti daa na adwo bi mede akwadaa no akwadaa no kɔ aka ne hɔ ma nkɔgye akwadaa no na mekɔda mm. madamfo bi dɛm mm-hmm. saa tam no na mene no ayi mayi saa nyi sɛ mene ne dan a saa tam ka mɛsa anyem mm. nti mo hɔ na ɔde akɔda da no ma da dɛm wɔ koraa ma na dɛm hɔnom na mekɔda madamfo ne dɛm kɔda madamfo ne dɛm hɔnom no sɛ ɔbaa hɔ ɔbaa na menni hɔnom ade kyeɛ mede mede kɔɔ takwa Sɛm dɛm wo sɔm deɛ me nsa agya ne akwan ɛte nti wo na wo mpa mɛkyerɛ akwan biem. Base wo san baa biem. Me sa ɔsan bɛ pa akyerɛ ma me san baa biem. Mhm. Ma san baa biem san no bɛtena sɛ bɛtena Kenya asɛm a wobɛtumi ahu sɛ mene bɛtena Kenya asena no ɔni sika no mhm. yɛ kɔ dwale a wɔnim dwale bom yɛyɛ bibia a wɔnie yɛ dwale bom mhm. mekɔ toilet a wɔnim meyɛ aduane a wɔtwi mako. Mekɔdwale a me ne dwale bom. Yɛbaa Kenya ase no a, na ɔnya nyɛ sika no. Mhm. Ɛno deɛ ne yɛtɔ ayi nsesa wa mfɛ no zɔzɔzɔ vi nsesa no ntwe 50 pesos no. Mhm. Yɛtɔ one cedi yɛdi the whole day mako nko a. Mhm. Saa ta na ɔni sika. Nti ɔne yɛn sɛ no ɔbɛ so ɔde kente kɔ kente line ebe na ɔnya customers. Somorɔ ɔnwae. Ɔtare mo te sɛ somorɔ ɔnwae. Ɔnwae koraa. Ɛna me nim yɛka sɛ ɔpɛ sɛ ɔde kente kɔ kente line. Nti so hu foforɔ no na mo dware bom me se keka kɔ na mo yɛ die bom keka. Ah ɛhɔ no me ne me bɛ kita Kenya ase no sɛ ɔbɛpa kyɛ no ne ne te deɛ a mhm. ɛne ɔkɔ dwale a wobɛ dwale ne bɛ dwale abom mhm. sɛ woyɛ aduane a ɔten yɛ wokɔ toilet koraa ɔba abɛgyina wo nkyɛn. Yee. Ae. Ɔdɔ n'asɔ. N'asɔ asɔ nti na biribiara ni hɔ ɔbɛtumi ate ma me na ayɛ yie. Mhm. Saa ɛna ɛbaa Kenya ase yi, wo so wokɔpɛ nam sɛ sɛ bɔnyɛfoɔ no wɔto wɔn nti obi ahu sɛ ɔde adwuma ɛma nti kɔ kente line mm. ɛna maa dua sɛ bɛrɛ yi nwene ntoma soro ahomakye fɔɔ no nso sɔle fɔɔ yɛn nyinaa ɛboro nhoma no saa mɛ boro nhoma nso de nwene kente ɛna ma ɔde kɔ nya sika sɛ kima no akɔ wale wɔ Kenya ase wakɔfa me yɔnko baa wɔ Kenya ase me nim sɛ bia meyɛ adwuma ama ne nyinaa ɛbɔ bla no akɔfa me yɔnko baa wɔ Kenya ase Ɔkɔfa me yɔnko baa wɔ Kenya ase. Ɔbɛba abɛda gye sɛ ahomakye nnɔɔ mmiɛnsa. Wobisa sɛ mewɔ me nkora no hɔ. Mewɔ me nkora m sɛ ah nti wo nkora no nti wotumi kɔhye fɛ no pɛ kɔpem ahomakye nnɔɔ mmiɛnsa. Ɔse ah mewɔ me nkora no hɔnom. Na mede maa hɔ m sɛ daabi. Afei me hɔ mkuta kɔnyem wei sɛ n'akyi bene ma ɔmɛka msa ne bɛtena Kenya ase hɔ no. Ɛna mkɔnyem ya na akwa ne yale. Nti wo ba deɛ ɛtɔ so mmienu na akora ne yareɛ no. Deɛ ɔtɔ so mmienu no ɛna mewoe na akora ne yale nti mede no kɔɔ me maame hɔ. Na maame kaa sɛ Dini kɔ mam na ma. Ɛyɛ kuma 87.9 FM mese ɛnɛ ɛbɛhuhuru na ɛbɛyere sɛ bɛnta. Ɛɛ Gabriel wɔ ha ɔ ɛyi kyɛ sɛ maame yɛ aka asɛm no na sɛ ɛyɛ ne sra wobɔ sɛ no wasɔ sidiam no wasere saa ɛsɛ wɔ so ɔbɛ yɛ gya wo ka bi gum Gabi wɔ ka bi gum wahunu wɔka gum Gabriel mebisa wasɛm bra bra w'anim kakra na kasa gu nkasa hwɛ nkyɛn ɛɛ kasa gu afidie no ma me wɔtwa bi gum wahono. Asɛm a wɔkan no deɛ ɛyɛ nua n'asɛm a wɔkan asase so a yɛtie no mhm. Ne wura wɔ hɔ. Ne wura wɔ hɔ, me ba. Sɛ woate Gabriel nka, wɔse asase wei so no. Ɛne ɔno nso ɔnka nokorɛ, mentumi ntwa ntorɔ da. Ɔkɔfaa girl no, yɛfrɛ no Afia. Afia. Afia, ɔno na de ne ba koraa kɔ sukuu. Mm. Kente nyina ɔnwe bi kyerɛ no. Mm. Sɛ Gabriel sɛ meboa wo ndi nan. Mm-hmm. Ɛna ma akɔrɔ yi yareɛ de akɔrɔ yi kɔ ame de akɔrɔ no kɔ maame hɔ na maame se ɔma yɛ bi ma maame se daabi maa sese bɛdidi n'atɛm. Nti sɛ mene ba me na nyɛ nkwa mɛwu biara no bisi nkwa no bɛyɛ nkwa no bɛwu. Nti yɛbaa me ne baa hɔ maasese madidi n'atɛm nti sɛ manyaa ne ba ama ne ba mɛware no kurom ni a me ne wo du a se yɛ ne nkora no nyinaa bɛyɛ. Wɔn na kan yɛ. Mapa na wɔma maduro no. Okay. Ɛna ɔkaa saa asɛm no. Nti nkora sɛn na ewu yɛ. Nti nkora nkora sɛ nkora mmienu wei na ɛka ho sɛ wei nso a wɔnya afe atwa mu kɔ mfie mi da akora na so te me nan so wɔnya afe ɛna bosome wɔnya afe ɛkɔ bosome akora na ɔdam nan so no ma se yɛ na wɔn nyinaa yɛ no ɔnte sɛ yɛ o birth rate no yɛ 3.5. Birth rate 3.5. Afe ne bosome akɔ na ekuta wo saa no. Ma me blɛ. Me blɛ. Afe ne bosome akɔ na. Sɛ maa sisi ma didi na atam a ɛni ma me kyi nipa nipa num. Mhm. Prophet deɛ ɔbɛ de bɛto so ɔhwɛ mu ka wɔ nsia bɛrima esi nyɛ nokorɛ da. Da no kɔ me bɔ ɔsi prophet ɔsi nyɛ nokorɛ. Ɛti fɔ akora ne ne kura no akora ne kuta me no. Afe ne bosome ɛna kuta ɛna kuta me. Ɛwɔ sɛ nkowa nanteɛ no. Nkowa nanteɛ maa me blɛ o. Me blɛ papapapa owi ɔsan ka kyerɛ me sɛ me me nyɛ blɛ fam hyɛ dɛm me me nyɛ me me ka ne sɛ me nyɛ adwuma bi anfa mmoa no ma afe ne bosom me ba na kuta me saa na akwa ne nie fɛ paa kyɛ sɛ ɛtifo wa sɛ n'ano a wobaeɛ na wa ne ti ne gu so ekura ne tiri ase akora ne ho ekura nso saa yɛ ne tiri ase sɛ ne tiri no enwi wom ti no nsuo sɛ nsuo nka aseɛ ɛna maa wɛle hwɛ ne tiri ase na na wosesa nkora no Wɔn mu bɛfiri mu a, sɛn na wɔn wedeɛ bɛyɛ? Sɛ sɛ wei awewe. Wei awewe. Wei wɔwe no wɔwewe. Mhm. Wɔwewe ayɛ ketekete sɛ mmea na mekuta mba no mu sɛ esi teɛ. Mhm. Wei ne we baako na baako na gye baka sɛ ɔbɛma mi sika deɛ ɔbɛgye ne ba akɔma vo akɔma ma mu ovuo ta no. Mhm. Wɔgye akwa no 2 2 weeks. Ansa na ɔde a ɔde akwa no ba na akwa no ayɛ nhu ɔno ɔnyɛ black ɔno nso ɔnyɛ white ne kana na asesa sɛ ash colour bi. Ɛyɛ ɛyɛ ɔbɛwu sɛbe ɔba ne bɛfiri mu ɔmo kana yɛ ash colour. Akwa no kana asesa. Nti ɔgyee no 2 weeks nsa na ɔde akora no reba na mesɔ am sɛ wei wode wei kwan san fa akora no kɔ ɔno meka sa nti wode sɛ ɔwɔ baabi a ɛde akora no bɛkɔ a meɛfa akora no nkɔ okay wɔn nti Gabriel na ade na ɔmaame Gabriel na ɔtɔ maame n'akyi sɛ ɔmaame no nyɛ me saa ɔtɔ sɛ ɔmaame ntumi nyɛ saa nti ɔtɔ maame akyi ne yɛn kɔ bɛrima no so na wo se sɛ Gabriel ɛyɛ ɔbɔne na wokɔ ano abɛpa wo kyɛw mmerɛ bi wɔde snap Ɛne kosua ɛma wo papa. Ɛyɛ apɛtɛhye nansa yi ama deɛ me deɛ megya kɔ ɔmanso yi ɛne no m'abusuafo no obiara sɛ ɔma me nware sɛ ɛdɔɔso dodo baabi a bɛkɔ bia saa de ne piem sɛ ɔmaame gɛda so nyɛ ɔmaame nti me ɔnti no sɛ me nso mekɔ sɛ me nyɛ obi wɔn sɛ baako owu na sɛ akwan yɛ sɛ ɔmo sɛ nyɛ ɔmaame nti megyae kɔe me nso ɔmo nyinaa sɛ ɔmo ma bɔ ɔmo ma ɔmo ma me bɔe ne nwale me nso sɛ me nwale no nti mekɔ baabi Afei maa mekɔ mahu sɛ me papa Gilbert tumi ama papa fi Tarkwa aba Baman. Mhm. Papa no bɛfaa fon ka kyerɛ me sɛ an sɛ me maama mɛwale me me kunu a mama me maama mɛwale me kunu a sɛ me me owu a mensena ayi ase. Second one so sɛ mede bɛrima bi aba sɛ bɛrima no bɛyɛ me ho adeɛ a ɔno nso wɔnkye. Na de gɛn wɔnyɛ ho adeɛ. Wɔnyɛ me ho adeɛ 12 years kɔkɔkɔkɔ mu obi. 12 years. Ɛna wo wɔ yi ɔbɔne na wokɔ a wo papa ase awo ati kɔ sɛ saa. Nsamla so ɔse ma ɔse ɔse nti hɔ na me papa se sa me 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 ka sɛ me nwale no me me ka sɛ me nwale me kɔ tonto kurom no ɛna me papa se ɔma no kosua mmiɛnsa apɛtɛhyɛn akye no rɔba mu so nso na n'ade 12 nkɔ kankye fa ngu toilet baabi a mewɔ bia mɛba yade no kɔ nti for girls no mtumi nso ɔde ayɛ ma ma Gabi wo sra ho Maasa me baeɛ ahwɛ deɛ mabɛgye ato me nan so. Eti wo sa ba na bɛgye deɛ mabɛgye with third one deɛ mabɛgye ato me nan so ma. Masa mɛ ya paa. Masa mɛ ya. Hwɛ akora kɔ dam na sa afe ne bosome hwɛ akora dam na so. Wodidi. Sɛ so sɛ na didie ne de asɛ kora oni. Onom no fo otumi nom no fo. No fo de ma na wɔwe ne te sɛ kan manya nya dompe ntumi fa nkyɛn n'anum biem. Wɔwe ne te sɛ dɛn. Wɔwe ne sɛ de wɔ ɛka ne sɛ kan manya nam no. Sɛ wɔnom no fo na. Wɔtumi we ne na ɔwe ne fo ama ne fo na no tu kuro tumi nfa ma ne biem bɛpem nɛ. Nti sɛ aduane bɛn na ɔdie? Koko na anam de ma no. Wɔnom no fɔ no we ano. Wɔwe, onya awe gu n'anu, wɔwe ne fɔ sɛdeɛ wɔnya nam. Atiefoɔ, yɛnhwɛ akwadaa no mpo sɛdeɛ wɔsi soɔ, wɔtaa su, wɔsu anadwo ha o. Anadwo deɛ ɔsu, anadwo 2 o'clock, anadwo 12, ɛna ɛduru n'anadwo deɛ no mfa ni agye sɛ mefa no tra me nan so. Maa me blɛ papapa me blɛ. Wɔne ɔbɛ bu sansan akwadaa ne nan so. Ɔbɛ akwadaa ɔba ɔba ne life akwadaa bi kuta no. So ababaawa te sɛ 28 years sɛ mbɛfa saa tete wei mu. Woso maame ni mu hwee ma. Na adɛn na wunyaa no? Meka wɔn mmiɛnsa. Adɛn na wunyae? Wogya no ɔbɛpa kyɛw. Wogya no ɔbɛpa kyɛw. Ɔbɛpa kyɛw a wɔn no ɔbɛpa kyɛw adɛn? Wo papa na ɛkɔ tena aseɛ. Wo wo sewa na ɛkɔ tena aseɛ. Wo nua na ɛkɔ tena aseɛ. Ɔbɛpa kyɛw. Ɔbɛpa kyɛw na ɔso ɔmo nan ante mesra mo. Ebi sa ɔne maame bɛkasa ɔne maame bɛkasa ɔbɛtɔ so bi ɛka ho mmiɛnsa. Aha dabi wɔn mma no a ɛwu wɔ no wɔn mu nim wo papa nim. Onim. Wei wowo no a wayɛ sei no. Ne ohu ne da. Papa ne ohu akwa ne da. Me nua bɛma ne firi mu. Me nua bɛma ne firi mu asa. Wekɔ sɛ ɔma me fa ne nkɔ m'abusua fie. Mfa ne nkɔ yɛ fie hɔ. M'abusuafoɔ hu akora yi da. Me da na me nua bɛma ne wu ya no. Ɛno kɔ bɛma gɛrɛ sɛ ɔmfa akora yi nkɔ fie hɔ. Hwɛ akora kuta ma afe ne bosome. Yɛhwɛ akora no. Ɔba so wadrɛse. Akora bi nhyɛ n'akyi ɔba wadrɛse. Nso ɔbɛka so nyɛ ɔmaame na ɛyɛ me. Sɛ gɛrɛ bɛ so nyɛ ɔmaame na ɛyɛ me. Amene ne tiri mi ntena biam da. Ɛtwa mi di lɔndi yɛ adwuma ntwam sika ma mi mi nya no bi bia ne na si dan mi de kyɛ no. Ɛnyɛ ɔna ɛnyɛ wo ne na da yɛ anɔpɛ wasɔre. Mi na da yɛ. Yɛ ɔnkasa nso menkasa ne ho. Ah, na- Yɛde ayakra te fie hɔ. Na wo ne ne da na so ɔsan ba wɔ nkyɛn na ɔbɛwi mu abɛn dɛn? Ɔnso me ma wim. Wadeɛ ɔsan ne ne da. Mene ne sɛm ne baabi tena. Wɔhan da ma me. Gabriel han da ma me. Nam Okay. sɛ me sika ɔde yɛ adwuma ɔfa ma adeɛ ma me. Waa hwɛ. Afe ne bosom me. Gabriel. Afe ne bosom me bɛɛ kuta me. Ɔba wɔ adrɛse. Gabriel mani abere o. Wɔn wɔ akora ne ekura no no. Asɛ de wɔn ni ha no mpakyɛw bɛ wɔn anim kakraa bi ka ho ma me. Ne bɛn ɛɛ mic no. Ɔbaa yi wɔyere. Wagye adam o. Ɔn sɛ de mesi ayɛ. Yɛ saa ma me. Ne kasa gu afidie ne ma me. Mani abere. Ɔn sɛ mani ase ataataa ne suo. Me kura me nim no baabi a ɔyɛ me ba because me nso meyɛ ɔbaatan. Nti kasa kɛse meɛnto nkasa bɛrima na ɛkasa no. Gabriel, maame yɛ aka nsɛm bebree. Ɔba a wo ne ne teɛ, wo ne no atena fie sɛn? Oh. Kasa gu afidie no ma mbɛmɛ na. Oh, eh, asɛm ba deɛ ka nkɔre kyerɛ nipa. Ɛbɛyi, ɛhɛn, woka nkɔre a, baabi a ahotɔ no wɔɛ no, na nipa korɔ no akyerɛ. Okay. Nti ɔkasa nyinaa na mafie ne din. Tam a mɛfa no no, wɔtɔ ɛɛ adeɛ a ɔde a ɔtɔ kurom yɛ paano. Ɔtɔn paano. Ɔwɔ ne sika. 17 years metɔn adeɛ. Dabi tobo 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 ansa mesra wo. Ɔkasa deɛ deɛ Bɛrima na starte kasa ma ne nkɔ anim kakra na wɔ biribi a waka me yɛntie ne deɛ. Ɔni kapre. Nea ankɔre deɛ baako pɛ nti na mɛdi kan ka sɛ asase wei so yɛtie no nipa korɔ menim sɛ wobɛtumi asɔlve problem biara ɛyɛ nyame nko ɛyɛ nyame nko ara yes nti no mɛde 10 cedi ɛma no that was uh, year 2009 na abɔ na kɔhoma 10 cedis daabi 10 cedi na ɔsɛ ɔkɔfa nneɛma na ɔtɔ nti no ɔkɔfa nneɛma no a Ɔtɔ wɔ ɔba fie a, bi a obi tumi tɔ ɛɛ moko ne nneɛma no nneɛma nneɛma. Wokɔ woma no ten cedis sɛ ɔmfa nkɔfa deɛ mente ase. Na bi a ɔkɔfa nneɛma na ɔtɔn. Okay. Nti no mɛma no a na wakɔfa ne nneɛma na ɔtɔn abere obi wɔ hɔ wɔ ɔba a mhm. na ɔtɔ aduane aba fie. Mhm. Nso mi deɛ metɔ aduane wɔ fie ɛna ɛde mhm. tim a na nisa no baeɛ. Nisa no baeɛ no nisa wɔ a wɔbɔ ne din sɛ yɛ asɛwa no ɔnkasa no ho obiara kasa no ho wɔ fie hɔ nom. Ɔno ara n'abusuafoɔ no. Ɛyɛ ne suban. Tobo. Ah, obi sɛ wonkasa deɛ wodeɛ ma kasa. Mɛdum wɔ afidie no, kasa. Ɔn, obiara obiara ni hɔ ɔnkasa ɔkasa ne ho. Mhm. Nso mɛba fie hɔ wokɔ bama ekurom hɔ nom. Mhm. Wobɛtumi abusa obiara. Mhm. Medidi obiara tam. Me maame a ɛwɔ me kura me tina me kurom makɔra abere nkora no. Medidi obiara tam da. Nti no ne obiara yɛ firi. Nso mente twi. Ɛna akyire no a sisi deɛ sɛ nyinisɛn no ɛrekɔ. Ɛna Edwini sɛ daabi, wɔn wo kasa wɔn nso deɛ sɛ wobɛ wo ba no sisi ano deɛ wɔbɛyɛ ne dɛn. Me ba yɛbɛyɛ ne dɛn sɛ wogye wo bɛyɛ akyɛ. Ɔsɛ. Wo kura wo bɛyɛ akyɛ. Wei no. Ɛɛ. Oh sɛ me ba fie bɛbi ama kura no. Dabi a fa no to fa fa no fa no fa gyene baagi ne fa no to ne nan so kakra na wɔhwɛ wɔ papa dodo. Ɛɛ Gabi ɛyi maame ya. Fa Gabi ba no ɔntra ne nan ase kakra wate na ɔba yɛ wu atiefo ɔde akora ne mma no aha ah ah korɔkorɔ no korɔkorɔ no miano miano dada agye wo biribiara bɛyɛ fine wate oh wo so no wonim ba gyegye sɛ na aba yɛ ɔma akora no kura ne saa Wɔne wɔn na ɛyɛ aka. Nti ɔsɔ akora ne mu. Nnura ohun sɛ bɛbɛ nnura na ɔtumi fa akora ne si ne nan so. Wogye di. Ɔbɛ fie maa mi gye di. Wotwa ntorɔ. Mi ntwa ntorɔ ɔne mi yɛ aka. Na ɛnu na akora yi kɔ yɛ yɛ akora yi wɔ kɔ yi. Ne sɛ wɔ wɔto wɔ wɔ wɔto wɔ no ɔda so obi akɔ obi agye na akɔ. Ɔde ne nsa bɔbɔ akora yi funu. Ayi. Ɛ Gabi yɛn kɔ ha. Ɛna me ma me maame baeɛ no. Me maame baeɛ no anyi na ayɛ ti fɛfɛɛfɛ no. Ɛna mɛka wɔn se mekɔ Bɔnwere. Kasa gu w'ani ma me ɛnhwɛ. Na ɔwo me ba panyini no. Mhm. Ɛna me so mekɔ Bɔnwere aba. Okay. Ɛna mekɔ Bɔnwere no, menam kwan so a mɛbae no, mhm. adeɛ a m'ani m'ani hu yɛ no, mhm. ɛno na mabɛka wɔ fidie so. Ka kyerɛ me. Ɛɛ na mahu sɛ ne nana agyina hɔ. Mente twi that time no. Okay. Adeɛ a mɛti wɔ ne nanam sɛ wɔbɔ dam. Ɔbɔ dam no na ayɛ adeɛ a matie no. Ɛna mɛ mɛ. Ɔno nana na ɛka sɛ wabɔ dam. Ɔbɔ dam no ɛna mɛkɔ dam na ɛna me maame te hɔ ɛna ɔɔso ɛna ɛɛ yaa soso ni dam hɔ nom. Ɔni dam hɔ nom ana ma busa maame no saa de ɔsɛ mmiɛ na mɛde haw yi nyinaa yɛ brɛ no ɛbae. Nti no na wɔn sɛ wɔn ba bɛfa akwadaa no kɔ na atɛn didie na bɛgyina hɔ mɛ ba du seconds ɛna ɔfiri aduane aba bɛ o ɛdeɛ no nguaseɛ ni. Nka bebia ni koraa na anya bote ma me mbra fie ansa. Me na meyɛ ba ma na me bɛ. Wo mma wo kwan bi a sɛ bia me bɛ kasa no. Womma akwan a wobɛkasa. Ɛna kasa a ɔno ɔkasa no. Ankɔre deɛ baako pɛ. Ɛna ɛna mɛsɔ ne nsa se adeɛ a ɔyɛ deɛ mempɛ. Nti sɛ akwaraa no ɔyɛ na ɔse ɔmo fa akwaraa no kɔe. Akwaraa wɔ sɛ ɔmo fa no kɔe. Sɛ akwaraa no ɔmo fa no kɔe no ɔmo fa no kɔ kɔyɛ dɛ. Wowo akwaraa no ɛnɛ no ɔwo no te sɛ ɛnɛ no a ɛbɛyɛ nwummerɛ no na ne nana de akpɛtɛhyi ɛba abɛgu akwaraa no anim ne ne akwaraa no mu nyinaa ɛyɛ tokuro ntumi. Wɔwo akwaraa no. Ɛdan na ɔwo akwaraa no. Ɛdan na wɔwo akwaraa no. Ne nana ɛna wɔn de akpɛtɛhyi bɛgu ne nana ne nana ne nana a ɔwo ne papa no mhm. ɛde akpɛtɛhyi ɛma akwaraa no akwaraa no tutumi sɔn no fam bɛyɛ one week brɛ ma brɛ no wɔte hɔ yɛkɔ ha yɛkɔ ha yɛkyi ɛyɛ mo ba panyin a wɔte hɔ panyin a ɛte hɔ no one week o one week ansa akwaraa wei sɔn no fam. Na that time mayi adwuma ma Billy. Mekɔde Billy ka more than thousand Ghana. We kɔ ba nyinaa that was a year 2010 to 11. Okay. Thousand nka 10 million no nye sika ketewa. Mm-hmm. Ɛna yɛ gusu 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 ɔmo ɔmo dare tie kɔ se ɛna yɛ kɔ se ne yɛ kɔ se mfe dɛbi. Deɛ deɛ if na if if man of God no come for this one there, mm-hmm. I know my child cannot survive. Mm-hmm. Mm-hmm. If man of God no, no come, come inside, ah, the, my child the child no, no go survive. No fast, no for survive. Yeah. Now there I starting pray. For that day, no, I make fasting 2 days. We are fasting now. No. 2 days. Kachi na atwitwi. Kachi na na wafotie. Ah, baabi a mentumi ka twi no deɛ ma menka abrafo no ah wopɛ sɛ wobɛkasa na mede kasa ama wo na ɔkasa Mm. Ɛna mɛfrɛ me pastor no ɛka akyerɛ na me pastor ɔka kyerɛ me sɛ mhm. eh, me bra panyini no mhm. ɔbɛba Ghana mhm. nti no ɔba bɛhwɛ mu na mede n'akyi no na mɛha me bra no saa ɔbaeɛ no na wɔn sɛ asram asram asranduro bɛɛ wɔ hɔ wɔn mfa ama akwadaa wɔ yi. Wɔde asanduro biara ma no a ntumi nsɔ, ntumi nyɛ adwuma. Ɛna afei deɛ obiara obiara yɛ one test bi akwaraa no deɛ ɛbɛ firim. Ɛna me bra no bae. Ɔbae no, ɔte hɔ ohun ne ne nufoɔ ketewa ohun kakraka sei. Ne nofo no. Ɔyɛ hunu kakraka na maka kyerɛ me bra no sisi akora no ɔba no sisi me de no kɔ hospital bi baabi a ɔwɔ sisi ano kora no deɛ ano adi. Ɛna me bra no sɛ menya abotere. Me bra no bae no a ɔtena hɔ ɔtena akwaraa no hɔ one hour. Bɔ mpaeɛ aa. Nti wo deɛ sɛ akora no ne panin wei sɛ panin wei sɛ ɛyɛ yie nti yɛ yɛ mma yɛ nim baabi a problem no. Yɛ ɛnu na mɛ ɛnu na mɛ kasa akɔɛ no ɛnu na mɛ kasa akɔɛ no nti no afi de akora no sɔ no fam ɛnu nu fam na akora no sɔ sɔ no fam nu fam no wie na afi na ɔse ɔmo se papa bi ɔbɔ nwere. Obe obe ma akwadaa no asan borɔ obetumi anɔ nufoɔ. Ɔyɛ kɔɛ no deɛ sika a matwia no deɛ mentumi kan but menim sɛ metɔ kosua bi ɛɛ nka one kit ɛde sika ka ho na mo kɔ deɛ ɛsim deɛ adeɛ kɔ sɛ wokɔ yɛ adeɛ na ɔde n'akyi deɛ bɛrima no deɛ ɔsɛ woyɛ bɛrima deɛ baabiara no deɛ ɛnyɛ sɛ wofa wo ne bɛkɔ mu no deɛ me deɛ mefa me ne nkɔ hɔ no ɛna yɛti hɔ yɛti hɔ no mu na ɛɛ akyire no ɛna me sista no bae ɛba ɛba mi nkyɛn wo sista yeah wo sista bɛn mi sista nka mi ɛdi a ɔka sɛ mi kunu mi yire no wɔtene n'aso na hɛn mu na ɔde bɛ wɔbɛba tobotobo wo sista bɛn wo sista yɛ fɛn sɛ ɔmo fɛn no gifti gifti mm-hmm. yeah ɔmo nyinaa ɔne lɔki nyinaa no ɔmo ba da ɛna ɔkɔ ɛna ɔsa ba yɛ no ɔba yɛ na eti hɔ yɛ no na wo sista wadi nfiɛ sɛn. Ok, mintumi nkyerɛ. Wɔkyɛn me. Wɔkyɛn me. Ah, o kasa deɛ mi nkasa o ma ma mi edi ɛsɛ mi o o sa kasa bi deɛ mi kasa mi kasa no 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 ɔka na ɔka na ɔka. Wei no mu wei na wɔn mu na mi deɛ mi sista mi sista no ba yɛ no yɛ nyi eti hɔ yɛ ɔba fie hɔ ɔkyea no sɛ deɛ ɔtama ɔmo tama akɔda kɔ ɔmo fie hɔ ansa na ma firi bɔn yɛ ba yɛ no deɛ ɛfɛ mi ntumi kɔfa mi ntumi kɔfa no na ɔmo ɔgye akɔda no deɛ sɛ mɛ sɔ deɛ mi mi hyɛ deɛ no sɛ mɛ de sika ne de ɛma no mahwɛ no kama. Eti akora no wɔnya asɛn asa a wɔn de no kɔ bɔ nwere no. Wɔn kɔ wɔn fie hɔ nom. Wɔn bɛ kɔ wɔn fie hɔ no akɔra kɔdi. Na akɔra no ɔkɔ nfa sɛ aburu one week ansa na wɔn de kɔ wɔn fie hɔ nom. Ɔn nti no wɔn kɔ fie hɔ no deɛ yɛ ti hɔ fɛfɛɛfɛ mɛ de sika ma wo mɛ yɛ bibi. Woyɛ sure sɛ na de sika ma no. Ah wɔsi na bɔne. Ɛnu ti na ɛnu ti na mɛka kyerɛ o se nka mɛdi ni bɔne a ɔgya mi kura mi nkɔ ho bɔne but Ɔno asɛm a ɔkae wɔ fidie so yɛ no, nka ɛne nyinaa hwɛ, bayifo nyinaa hwɛ, ɛna yɛdi ti hɔ, bayifo nyinaa tie. Nti no, mati, ah, wɔte hɔ yi no, hwan na ahwɛ no? Wɔte hɔ yi no sisi a yɛkasa sisi a, hwan na ahwɛ no? Me ba na ate hɔ nom. Nyɛ na mahwɛ no m'adeɛ. Ɛmi ahwɛ no bia mi na ma hwɛ no. Atadeɛ kura ɔhyɛ atadeɛ atadeɛ wei ɔhyɛ ba. Ne na ma bɛ ti sika atɔ pant kura de ahyɛ o. Oh, Because wɔn wo yɛ nnum yɛ yɛ adwuma. Wɔn na na atoto ne nyinaa. Nti no adeɛ baako a ɔyɛ ɔboa mi yɛ nti na mɛka kyerɛ sɛ asɛm ba ka asɛm no mhm. adeɛ a baako a ɔyɛ ɔboa mi sɛ mɛ enyini ntoma na ɔboro ahoma nti no sofra sɛ ɔboro ahoma no deɛ te sɛ mɛde ne kyɛ fa ama no te sɛ da mɛtɔ n'adeɛ mɛ mɛ nyɛ atadeɛ koraa mɛtɔ atadeɛ ahyɛ ho mhm. kente koraa mo tɔn over 1000+ koraa no mɛ ne sika koraa mɛtɔn ama no ne sɛ wɔ ɔbɔ ne din koraa no mɛtɔ to bi ama no ɔtɔ ntoma koraa no mɛtɔ ntoma ama no ne sɛ ɔkɔ yi bi mhm. aha mi tɔ ntoma ma no ami sɔ no ayi kɔ yi bi namba wɔ ha sei mo mi se mi ti wɔ se mi tɔ ntoma ma no dra yɛfiri fidie wei nso a yɛfiri fidie wei nso a yɛkɔkɔ bɔ bi ɔsɛ ɔte aseɛ ɔyi ntoma na ma ɔyɛ na ma twɛn no ka ɔte aseɛ nti no yɛti hɔ a na yɛdi ɛhɔ no baabi a yɛtie no mhm. na mekɔtena aberɛwɔ fie aberɛwɔ bi fie no mm. ɔmo nka saa gɛ na ɔfrɛ no paati no na mekɔtena maame no fie no maame no fie a mekɔtena ne nana na ɔmo ne nana ba na ɔmo frɛ no nka paati ɛnyɛ nso ɔnyɛ paati nko a mhm. nipa bebree ti fie hɔ mhm. August te fie hɔ ɛna bama nso te fie hɔ but ɔsi adeɛ baako pɛ na ɔbɛhu sɛ ɔhu sɛ saa girl no ɔ ɔ ɔbɛni bi ka o deɛ ma no nkasa ne tu asɛm no nso no nkasa. Gifty wopɛ sɛ ɔpia abɔnten na meyɛ m'adwuma yɛnkɔ. Ɔsɛ ɔhu sɛ ɔhu sɛ girl no. Ɛbɛni mi susu a na ɔbu fo. Sɛ ɔbɛhu sɛ gɛɛ ne yɛ dɛn a. Ɛbɛni mi susu na ɔbu fo. Nso gɛɛ no baabi a manyini ntu tu ntoma kɔɛ no ɛyɛ wɔn mo asase no so. Woyɛ sure sɛ gɛɛ no ne nyɛ obi bia no no. Ah nti na mɛka kyerɛ sɛ gɛɛ no wɔ hɔ nnɛ nti na ɔpɛ mɛbɛfa gɛɛ no ade aba. Nyɛ neɛ na ɔda wo mpa so yɛ dɛn. Gɛɛ ɔda mi mpa so yɛ dɛ gɛɛ no kɔn ɔda mi mpa so ebia sɛ wɔn ba hɔ bɛ hwɛ wɔn ba bɛ hwɛ tv na fine na wɔn hwɛ wotu nyɛ mi nkwa na mɛda dɛm. Eh, nka ɔme ne me brothers nka mekɔfa obi mmienu bae fofo wɔn frɛ baako fofo ne azik mhm. ɛna nka me brother ba wɔn frɛ no gloria wokɔfa wokɔfa wɔn firi hin na ba mekɔfa wɔn firi vrota wɔn ba bɛtena me nkyɛn firi akɔrɔ maame nwura mu sɛ meyi amu akɔ maame nwura mu Mepakyɛ wɔn a wo kɔ fa wo brada ba ne wɔn ba mo wo dan na na wɔne wo yere te mu no mm. ɛm ɛdan ne dɔɔso wɔn bɛnya baabi ada na baabi a wɔne wo yere da no ana wo brada ne ho ahoa wɔn nyinaa. Ɛno na mɛkeka akɔɛ no wɔn da mi nkyɛn ɛno wɔn da mi nkyɛn. Wɔn na ɛna wɔn nkyɛn. Nga nga wɔ yere ɛhɛn ɔda mi nkyɛn wɔn han sɛ ɔkɔ han dan wɔ baabi a ɛno na ɔda nkyɛn ɛbi ɛmiɛ na mɛkɔ da ne nkyɛn. Ɔbaa ya. Gye no ɛ, gye akora no na bɛrima yi wo wo eti kasa ne ɛkɔm na de na mmɛn aduane ni wai. Ɛtiefo asɛm wɔ yɛ awerɛho o yɛhwɛ baabi akora ne pampers. Nti no na hmm ɛna girl no girl no girl no papa no girl no maame no ɛna ne nana ɔmo nyinaa no yɛn nyinaa yɛ ti faako. Nti ɔsɛ nyɛ saa girl nko ara na ayɛ obi a ɛte hɔ no nso ɔyɛ obusuani. Mhm. Nti no nka me nim nyansa koraa mhm. mentumi nkɔfa ɔba ɔbamaye mhm. na metina na mɛwɔle no metina no na maka ɔfa no te sɛ afa ɔba ɔbamaye di nsɛ bamaye deɛ ɛno nko ara no nko ara no deɛ mentumi nyɛ saa deɛ mabɛyie koraa no ɛnyɛ bamaye. Ɛnyɛ bamaye. Ɛnyɛ bamaye. Na kyerɛ sɛ wo deɛ woamfa ba da. Memfa ba wɔ bamaye. Okay. Ɔwɔ hɔ nom. Yɛmmra nneɛma ti nsi baabi a mo startee yɛ a Mo wu a na nkwadaa no ɛnu wɔn owu wɔn wu ɛnu hɛ ɛnu na mɛ keka ɛnu na mɛ ka kyerɛ no brɛ no ah okay okay o deɛ mi o deɛ o deɛ o deɛ mi mi ntwea so wɔ hɔ mhm. me maame side no mhm. na ɔkɔ wo ba sisi ɛba nka ɔdi ɛɛ nka panyin n'akyi no mm. ɔkɔ ɔkɔ wei no ɛna ɔwo ɔwo no wɔ na bamayɛ hɔ nom mhm. na ɔkɔ ti ɔti no hɔ bɛyɛ bɛyɛ bɛ biara mi kɔ hɔ mi kɔ hɔ dakoro mi kɔ hɔ na mo ho se ɛɛ ɔba bɛ nka akɔra no ne ti ha no. Apae aba fam, ɛna na ha soso apae, ɛyɛ mmemmemmere, ɛna ɔde kyɛn sɛ akwadaa no da na adeɛ kyeɛ na ayɛ saa no. Na sɛ adeɛ kyeɛ ayɛ saa na sɛ ɛna ɔsɛ okay, yɛnkɔ wokɔ asɔre a na ɔsɛ wokɔ asɔre a wɔbɛpɛ aduro. Ɔkɔ asɔre wie no na ɔde akwadaa no kɔ obi hɔ. Nka ɔkɔ onipa korɔ no hɔ no na nipa korɔ no ka kyerɛ no sɛ ɛɛ me me maame ɛna ayɛ saa. Mhm. Saa na nipa korɔ no kae. Fine, mhm. ɔbaeɛ ɔka akyerɛ me. Okay. Na ɔsɛ okay, ɛyɛ me maame a mabɛtu ho anammo. Mhm. Ɔsɛ yo. Ɛna mahyɛ kɔbɔ me Pentecostfoɔ no mpanyinifoɔ no amanneɛ. Nti na wɔn sɛ mi nkɔ hɔ kɔpa me maame no akyɛw. Ɛna mekɔe. Mekɔe deɛ, fine. Ɛna mede me kotodwe gu fam ma me maame. Bɛgyina hɔ bɛyɛ one hour, one hour. Pa me maame kyɛw. Ɛdeɛn nti na wokɔ paa wo maame kyɛw? Ɔse asɛm a ɔwɔ ka kyerɛ me no mhm. ɛno nti na mɛkɔ ka kyerɛ eh, ne masɔre panyini no mhm. ɔmo sɛ menkɔ pa no kyɛw ɛyɛ ampa o ɛnyɛ ampa o mhm. nkɔ sɛ mekɔ mekɔ pa no kyɛw na mede me nan so mapa no kyɛw ɔse o nka ɔnyɛ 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 me hwee but ɔba a ɔdedi n'atɛm no ɔno ɔmo a ɔdedi no na ɛyɛ ne ya bɛ so ɔnyɛ hwee. Okay, nti wo maame ka kyerɛ wo sɛ wo yere maame yɛ adidi n'atɛm. Adidi n'atɛm. Na ɔsɛ wan na ka kyerɛ no? Ɔ ɛ ɔno kwan ɔnka nkyerɛ mi. Wanka. Boy boy bi wɔ hɔ mo frɛ no Kofi. Ɛno na aka kyerɛ mi sɛ mhm. akɔsiga ɛna akɔbɔ me maame no sɛ amaneɛ sɛ mhm. aborɔ no sɛ abɔdam no sɛ yi grace. Nti tɛ ma wowo ba no a wote wabɔ dam wabɔ dam no na kyerɛ sɛ wɔn mo ne wowo maame. Nti wo maame tee. Me maame deɛ ɔnte obi na akyerɛkyerɛ mu akyerɛ no. Ɛna kɔ kyerɛ wo maame kɔnkɔnsani a wɔbɔ man. Ɛna kɔ ka kyerɛ wo maame sɛ wɔn didi n'atɛm. Wɔn didi n'atɛm. Ɛnti wo ɔbaa yi o. Ɔbaa yi o deɛ ɔbaa yi ɔsɛ ɔba. Nsi nyabotre. Nti no beebi a ɛkwan wɔ ebefa bia a bɛyɛ yie no na yɛafa. Nti wo maame gye to mu sɛ oyere yɛ didi n'atɛm. Me maame kwan deɛ ɔnka nkyerɛ mi ɔsɛ ɔnsɛ ɔnyɛ hwee but. Wo maame gye to mu sɛ wo yere yɛ didi n'atɛm. Ɔka kyerɛ me. Okay. Mabu mabu sɛ ɔsɛ ɔdidi n'atɛm. But ɛnyɛ ɔno na ɛsɛe nkoraa no. Ɔ mi deɛ saa de no deɛ mi mi busa no. Mi busa no. Yeah. Na ɛne ɔkɔ paa na kyɛ ɔyɛ dɛ. Oh ɔsɛ ɔdidi na saa na ɔno akɔkɔ te wɔ hɔ nom ɛna ɔba bɛka akyerɛ mi ɛna mɔkɔ pa no kyo ɔyɛ tia ɔnyɛ nso a nyame na anim yɛ deɛ yɛ nipa danse ne deɛ anim yi nti no na akyire no na ɔse sɔfo bi wɔ uh, nka asotwe asotwe ya ɔkɔ sɔfo no hɔ mhm. ɛna sɔfo no sɛ ɔbɛyɛ no duro ɔsɛ ɔbɛgye 5 million mhm. ɔbɛyɛ no duro na ɔroro ne yam nyinaa no mhm. mɛkan sika no de ma no okay 5 million ne de ma mɛkan de ma no ɔkɔ kurom kɔtɔ totɔ nneɛma no ɔkɔ tena sɔfo no hɔ the whole day mhm. akyi ɔkyi adeɛ bi ɛyɛ black na ɔbɛnu nkokɔ na ɔde agum ɔyɛ saa na asa. Ok me ba, ɛwɔn deɛ ma mimisa no, wokɔ ɔsɔfo no hɔ no, ɔma wo 5 million, ɛyi wobɛka kyerɛ wo kunu yi, ɔma wo 5 million sɛdeɛ sɔfo no kaeɛ no. Otwa ntorɔ papa Gabriel. Ma ɛnyɛ me mɛkyerɛ mu ma Gabriel ma Gabriel ka so ɔkan 5 million de maa me Nyankopɔn bɛtua ne ka. Ma m'ani abere o, memfa ne nni agorɔ kwa ɔboa. Wama me wama me Gabriel so ɔma nsika ɔboa ma N'akora baako maame wuyɛ maame wuyɛ de n'akora ba baako kɔ ayie yɛde baeɛ ne 3 days saa boy no na ɔyɛ ne bitiri na ɛwɔ afia no ho de ma no ɛna boy no wuyɛ boy no wu tɔ me me nan so me nan so boy no wu tɔ me nan so wɔ kaa mu nti yɛkɔ na na ɔka ɔka ka gye me sister sɛ mr mpɛ baabi mi yɛmfa mfa na boy no a wawuo mr penny wɔ gyina fam ha mr penny pɛ baabi mi yɛn boy no a wawuo no ɔmo se na akɔgye sikaduro me me kun na akɔgye sikaduro mhm. nti no anhwɛ abusuafoɔ no bɛko atia no mhm. na me sister sɛ ah ne yɛ sɔfo bi wɔ hɔ a wɔwɔ asotwe mhm. ah ne hɔ na mekɔ mpaebɔ nti me mo mo ɛsena mfa mo nkɔ hɔ ɛna maa yɛ kɔɔ na sɔfo no ɔka sɛ ampa bɔn na abusuafoɔ nkɔ mo kɔ mo kɔko atia wo nti mɛhyɛ samena ama ɔde adwale nti san sɔfo no ankasa ne samena wɔtɔ na ɔtɔ nti akyi na ɔka sɛ Gabriel samina wei deɛ sa nti fa sika bla na anaasɛ ɔkɔto ɔkyerɛ ne ma na ɔno ankasa ɛkɔto tɔɔyɛ ɔn sɛ saa ta hɔ no ɔnte twi ne kɛse nti ɔbɔ ade ne din a ɔde bi pa ne maa Gabriel na me ankasa ma sɛ adeɛ sei ɛna ɔpa atɔ nti nneɛma ɔtɔ de menim nneɛma dodoɔ ɔtɔ kɛse ɔka 5 million dugu me nsɛm a ka nokorɛ paa ka nokorɛ ka nokorɛ ma ɔboa mesɛ me sista pɛ ni wɔ ha Gabriel ka nokorɛ ɔbɔ adeɛ baako din kyerɛ me ɔsɛ nankati Nankati. Ɔsi nankati ɔsi ɔkɔtɔn no. Wɔkyerɛ de ma Gabriel. Meba ɛno no wɔkyerɛ de ma no meba o meba tobo wɔkyerɛ de ma Gabriel sɛ yɛnfa nyɛ wɔ bɛyi anase. Ɛnyɛ me bɛn ma wɔkyerɛ de ma Gabriel sɛ bɔyɛ na wɔwu n'abusuafoɔ ɛpɛ sɛ bɔyɛ ne sasa asama no ɛsa no na gye sɛ ɔka sɛ ɔno na ɔde bɔe no akɔgye sikaduro nti wɔtwerɛ nneɛma aha nneɛma a ɔbɛtwerɛ a ɔde bɛyɛ samina ahyɛ ama Gabriel dwaleɛ sɛ Gabriel ka sɛ wɔnka nokorɛ ma m'ani abere no so papapapapa na nkɛti ka ho ɔne ɔno ɔno race no so onim hɔ race no so onim hɔ nti wɔn ka nokorɛ ka nokorɛ Gabriel ka nokorɛ yɛ na obetumi aboa o ɔte aseɛ asɛm a ɔka no ɔka asɛm a ntina mepɛ sɛ menkasa onipa da asɛ ne ntua ntorɔ saa eti wo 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 ma no 5 million Gabriel wo kɛ sika no gu me nsam hɛ nso kɛ sika ɛnyɛ hɔ ne yɛ ka sika no asɛm ne yɛ ka menkasa wa na ahwɛ tv no so akyiri ano ɔba no frɛ sɔfo no wokɔdu sɔfo no hɔ wie no woka kyɛ me sɛ wodu hɔ wonya 3 million ɛbɛsi wokɔdu hɔ wie no afei na wobɛhu sɔfo no sɛ 5 million menkasa ɔma yɛ adwuma ama move wei yɛ akora wei pɛn so ɛwɔ bɔnwere ɛna mɔkɔ me master hɔ menka ankware a wɔmu kyerɛ no sɛ mɛpɛ sika. Ɔde sika ma me na ma sɛndi sika sɔ so ama wo. Ɛde ma no sɛ ɔmfa nhwɛ akora. No mfa na fa ma sɔfo no se council. Council fee na da ne meka ho asɛm. Ɛno deɛ wɔtua. Ɛno deɛ wɔtua. 5 million no. 5 million na boy na asɛm na ɔka sɛ ɔse ɔtwerɛ sɛ nkɔtɔ na nkatima fa nhoro me yɛ me da ɔboa. Ɔse ɔse ɛtam. Ɛsoro saa 500 na wode maa no no ɛne deɛ woka ho asɛm yi anaa. Dabi ɛnu deɛ ɛnu ɛnu ti nti no ɔte hɔ yi no mi deɛ mɛte hɔ no minka asɛm bi a ɔbɛdi m'akyi. Asɛm a noa bɛkae no, ɛno na me deɛ na made n'akyi. Nti na kyerɛ sɛ wopɛ akyɛ sɛ nkoraa no woabɔ wɔn ho ka, wonyaa no mmɔɔ no so. Akɔya wei koraa kuta no sisi a yɛ kasa no, ɔkɔ do sɔfo, wɔn frɛ sɔfo no koraa, wɔn frɛ sɔfo no ɛɛ. Ɛmɔ ne din, ɛmɔ ne din. Mi bɔ ne din ɔm, ɔkɔ do sɔfo no hɔ, busan sɛ sɛ na wɔde ma no, ɔkɔ ɔhɔ na ɔkɔ kɔ ɔbusan bɛ 30 million. Ɔbɔ kaa 30 million hɔ ama. Ah! Wɔkɔ sɔfo hɔ no, ɔgye 5 million. Adɔse 28 million ɛsɛ bi 30 million. Obi kasa ma no kasa ɔbɔ ɔ afi na ɔho sɔfo ma 5 million. Akɔnkyerɛ a ɔkyerɛ no 3 million. Bɛtwɛ ka nyɛ 8 million. Afi a ɔkɔ hɔ three times. Three times a ɔkɔ hɔ no, ɔkɔ bɛyɛ 7 million. 7 million times three ɛnyɛ 21. 21. 20 ɛnyɛ 29. 29 kora aka sika nyinaa ɔde kɔ wo ba nyinaa no. One cedi. Wo wo kɔ hɔ mɛ mɛtumi ti 1 cedi di ma wo. But mi ti 1 cedi wɔ mi bɔtɔn di ma o. Na o de a o si okay. Ɛno kora no mi bɔ o, ɛnyɛ nwanwa. Nti no sɛ wɔde sika no Gabi mi ba sɛ wɔde sika no kora ma wo a sɛ wɔani ɛyɛ wo ba, ɛna sɛ yadeɛ bi nso ba na biribi bɛto wo a, ɛne baabi abɛwurawura yɛ bebree, nkurɔfoɔ kora ha ɛne ɛkɔ ha, ɛna wokɔ nyinaa ɛyɛ sika na ade kɔ. Ɛyɛ sika na ade kɔ. Ɛna wopɛ wo ba no nso ɛnkwa. Nti sɛ wɔde sika no ma wo a. Wɔpa te sɛ sika no ɔda mama ma akɔ akɔdi. Ɔpa te sɛ ɔpa akyerɛ. Ɔkɔdi sika no. Wakɔdi a na wobɛtumi aka 30 million da gu me nsam. Mi se o kɔ yen na ma di sika ma mi sɔfo akɔla no ɔfiri hospital no ba yi. Ebi aso aka no korɛ o kasa. Mi ɔba yi no akɔla no firi hospital no ba yi no si yɛ na na afi deɛ ɔsi mɛ mi kɔ mi kɔ jisu kɔ di gya bɛ 300 cedi 53 million ba yi no, ɛna mo kɔ juma no mɛ du mo wɔ juma ma na ɔfrɛ mi sɛ mi mbra fie sisi yɛ mɛ ba yi a akɔla no na ho mi ɛti kɔ. Ɛno no yɛ deɛ hia. Wei yɛ na ɔde akɔpie wɔ nka Bomfa nti no kɔpie wɔ Bomfa wɔ nka nkɔmfoɔ bi hɔ, ɛna ɔyɛ aduro, ɔyɛ kɔmfoɔ kɔtena ase sɛ aduabɔ bi wɔ hɔ bɛ afi na ɔbɛde ne duro bɛka akɔla no ɔbɛte ase no deɛ, ɛno deɛ adeɛ bɛkyi so ɛsɛ akɔla no ne ho nyɛ ate akɔ na sɛ okay maame, okay, yɛnkɔ fie. Yɛdu fie no, menim deɛ abɛyɛ me ho sɛ ah baabiara sɛ ebia na sɛ ka mmienu pee koraa na manya koraa na ɛyɛ ma mebɛtumi ahwɛ wɔn mo fine nso a wei akɔla yɛ bɛfiri mu paa no deɛ ɛbɛyɛ mi yalodo. Ɛna mɛte phone na mefrɛ me pastor no, mɛfrɛ me pastor wɔ kɔnɔbo na pastor no sɛ adeɛ na mɛkyerɛkyerɛ asɛm no kyerɛ no na ɔtu a ne kaa no ba, ɔmo gyina akɔla ho bɛ 2 hours. Ɔmo bɔ mpa yɛ ma no. Ne 2 hours no afi na akɔla no na ɔbɔ wɔ abɔ wɔ no na ɔmo de yɛ kɔ Living Water. Ɔno ɔkɔ tena hɔ bi 5 or 6 days, me bɔ kaa getting to 8 million na akɔla no ɔno nufo beebi a kama ansa na yɛba fie. Ɛna pastor no ka kyerɛ sɛ beebi ani a yɛmfrɛ no akɔla no de ahobɛtɔn no mɛka akyerɛ o ɛwɔ hɔ a ɔti sɛ mekɔ dwuma no a mekɔ dwuma a wosan akɔgye duro foforɔ berɛ m ne akɔla papa no mewɔ hɔ nka nkyerɛ me. Ɛno ane sɛ mɛba na ɔde duro bi asososɔ akɔla no ana ɔde bi ataretare asɛ amabusa wɔn sɛ wokɔ kɔgye duro ase a asɛm a pastor no ka deɛ ɔsɛ deɛ wontie wosan akɔ kɔmfo no hɔ kɔgye duro ama akɔla no. Ɔse ɔkɔgye sika wɔ boy bi wɔ hɔ, ɔmo frɛ no Kɔdwo, nti no mini sika nti na sɛ na Kɔdwo ɔkɔgye sika no ɔno hɔ no deɛ wobusa mi ankasa ansa na. Kanokore fa Kɔdwo di mmamu da. Eti mɛba bɔma mi wura mu ha sɛ woka sɛ ɔbaa yi sɛ woka kyerɛ ne sɛ ne maame wowo maame sɛ woanyae no na sɛ woma ne sika a, ɛdeɛ na ɛsiɛ. Saa tama ntɔkwa ɔse ɔmaame se sɛ wɔgye sika na mɛtuma to adwane ni a, ɔno ne kurom ɔde ɔno ne kurom nsuo sɛ ne kurom bosom abɔ ne dua. Mepakyɛw, wo maame ayɛ saa? Saa tama ɛwɔ me ba panin no o, ɛna ɔkya ntorɔ, ɔkya ntorɔ, ɔkya ntorɔ Gabriel. Minka kyerɛ no maame, minka kyerɛ no. Maame sɛ wɔ adansefoɔ pa ɔka woyɛ kontompani paa, ɛkɛ ne ntena ɔmdɛ mi sika, ne ntena ɔmdɛ mi sika, ɛdeɛ nsa wɔn na ɔmdɛ mi sika. Nipa korɔ ɔbɛba ho. Ɛdeɛ nsa wɔn na ɔmdɛ mi sika. Nipa korɔ sɛ ba ho sɛ ma ba ba fa ne sɔ sɛ ne maame na aka deɛ, ne maame na aka deɛ. Wafa ɔbaafo nti na ɔna fa na beebi a mɛka yɛ bia no, beebi a mɛka yɛ. Wo na woka yɛ sɛ wo maame se. Ɔmo ka sɛ maame kasa o. Na ɔdansefo hɔ no na ɔde dwaatoa no baa, ɔde dwaatoa no baayɛ no ɔde bɛsi me soa na meka na asɛm no so no. Ɔka sɛ me kya ntorɔ paa ɔde bɛsi me soa no so, ɛna ɔbisa n sɛ gay ɛne wo nyinaa te fɛfɛɛfɛ, ɔde nso ɔmo aba se ne maame de ne kurom nsuo abɔ ne dua. Ɔsɛ ne maame de ne kurom nso abɔ no dua sɛ sɛ oyi sika de ma ntoma pɛ dwani ni da. Ka nokorɛ. Ka nokorɛ. Ah, di nsa nka ɔmam sika. Nti na mɛ se nka saa asɛm no nkyerɛ no. Asɛm nyinaa ɔka ɔka ɔha no. Nti na mɛ ɔ ɔ ɔbusa asɛm first one na mɛ di yi ma no ne sɛ asase wei so yɛ tie no ne wura no wɔ hɔ. Nti na nyame bɔ yɛ ni ɛwɔ nyame bɔ wo ni wɔ akyi. Nti no nti no saa nti no okɔ a. Baabi a ɔtu biara no ɔda ɔne me tua ho. Ɛnneɛ sɛ woanka saa Ɛnneɛ nso nkyerɛ ka deɛ nokorɛ. nti na woma Deɛ me nti na woma me sika? Ah! Wode Mama gift sika. ban na ɔsi wo nan so na woma me Mami sika. ɔti ha ɔti ha sisi Na ɔma me two sika 3 days. Ah, Mese mete Awurade sama no Nyankopɔn. da. Deɛ ɔka no so Oh. woma Two cedi 3 days. Ɛda Mete bɛ- aseɛ na yɛde firi police station hɔ baayɛ. Ma ɔti ɔti Me hɔ ba ɔtumi nyɛ adi wei ne two yɛka o, me ba panin ne so. Two cedi tia na Me ba two panin ne cedi so. ɔbɛtumi adi Ma two cedi. me ba panin ne so. No, Mese me ɛnu ba na mɛte, panin ne so. bisa Gabriel ɔbɛtumi ka adi two nokorɛ. Okay, ɛberɛ na ɔde saa sika no two Ah. cedis ba 3 days no wɔn na na ɛwɔ hɔ a wobɛtumi akyɛ sɛ Na metumi soa mo fie hɔ. Gabriel ka nokorɛ ma. Gabriel ka nokorɛ o. Na me mesoa mo ne ba ma mo obi amaneɛ. Ma mo obi amaneɛ nti obi obi Kɔmitifoɔ aso ti fa me. kurom hɔ nom wobɛtumi akɔbɔ kɔmitifoɔ no Mekɔbɔ amaneɛ kɔmitifoɔ sɛ baabi amaneɛ. no mema wo sei ɔte aseɛ ɛno na ama adanse deɛ ɛtina baabi wo ma wo yere yi sika ah ɔti hɔ asisia no maame ɛti hɔ asisia a yɛkasa yi no ɔhu ma mati bɔ yere o every week biara no meba fie ebi a meba fie two times ma oyɛ biribiara to hɔ bidie matɔ biribiara to hɔ afei na mebɛfrɛ fie kɔ no na mede 100 cedi ama wo. Ha, Meba one no- million yeah ɛno meba na ɛdi sɛn? Ɛno ɛyɛ one week. Meba no na mede 50 cedi ama ɔkɔ school baabi a fa 10 cedi nso ɔba wei ti hɔ wontɔ bidie wontɔ hwee. Mahyɛ mfeɛ 3. Biara ɔhɔ ɛ Mahyɛ nipa korɔ mfeɛ 3. Ka nipa nokorɛ. korɔ a mɛtɔ deɛ ɔno hɔ no ɔmo frɛ no yaba bi ɔte bɔnyi nka bama yi ɛhɔ na ɔmo tɔ mi nneɛma nyinaa nti no n'ano yaa sisi N'ano da bɛn? N'ano yaa yɛ ti hɔ a asɛm wei bɛ abɛdu ha no ɛnyɛ asɛm bia o wɔ ne brother no wie no ɔbaeɛ no na ɔsɛ nipa korɔ ɔfrɛ no sisi ase paati mɛfa no ɔsɛ mɛkɔfa ne ne ma ne ne ɛ, nka ne maame mɛsa di ne maame aka Ɛnam de ho ba ha. Wayɛ dɛn? Ɔsɛ mɛsa di Lucy, ɔmo frɛ no Lucy. Ɔsɛ Lucy yɛ ɛyɛ mimpra ɛwɔ pamae hɔnom ɛnu na ɛyɛ bufo nyinaa o ɔte hɔ ɔno ɔno aduane kan ate ɔbɛ ɔbɛsa nsuo keke ma mi mi njɔle ɔdɔ ɔbɛ nua aduane sɛ ɔmo ɛbɛ o mi deɛ ne yɛ sɛ ɔnfa ma mi. Ɔno aduane ma ɔni? Mesi ɔno mesi ɔno saa asɛm wei ba no ɔno aduane sɛ meba no ɔde aduane bɛsi hɔ no meba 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 na asɛfo mi biribiara nso mi deɛ mi nkasa. Ɛdi bɛn na sɛn ni na wɔn sɛɛfo Oh. saa no ba woyi sika to wɔn so ɔma wɔn sɛɛfo? Oh, beebi a mɛma ne sika wɔte hɔ yɛ ɔnam mi nkyɛn a wɔte yɛ. Yɛnhwɛ deɛ yɛnhwɛ ɔba a woawo kasa wohwɛ ne sei ɛyɛ adan na wɔwo first born no mo first born no wɔ wɔ ofiri hɔ nansa ɛkɔɔ n'abusuafoɔ hɔ. Ɛnu na mɛkyɛkyɛ sɛ mi deɛ mi ni fie ɛnyɛ nansa more than week. Awɔ no wɔse wɔkɔ abɔnten wɔbae na wɔadwumayɛfoɔ mmarima gu Na me hɔ. wɔ adwaeɛ edwale. Ɛnu na mɛka kyerɛ ɛnu na mɛka Hyɛ sɛ. adwaeɛ na Wɔwɔ mpie no. bae. Gabriel ka nokorɛ. Maami ɔhun mi si baako wei no Ɛhɛ. Ɔbaa no mama ne sika kama o ɛna mɛ enyimire bɛyɛ 6 o'clock going Kasa kuma. 7 o'clock going no ɛna mi sɛ ɔmɛ di ntoma akɔ ɛ ɛ ɔmo frɛ no kashima. Me sika. Mɛ mekɔ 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 hɔ aba na ɔka kyerɛ mi sɛ akwaraa no ne latoji asa na mi sɛ okay maami nkɔmbra ɔbaa wei ɔpɛ ɔsɛ mi nkɔ mɛpa no kyi wɔ hɔ saa ɛna mekɔɛ no mekɔɛ no mɛ nua no sɛ mɛhwi m'akyi se na ɔhwie m'ani so na m'akyi nyinaa. Wɔba wɔahwi wɔhwe Mi w'ani se so wɔ ɛfra w'akyi. Ataade a mɛhyɛ no mekɔ hɔ no menim a baabi a na ɔmo firi ba ɔmo titi m'ataadeɛ Wɔn nyinaa. mo na tete yɛ? Nua no ɔmo titi m'ataadeɛ Na nyinaa. ɔse deɛ nti na wɔbɔ w'ani so tete? Na ɔse ɔse nka ɔse mi ma ne sika ɔkɔtɔ ɔ ɔ nka akɔra no wɔ enyume no. Ne latogen. Ne la enyume no ɛna sɛ omi kɔ hɔ ba no ɔyɛ ana ɔkɔpie wɔ police station nti na ɔsɛ ne maame bɔ no dua na ɔnya no a asɛm adeɛ a wɔwɔ yie no adeɛ a wɔwɔ yie no ɛno nti a obi bɛbɔ odua ɔbɛnya mi deɛ ɔte wɔn hɔ. Wɔn na bɛbɔ ndua ebɛnya no? Ɛno na mɛka kyɛn sɛ Wɔn na bɛ me me Ɔse asɛm na mi bisa no ɛwɔ no wɔn anyima no de dɔgye wɔbɛyi si wɔwo ebɔsomi okɔ ɛɛ na mi sɛ mi bu nu. Wɔ wɔn mo ne da. Mi bu ma bu nu a ɔkɔgye America fam maame. Ɔkɔgye Me nkɔgye fam wɔ sika mi wɔ mi wɔ sika mi kɔgye Mi fam. sɛ mi mi nfa mi Mi wɔ nsa sika mi ɔdi kɔgye ɔdi ɛda fam. mi nfa mi nsa Mi kanu wɔ da sika o. mi kɔ hospital. Mi nfa mi Kɔgye nsa fam. kanu. Mi Wɔsɛ mi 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 nkɔgye mi nkɔgye medical form. Mi wɔ Nti sika. ɔbu mi ka Gabriel ka nokorɛ paa. Ka nokorɛ. Ɔde asɛm. Mɛdum mo mic no mɛdum ɛ ɛ ɛyɛ Akoma 87.9 fm Akoma mu nsɛm dwumadie no ɛno ana wotie. Sister Wo sɛ wowɔ problem bi anaasɛ wo nso wowɔ haw bi a, bɔ mmɔden a na ɛfa bra Koma Mu Nsɛm dwumadie so na bɛrima yi yɛne no di nkɔmmɔ, di nkɔmmɔ, di nkɔmmɔ na emu ayere. Nanso so ɛnnɛ Gabriel na ɛwɔ ha sei no nti asɛm bi nni hɔ a ayere tan a woba a yɛntumi nhwɛ ne yɛnka mfa ma wo. Enti fa w'asɛm no bra. Yɛwɔ Asqua, Kumasi Sports Stadium. Woduru hɔ a wo so wopɛ Asqua na kyerɛ sɛ yɛakyerɛ wo. Yɛne Kumasi Mall na ɛdi nhwɛanimu. Na woba na afom kwan a na woafrɛ 050 3933 582. 020 momfa nkyɛ me ɛyɛ 020 39 33 582 sɛ woba um, Akoma FM Asqua yɛne mall no ɛna di nhwɛ no mu wofom kwane a na wafrɛ 020 39 33 582 wofrɛ a yɛbɛkyerɛ wo kwan no yɛtwa yɛn ho aba yɛba a yɛnwie yɛto asɛm no so Ɛde akɔ akɔsi aseɛ. Yɛreba sese a. Me dɔ, na adɛn na wote hɔ a woayɛ stiff saa no? Ee, ɔno kwa no no, gyama wabrɛ. Akos, sɛnea me nsa ne me nan mu twetwe me no, emu ayɛ titiritii. Mintumi mpo nsɔre. Wo ho nnɛ nwanwa. Ɛno a mefiri dwom baeɛ na meka kyerɛɛ wo sɛ matɔ 3P Garlic Mixture aba. Enti nom bi ansa na woakɔda. Mehuu yi ara ne sɛ woada. Sɛ woannom. 3P Garlic Mixture. Ɛma mogya a ɛredi wo mu afusane no kyɛ yie. Natural garlic papa bi na yɛde ayɛ. Aha! N'ano na m'adamfo Kofi mpo reka kyerɛ me sɛ Piwak Natural Health foɔ abibiduro bi a wɔde aba, yɛfrɛ no 3P Garlic Mixture. Wo kotodwe ne w'apɔsowapɔso no asɔre a wo complaini no, sɛ wonom 3P a, ɛbɛdwane sɛ ahum. Aduro yi, ɛnyɛ mma apemfoɔ, ɛma a wɔma wɔn manofoɔ, anaasɛ nkwadaa a wɔnnya nnya mfeɛ dumienu. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atom. 3P Garlic Mixture yi, wobɛnya bi wɔ ɔman mu pharmaceutical shops ne herbal shops nyinaa mu. Wɔ Kumasi, wobɛnya bi wɔ Misty Herbal, Kolinak Herbal, At. Bamai na mehyia no me ne te mpena tweɛ mu ara na yɛba panin pii no Akoma FM. nti metaa mba bɛso sɛ me ba bɛ na ɔkaa sɛ ɔbɛsɔ ɔmaame ba na ɔbɛsra yɛn na me sɛ nea ɛyɛ asɛmpa sɛ bia mehu ɔmaame no nti maame no bɛduru benada Memenda awia nnɔnmienu na mewɔ me ba panin wɔ fie. Saa mewɔ no asɛm aso akwa no apantan. Me nso menim, mesua ata na mesua menim ho maakye. Nti efie wura na ɔsɛ ah yɛafi so ɔwo yei. Memenda kwasi adam nti sɛ akora yi so na ɛdeɛ na ɛkɔ so. Na mesɛ maa menim o. Menim deɛ ɛkɔ so fa akwa no bla. Nti mede akwa baa maame no sɛ daabi ɔbɔ ne nsa bɔ n'afono se ne wɔ nso ɔsɛ ayi asɔ n'apantan. Nti maame no na ɔmo aduro no kɔkɔ pɛ no. Maame no nso ɔfiri Bonnwire nti yɛkɔɛ maame no so ɔnni asɛm adu ɔno nso direct yɛkɔ nipa foforɔ hɔ yɛkɔ nipa korɔ ni hɔ nti maame no baa mɛto maame no Monday anɔpa na maame no bisa no sɛ yaa na mokɔ ɛkɔsi sɛn na mekyerɛ mu sante maame no a ɔma maduro sɛ ɛnyɛ asɛm aduro ɛna ɔde ma me ɛne wɔanka anka mbɛto me bɛyɛ atwene ma ma mpakyɛw me ma ase te dɛm me me ne nana ne da ne nan so me de me nti onim because me me nti twi na nso so ɛɛ wo nti twi Wonte borɔfo me nso kasa meka yɛ borɔfo kasa yi ne twi. Nti me deɛ Monday no anɔpa na makɔ dwale. Madwale mewɔ adwaeɛ mebɛn na bɛma nso ka so ɔkɔbɔ nwire de ntoma akɔma n'adwaeɛ ne kentefoɔ. Mebɛn na me kunu wɔ dɛm nkora bebree ne nkora no nyinaa bɛgu ne ho wɔ dɛm hɔ. Me deɛ menim hwɛ mete hɔ ɔtwɛn sɛ nka wɔn bɛpie na mahyehyɛ me ho na mawo saa da no 3 days. Na mede nkwantewa saa ma wɔn mpie me kwan me so kɔ ayi gay mesrɛ wo. Ma boys mpie na mehyehyɛ me ho. Ɔse who are you? Who are you na ɔsoa me bɔ ataade ne akɔtɔfo nkyɛn mu sunsan na ɔto hyɛ me so. Na ne maame wɔ hɔ. Na ne maame ne toa ne nana ne me ba no ɛda ne nan so. Ɔpatae. Wampata maame ne toa saa nkura ne nyina nkura ne nyina gu dam obi ampata. Nti fiefo na tietena me soa me soa bi ɛfɛ ne yɛ sɛ wa. Wɔn na de mirika bɔ runs a gay na ɔyare sɛ ɔba wa wo nansa wo bo no. Nti me soa ne me soa no kwan po ɛhwe bɛrima ya ne so. Ɛna ɔfaa me ntoma ntoma na ɛbɔ me mu. Ɔfaa me ntoma na ɔtwe akora no hyɛ ne mu na ɔfaa me bag ɛne fie sunsuan. Maa meka sɛ mebaa fie yi, anka me kunu mɛka sɛ oh ɔbaa yi wawo sɛ wadidi anaasɛ wanidi wansi wɔ saa da na ntɔkwa no siiɛ naa ma ne twaa mu. Mebaa fie Monday, 3 days later mo nsɛ dɛ ɔbaa foforɔ firi Volta abrɛ no. Nti metoa me sɛ ah edwa na medi koraa maa menya. Ba wobɛtumi anyi sɛ ɔbaa tea ma wo saa tam na n'abankye bi. Medi bankye abɛsɛ ne mako. Nti metoa mo nsɛ berɛ yi bɛkɔdi dwa medi n'akyi. Man bɛfrɛ no Richard no hɔ na ɔkɔdii dwa no. Nti medi n'akyi na na mese bɔne bɛ na mede ayɛ wo? Ma me sika nkɔtɔ aduane ni. Ɔse ɔnni sika wɔ afe na ɔde kente kɔbɔ nwile akɔ akɔgye sika. Mese ansa ɔnni sika wɔ hɔ. Na ba gɛɛ no ɔhyɛ da no ɔnnidi. Wɔnnidi ɔse ae. Gɛɛ no deɛ mfa asɛm nkɔ no so no gɛɛ no ɛyɛ me ɛyɛ me aunt ba. Na mese wo aunt ba na ɔde ne bae na ɔde ne bae no wɔnnidi. Ɔse mfa asɛm nkɔ no so me aunt ba nti fa asɛm kɔ no so mekɔ mekɔbɔ nwile. Anwummerɛ ɔba abɛgye sika. Ɛna maa me deɛ mekɔɔeɛ. Nti anwummerɛ no mebɔe mehwɛɛ tan bɛyɛ 7 still na aduane a medi no saa tan na sika biara nni hɔ a mede bɛdidi. Na mesan sɛ dabi saa bere deɛ abɔ 7 mɛtumi akɔ na bɛrima yi aba. Me nso me ne wo tena menim kente adwuma a woyɛ meboro nhoma nyinaa ma wo nti menim sɛ tam sɛ na wokɔbɔ nyinaa wo ba. Nti me maame me sɛ ɔma hunu me fɛn mfikyire na maa mekɔɔ hɔ. Mekɔ no ɔde ne ne ante ba na ɔse ne ante ba ɔde ne si nan so ɛna ɔmo si mpa nan so na me ma Ɔse ne ante ba. Ɔse ne ante ba. Na kyerɛ sɛ ɔmo busuani no no. Ae. Ɛna ɔde Sɛ no wo ante abɛtena ba ne deɛ nkyɛn. nka ne kwan sɛ ɔde ne tena wo nan so. Na wɔte ne nan so wɔ. Wɔte ne nan so. Ɛte akonnwa nim ɛna ɔkan sika na ɔde ɔkan sika no gu na Ɛna ɔkan sika no gu ne ɛna nan so. ah na ɛdeɛ na ɛkɔ so wo ante ba ɛna ɔsi wo nan so yi. Wo ante ba na ɛsi wo nan so yi. Ɛna maam deɛ meka asɛm deɛ wɔyɛ me sɛ gyina abɔnten meyi sika abrɛ wo. Meyi sika abrɛ me nhwɛ ababa yi sɛ wopɛ deɛ wɔ me kunu dɛm. Wopɛ deɛ me sɛ sɛ deɛ wo se me me kunu yɛ wo ankew. Afe deɛ ɔno nso so wɔyɛ wo ante ba nti wo ante ba na afe deɛ da ne wo kunu. Ɛna ɛka kyerɛ wo kunu sɛ kurasini ba na ɔbɛfa ne ha sei no ɛse wawo kɔm de ntɔma ne sika ntɔ adwane ni. Na wo na obi na meka no borɔfo na wɔn nte twi. Na meka no sɛ ɔda ne ne kɔm de me sɛ agya ɔkɔ a wɔka akyerɛ ne kunu sɛ me ɛyi megyina hɔ twɛn no. Mmea bɛrima no sɛ deɛ asa na ɔka kyerɛ deɛ asa na ɔka kyerɛ girl no. Me ante ba no deɛ mesɛ wante ba nkɔsiw n'aso na ma me ne huro so na ɔno nso ɔboro me. Bɛrima yi hmm. anwummerɛ na yɛ ntɔkwa ɛwɔ ɔbaa n'anim ma ɔtumi hwe m'asom kɔ ne nkola anim ne nkowa kɛse ne mi tumi hwe m'asom wɔ ne wɔ kɛse anim ɛwɔ ɔbaa n'anim na me so ɔmo sɛ ade ayɛ yie gebra na ɔbaa tɛ wɔawoɔ wɔwo nansa wɔabo no esi ɛkɔ na ɔbɛgye sika nso ɔsɛn ɛbo na adɛn Nti wɔn ɛyɛ ntɔkwa ma ne nkura ne nyinaa bɛtu gu so ne ɔmo yɛ ntɔkwa me soma abusuafoɔ nyinaa ɛbɛkum na ɛyɛ ntɔkwa ɔmo ɔmo boro yɛ na yɛde ɛkɔɔ yɛ nti yɛn sɛ daabi adeɛ wɔ dɛ me ntena ase ma ne nkɔ so sɛ ebi sɛ ɔbɛfaa me na me nwoe ana ɔbɛfaa me nso na me tɔn m'adeɛ wɔ kuro na ɔbɛfaa me ebi antɛn ɔbɛhan saa tam no kwan pono soso a me too no bangi bi na ɛwɔ bɔ nyɛ fɛ na ɔbo dream mekɔyi na de sika bɛsɔ ɔdo nti me ntena ase sɛ wɔn mo me saa nti mekɔyɛ case no ɛdwo so na Josefoɔ bɛfa no anadwo no ɔmo bɛbie pono na girl no na ɛwɔ no girl no bia ɔso wɔni hɔ na mepɛ mo sɛ girl no ɛna mo sɛ ayi aban wɔhyɛ dɛm hɔ na ma bɛfa no kɔ hɔ na ɔbɛbisa no sɛ na ɔbɛyɛ wɔyɛ dɛn a wotumi boo no ɔbaatan wawo wo bo no wɔse ɛɛ maame sɛ wɔdidi ma atɛm wɔdidi maame atɛm na mo sɛ ah wɔdidi maame atɛm na maame deɛ nti na wɔase bɛhwɛ wo na wotumi didi wa wa ba panyin mu atɛm na mo sɛ menni kasa no maame no mente ne kasa. Mm -hmm. Me menya anwona no meyɛ Asanteni. Na deɛ nti na mekɔdidi maame no atam wayɛ me dɛn? Mente ne kasa, ɔno nso nte me kasa. Nti kasa bɛn na mkae? Asɛm a mekɔka ne sɛ obi na ɛka kyerɛɛ no sɛ me medidi no atam. Na meka kyerɛ bɛma no sɛ sɛ medidi na wɔame atam koraa ɛwɔ mu sɛ ɔbaa atam a wotumi bo me. Na sɛ ɔmaame no na obi de bi yɛ ne babaa nka ɛbɛyɛ ne dɛ. Ɛbɛyɛ ne dɛ. Ɛnti wobo me kɔ a ɔbaa atam kɔ ɔmpata wantumi ampata. Ɛna ɔsuo na ɔbo me. So ɔmaame no onua ketewa no bɛsɛ onua ketewa no na obi de bi yɛɛ no a nka ɛbɛyɛ ne dɛ. Na mede maa mekaa sɛ gya ɔmo yɛ asɛm na yɛbaa fie ɛna bɛrima no so ɔbɛma me ɔbɛma me day five cedis bɛsɛ mbɔ ntɔfa na yɛkɔ yɛ nim mm, ɔbɛma me day ah ɔbɛma me day ah ɔbɛma me day five cedis mhm. ɛna megye tum ɔde ba to aso two days amɛfɛ mm. ɔde ba biem a two cedi three days ebi ma biem mm. ɛna mede atwa aso ti me so ama me to am de kɔ asɔre. Asɔre kɔ nim ara na ɔno ara bɛpa akyɛw na ɛsan de tum. Bɛrima no asan bɛpa akyɛw. Ae mm. sɛ nyɛ ɔne na ɛyɛɛ na ɔmaame de ne kurom nsuo abɔ no dua sɛ oyi sika de ma metɔ aduane di da mm. e, ɔmo kurom nsuo no enya no. Bɛrima no na ɛka kyerɛ sɛ ɔmaame de wɔn kurom nsuo abɔ no dua. Abɔ no ne dua sɛ oyi sika de ma me metɔ aduane di a mm. nti na ɔmmerɛ me sika no. Okay. Nti me soa meka no mpakyɛ me soa mo gye me sɛ nyɛ hwee akora ewu sua ɛna mm. abɛfaa no mm. ɛna ɔbaa yɛn so abusua ma yɛ ne nyinaa te fɛfɛɛfɛ otumi ne me nso metumi ne me nso ɔmo nya to nsa didi nti ɛte fɛfɛɛfɛ saa ta na ɔma ɔmaame no kɔ akyire ansa ɔba abɛpa kyɛw no ɔmaame ne girl ne nyinaa kɔɔ yi ansa ɔne ba abɛpa kyɛw no. Na maame ne asew ne ba na ɔde girl ne ba yɛ anaasɛ. Asew no bɛyɛ saa de ne wie na esi yɛ n'akyi three days later ansa na girl no ba yɛ. Nti me me wo yɛ kwan pa na me nya week na me keka kɔ week ansa na girl no yɛ de ɛɛba na sɛ girl no kɔ ɛna ɔbɛpa akyɛ me so am sɛ nyɛ hwee wo ba abusua mu wonyɛ yɛ bɔne yɛn nso yɛnyɛ bɔne so wɔn yɛ wo maame baa wo maame ama a nkentɔkwa bi anim nti bɛfa wade ne wadeɛ ntena. Na mepakyɛ maame nwura mu wɔ hɔ wɔsɛ ɔmaame de wɔn kurom nsuo abɔ ne dua sɛ sɛ wɔyi sika ma wo a. Ae ne kurom nsuo no ebenya no. Na saa berɛ no wobisaa no sɛ Wɔsan bɛpa kyɛw no watena yi deɛ, ɛnyɛ den a ɔbɛbɔ akɔnhoma. Enti wobisaa barima no sɛ ne maame ada ne dua no deɛ. Maa me deɛ, me deɛ mammisa no, ba me soa na asɛm no si ne nan so no, wɔno na ɔde gyaatoa no bɛtoo n'anim, kɔs wɔn na wɔn na na ɛhwɛ me. Ɛna ɔka bisa no sɛ, sei no, wode ba no, woma woma wo ba no sika a, nsuo na maame de abɔ dua sɛ wo kurom nsuo sɛ wo kurom bosom na ɛnnya wo. Ɛna ɔse ɔno de ɔmaame ne no, ɔne ɔmaame ntam asɛm na ɔbɛsiesie. Na me nso am se yue ne yate. Ɛna ma yɛka asɛm no nyinaa wie a mesane ne kɔtenaeɛ. Nti me ne kɔtenaeɛ tete mu ara na ɔkra me so wɔ kɔ Volta. Wɔkɔ Volta no ma ɔkɔ ɛ ɔkɔ. Yɛn egu so ada yɛde ɛma wɔ no. Ɛ Gabriel, ma me mmra wo so. Asɛm no a ɛsɛ ni ɛpɛ no korɛ sɛ sɛi. Ɛ mo mo deɛ mo ma wareɛ mu no deɛ si yɛ no deɛ. Ɛ ɛyɛ mo mo yɛ mpanimfoɔ na mmom no nkodaa no a mo de wɔn ba wiase a ne wɔn wɔn brɛ. Hwɛ mo bɛ yi hwɛ brɛ wɔ brɛ. Ɛnu na ɛnu ɛnu na ɛnu na ɛnu na ɛsɛ maami ɛnu na mɛka kyerɛ si. Eti meba deɛ nti na ɛbrɛ a Ɛɛ, wokɔ akɔpa wo maame kyɛw sɛ ebi a, ma mate sɛ me yere akasa adi atia wo, anaa me yere adidi w'atɛm. Ɛberɛ a wokɔ no, woamfa wɔ bɛɛ yi anka ho. Ɛno na ɛno na mɛka kyerɛ sɛ mi deɛ ɔse ɔkɔ kɔgye duro ɛna nipa korɔ no ka kyerɛ no sɛ ɛnyɛ duro ɔkɔ kɔgye ansa na ɔmo ka kyerɛ ɛna na ɔka kyerɛ mi sɛ. Gabi, wonte deɛ tie ni yie papapapa mentwi no. Wo sɛ wo se wokɔ paa wo maame kyɛw meboa. Mm-hmm. Deɛ nti na akɔ paa wo maame kyɛw. No na aka kyerɛ me sɛ ne maame ɔkɔ tie sɛ me maame ɔsɛ odi me maame atɛm ne ti na ɔyɛ saa no. Nti no yɛn nkɔpa ne kyo mi nkɔpa ne kyo. Adɛn na wankɔ bie wanfa na ankɔ bie na nka. Nti no ɛhɔ no deɛ sɛ mi nfa no woka sɛ mi nfa no nkɔ deɛ mhm. ɛnu nkɔ na mɛkɔ me maame no hɔ kɔpa no kyo sɛ ebi a mɛdi bɔnne biara sɛ ɛdi a. na mfa kyerɛ me na mɛkɔpa no kyɛw nti no ɔnkyerɛ me sɛ bi a ɔbɛka me ho ɔ nipa korɔ no bɛka kyerɛ sɛ menka me ho na ka me ho menkɔpɛ me maame kyɛw dabi gabi ye wonim ɔbɛ yi se wɔni wo maame atɛm one enti sɛ wowo kɔ no akɔpa wo maame kyɛw a mhm. ɛyɛ te sɛ deɛ wɔbɛ yi agye ato mu sɛ wɔdi wo maame atɛm ɛno na asoma no na as ɔsɛ mi kɔpa mi maame no kyɛw ɛnyɛ ɛnyɛ ne ho kyɛw ɔsɛ mi kɔpa mi maame no akyɛw ɛno na ma di asɛm no kɔ yie o sɛ ɔsɛ mi mi kɔpa mi maame no akyɛw okay ɛne sɛ sɛ dua sɛ pentecostefoɔ tie mi obia bɛyɛ witness ɛne sɛ yɛka sɛ meka kyerɛ Gabriel sɛ ɔnyɛ me ho adeɛ asɔrefoɔ bisaeɛ sɛ me sɛ ɔnyɛ me ho adeɛ na ɔmo se ɛdeɛ nti na Gabriel ɔne ɔbaa te Pentecost mu na ɔnyɛ ɔbaa ho adeɛ mo nya ba asɔre baako nti wɔba de bɛhwɛ sɛ ɔbɛyɛ ɔbaa no ho adeɛ ɛna Gabriel ka de to ɔmo anim sɛ meme gye sɛ ɔmaame se madidi na tɛmɛ wo me ba panin no nti no ɔmaame mpene so maame nwa ɛma ne nwale me nti no deɛ ɔpɛ sɛ nka me so maame ne so ɔmpene so ɛna yes ɛma Gabriel ne nyɛ mo ho adeɛ pɛ ne asɔre dɛ ɛ mo mpanimfoɔ no ɛna ɔmo ka sɛ ne saa adeɛ a deɛ baabi mo akɔ akɔka pa ɔmaame kyɛw sɛ ɔbaa no ɔpɛ no wodɔ ɔbaa no na wo nti no ɔsrɛ no biribiara ɔnya nkyɛ na mo nyinaa mo nyɛ abusua baako Ɛna wɔn tena wɔn soma na wɔkɔɔ yɛ ɛna wɔn ka sɛ wɔn kyerɛ sɛ kɔ pɛnigɔ so a pɛ hɔfoɔ pɛnigɔ mpanimfoɔ no bi na wɔn ne mmie na ɛnkɔ nti Gabriel dane asɛm no. Ne nyinaa yɛ asɛm koraa ne nyinaa yɛ asɛm koraa na. Ne kɔpie sɛ ne maame sɛ wadi n'atɛm. Yes. Ɛnu ti sɛ ɔkɔ akɔpa maame kyɛ wa ɛyɛ asɛm. Ne nyinaa yɛ. Na na ɔkɔ akɔpa ne kyɛ. Adɛn na wanka ne ho na wɔne na akɔ. Wanfa mi ankɔ. Maame. Wɔnfa mi ankɔ. Ɔnka kyerɛ mi saa o. Asɛm a wɔka mi deɛ mi ti twi that time kɔ ti twi mi ti twi. Ɔka kyerɛ me sɛ ɔkɔte asɛm no baeɛ no na ɔkɔka kyerɛ me sɛ menkɔpɛ me maame kyɛw no na deɛ deɛ makɔpɛ me maame no akyɛw sɛ ebia mede bɔne bi kɔ no mfa nkyɛ me enti no enti na ka mo wokɔpa wo maame akyɛw ana wokɔpa wo maame akyɛw ama ɔbɛn me deɛ nye ɔsɛ menkɔpa me maame no kyɛw sɛdeɛ aha no ɔsɛ woyɛ wo maame no dɛn a wokɔpa no kyɛw ɔsɛ menkɔpa me maame no kyɛw na makɔpɛ me maame kyɛw ɛno na ɛhɔ a ɛno na mati dabi dabi tie deɛ meka no Wo wo mfom wo maame. Wo maame sɛ ɔbaa yi na afom no. Ti sɛ biribi ani a yɛ ɔbaa yi na ɛkɔpa maame a wo kɔpa wo maame kyɛw sɛ wayɛ wo maame bɔne bɛn. Let me speak English for you. Okay. For that one. Ah, wo deɛ kaka na me. You tell you told me say mm -hmm. I should go and beg my mother. Mm -hmm. When I ask him say I should go and beg him for what? He say you go here say mm -hmm. you insult my mother. That's why mother my mother curse her. This this the thing. Wobisa wo maame no maame sɛ ɔkɛse no. Debi mabusa no. I ask her. I ask her. I say you you go here say my mother curse you. So you insult my mother. You say no, you no insult no. If you say no insult my mother, you no fit curse you to get you. You understand? Mm -hmm. Now I no I no I no I no offend you. Mm -hmm. And now you go and curse me. You, mm -hmm. you get me? No. Yeah, that means you insult me. Okuta tumi. Now, now from there you are telling me that the place you go, you say my mother is a witch. That's why you are doing that. Wo maame no ante sɛ ɔbɛ yi didi na tɛm. Ne so mi nti hɔ. Okay, nti wɔn na ɛka kyerɛ wɔ bɔ nipa koro ni din. Wɔn na wo maame sɛ wɔn na ɛka kyerɛ ne sɛ na wɔbɛ yi didi na tɛm. Obi a nipa koro a ɔka kyerɛ mi no sɛ wɔn frɛ no fofo na ɔka kyerɛ mi sɛ na. Aberewa no adidi me maame no atɛm no. Aberewa. Aberewa bɛn? Ɛɛ ne nana. Na kyerɛ sɛ ɛnyɛ wo yiri mpo na didi wo maame atɛm. Asɛm na mɛka abae no. Ɛno na mɛka ba se ne maame fofo no aka kyerɛ ne se. Fofo no se ba fofo no se wɔ wei nana. Dabi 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 oh. asɛm na woka no wode nwanwan. Mm-hmm. Yɛn hunu asɛm no kɔn ehunu ne tiri. Wait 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 my brother told me say that my junior brother my my, my junior brother say Akoshiga go to my mother say. Uh, nka the grand lady the nka the uh, grandmother insult my mother he say he craze this this this, oh, this is what I hear. ɛwɔ no deɛ yate o deɛ menfa ɛwɔ no koraa to because ɛwɔ no wontumi nkyɛn mi mu obi fofo no na sɛ wei ɛyi maame ya grandmother ɛdidi wo ɛdidi wo maame ate nti ɔno na ɛkɔba wo maame ama. No, the person who go tell him the person also is not there. Ɛno na maka sɛ ɔmo frɛ ɔsɛ ɔmo frɛ no akɔhye Ghana ɔno na akɔbɔ me maame no amaneɛ simple. Sɛ wɔn wei yɛ didi na adidi na atɛm ɔnso mi deɛ mi nti fie ɛna wo maame ka se no mi maame kura wɔn kan mi mi nti sɛ mi maame kan si no na akɔ tie sɛ mi maame kan si no. Ɛni yɛ kɔpa wo maame kyɛw yɛ dɛ. No na aka kyerɛ sɛ mi kɔpa mi maame kyɛw. Wo na aka kyerɛ sɛ ɔka kyerɛ sɛ mi kɔpa mi maame kyɛw. Ma ɔboa Gabriel ka sɛ. Meba meba. Wo ka sɛ o suma mi sɛ mi kɔ mi kɔ wie sɛ ɔsɛ nyɛ wo. Yɛhwɛ ɛnsɛm wei nyinaa sisi. Wo maame ka kyerɛ wo sɛ ɔbɛkɔ akɔpɛ ɛɛ kɔpɛ okuro mu ni ba na ware na ɔma wo nka hwee kyerɛ me. Ee wɔde ɔbɛ fɛ na ɛmɛfa first one de gift second one de ɛmɛfa asotwefo ɔti a obi anfa na ɔnka nokorɛ wɔde ɛmɛfa mɛmfa bɛ gu me store. Mekɔgye store ma no Kenya ase ɛna nipa korɔ nipa korɔ no sɛ 50 million ɛna matua ka metua ka no wokɔɛ no menim deɛ akɔ sie no afi deɛ papa maame no sɛ wɔmfa store ma wo han abiem ɛna ɔkɔ pie mu wɔ asotwe Wokɔ pim asotwe no deɛ sɛ ɛhɔ na wɔbie store no ɛna mɛtɔn me car de sika sɔ so ma wo sɛ wodeɛ fa yɛ wo store dwuma ɔho ɛna woyɛ store dwuma o wotu hɔ maame de ɔbaa blɛw ɔho ɛna ɛna wɔkɔ tena hɔ wotena hɔ no ɛna nyinsɛn no bae nyinsɛn no bae na mese kɔfa wo nua ba wo wode aba me ti eti dua sɛ wode abae no kɔfa baako no ba na ɔba bɛtena wo nkyɛn wowu a wɔbɛtumi ahwɛ store ma me ɔse Wonnya wɔn nti menkɔpɛ obi. Ɛhɔ na mɛkɔpɛ akwadaa no de bae. Akwadaa no de bae no, akwadaa no tena ne nkyɛn hɔ nom. Ɛna me deɛ mete dua se. Wɔti fon frɛ me sɛ biribi si akwadaa no ntumi nso ntumi metu dua se ba bɛtena ne nkyɛn. Ɛna deɛ me sɛ okay yo. Nti wokɔtena ne nkyɛn? Ɛna mɛkɔtena wo nkyɛn. Na ɔde ka ne gɛn abɛhyɛ dua se dada. Nti wokɔtena ne nkyɛn? ɛna mɛkɔ ɛna mɛtu akɔtena ne nkyɛn bɔkɔɔ yɛtena ne nkyɛn nyinaa no mitumi Gabriel mus ɛnka asɛm no nwanwan saa ma wɔde ka ne gɛn bɛhyɛ ne nkyɛn ɛmɛfa. mi mu mu gɛn na mo de ɔno bɛhyɛ mo nkyɛn no ɛhɔ nye ma se mo ba gabi ma mi bisa sɛ mo wu a na mo bɛɛ wu wɔbɛyi se wo boro no na wɔkɔ na wɔkɔfa nkurɔfoɔ ama abɛpa kyɛw adɛn na sɛ wo bi a wo maame mpene so because sɛ afidi kɛseɛ wei so atiefoɔ yɛ hwɛ Afidi kɛseɛ wei so sɛ Gabi bɛyi ne maame ama ɛnsi da. Ɛno deɛ ɛnyɛ adeɛ ɛbɛsie. Dabi maame ɛnkɔ saa saa ɛnkɔ saa saa deɛ. Wo deɛ kasa deɛ wo yaba ka wɔn ti ase kasa gu. Ɛnkɔ sɛ me maame no se ɛka ɔfidie sɛ me maame yɛ bɛyifoɔ. Dabi ɛka sɛ maame yɛ bɛyifoɔ. Na ne maame ɛtumi yɛ me ba no saa no deɛ. Me se na ewu mi nso mi nfa mi ni nhwɛ ɛnu na mɛpɛ. Nti na ano fam na maka kyerɛ sɛ obi di bɔne a ma bɔne no nku no na obi ahu sɛ bɔne a ɔdi no ɔku o ɔdi aseɛ. Ɛne ɛdi ti na wankɔka deɛ wei kɔ sɔfo na ɔka kyerɛ no na wankɔka nkyerɛ ɔmaame sɛ meyere kɔ sɔfo no sise ne sɛ sɔfo anaa matete sɛ ɛɛ yɛse wo na woyɛ me ma ne saa. Ɛɛ me maame ɛyɛ wo ba a obetumi aba abɛka saa asɛm no kyerɛ. Eti na meka no nti na kwan a wɔba bɛfa so wɔtu bɛyi adi no ɛhɔ na ɔbɛfa nti no ɔka kyerɛ tie Ɔka kyerɛ me sɛ yɛyɛ si ɛ mi nkasa na ma yɛ. Ɛnu ti na ɔkɔ sɔfo bi a na ɔpɛ sika na na ma di ama no. Sɛ bɛyɛ a wo maame wo maame no ne ti bɛ fine because deɛ ɔbɔ ne bra wie mhm. me maame deɛ ɔbɔ ne bra wie mhm. yɛ na ɛhwɛ no mhm. sɛ deɛ mɛ mɛ ti se mɛ bɔ kɔkɔra mɛ ba na ba hwɛ mi owó ti hɔ yɛ panyin na ɔko mɛ ba mhm. sɛ mɛ sisi mɛ tɔ mɛ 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 fa baabi a na ɔsɛ otu bɛyɛ adi mhm. nti na ɔka kyerɛ mi deɛ mi nkasa. nti hefa hefa na wo wakɔ mhm. ɛfa wɔ sɛ wopɛ sɛ ɔyɛ bi a hefa hefa na wakɔ. Ɔde ne efu kɔgya ɛɛ papa bi. Wode me nkasa mɛ de wode me. Maame ntie no. Ɔti hɔ yɛ no misam ne nsa se no ɔkɔ busum dɛm da hmm. nua ɔkɔ yi no ɛna papa ɔkɔgye duro ne papa sɛ papa no ka kyɛn sɛ ne nfa no yɛfunu gya. Ɔbɛhwɛ ne yafunu so, ɔbɛwu afa ne ho afa ne ba. Nti no akɔnkyerɛ biara ni hɔ a papa no sɛ yɛ sika ɛna mayi sika wokɔyɛ biribiara wowu a stay. Akora no tea ne teɛ. Tea ne Ɛne teɛ. ɛdɛn nti na mo mo mmienu mo mo nkɔ agreement na mo separate because ma wo first one Mm-hmm. akora no ayɛ saa wawu second one yɛsɛ baabi a wɔteɛ no ɛnyɛ Mm-hmm. adɛn na mo separate wo nkɔpɔ ɛɛ wɔ ɛ, ɔbaa foforɔ nwareɛ na nkora no mmɛbrɛ wɔ wiase. Oh, ne nyinaa deɛ sɛ gyina no so a deɛ a Ɛgya wan so? wɔbɛka deɛ a wɔbɛkan no ɛno na madi so because Wɔsɛ mɛ- wɔkɔ wɔkɔ mɛ- ano me deɛ akɔfa sɛ no, mɛyɛ bɛrima wakɔpa kyɛw. nti mɛyɛ bɛrima o nka me ba tena ne nkyɛn ɔrɛ yɛ wo ba ebi a mafum wo a mahyɛdeɛ ne sɛ me ba bɛpa wo kyɛw ɔte aseɛ nti no ɔsɛ asɛm bi a ɔka bi a na ɔsɛ o mepa wo kyɛw asɛm bi a ɔka bi a Eti mepa wo wɔyɛ wo yere kyɛw ne bɔne ama no akɔmprɛ sɛ na wasa akɔpa ne kyɛw me ama me no deɛ menyɛ no bɔne o ɛno ano ɔbɛti se mekɔfa ɔba ɔte ha yi no adeɛ nyinaa ɔbɛti sisia sɛ ɔbɛsɔre sɛ ɔte sɛ mekɔfa ɔba ɔba kasa me ho na wakɔfa ɔba ampa. ah sisi a mafiri fie koraa kɔyɛ adwuma koraa no ah, baabi a mayɛ adwuma no ɔse mekɔfa ɔba Wɔne wɔ ɔbaa yi tena 12 years na ɔmfa n'akyi da. Ba meka ne Yes, sir. mprafo ɛbɔ Wɔne tɛn. ɔbaa yi tena 12 years na ɔmfa n'akyi da. ɛnu deɛ mentumi ka memfa n'akyi ebi a mɛfa obi ansa na mfa memfa n'akyi But wo ne no obi a wofa no obi a sɛ wabɛfa no. ebi a Ba mɛfa wofa obi ne a deɛ. mɛfa no womfa sɛ n'akyi deɛ da. yɛtina hɔ na mekɔfa ɔba na yɛbɛtina na sɛ saa ɔkae no Womfa ah n'akyi da yes or no. deɛ memfa n'akyi Eti mɛyɛ a wɔka wɔn nyinaa wo ne wɔn ni hwee. Nti mefa no no ne Ah, nsa me sɛ ɔte hɔ bɛtumi no. biribi Na deɛ ano. no ɔto n'aso na ɔka sika gu ne Ah, so. no na Deɛ, ɛhu ɛna mefa nso yɛ wo deɛ. Eh? ɔhu yi no na Deɛ ɛhu ɔhu yi yɛ. Ɔto n'aso no a na wɔka sika gu ne Mise- so. Ma, m'ani agye. ɔsikani Ma, kura no Asɛm ka asɛm pa wɔ hɔ a ɛsan hia me. ɔntumi fa ɔba tena ne nan so ɔka sika mi hu Na bi. sɛ ɔdɔ foforɔ. Okay, gift no ɛ. Gift na ɔde ne si nan so ɛmɛfa. Ɛmɛfa deɛ no Ɛmɛfa. ɔbɔ n'aso mu wɔ Eight na ahwene mu nan ntoma gugu ne nan bisa no. Ɛnsere m'ani abere. Ɔse- Deɛ no ɔbɔ n'aso mako Ɔse ɔbɔ n'aso mu. mɔtwe Ayi no. wabɔ Ɛyɛ afɔ n'akɔra. aha mema Ɛyɛ kola. ɔbɔ na kɔ na ma bi Mema brɛ kola, no wɔkyere. ɔkɔ tena ne nkyɛn Wɔkyere. wie Wɔne no ana ɔsɛ ɔsɛ Wɔne ne ɔkɔ dae. ɔkɔ busun so Kasa gu mma mi o. ana Ne ɔkɔ kɔ busun so bosom so. ana busun no ka kyerɛ no se Hyɛ, hyɛ. saa akwaraa no ɛyɛ mi yere Ayi Gabriel. ɔsi ah bisi ɔkɔ ɔkiki hɔ Ma bisi m'ani ɔkiki nie. tie ɔkiki na aka kyerɛ no Ba wo ne M'ani ni. n'ahwɛ mpena da. mɛkɔfa akwaraa no Ɔbaa brɛ no ɔdi akwaraa no. Akwaraa no ka kyerɛ me sɛ, me me mɛkɔfa akwaraa no kunu brɛ o sɛ ne ba bɛ sun mu Ana na ma ba bɛ ana dun ana ɔne ne ho bɛdii no. Ah, Wɔne sɛ ne ma ba bɛdi bɛdi mu asɛm. aba Meme bu o. sɛ sɛ Gabriel ka sɛ wɔfa ne ho ka akwaraa no a Gabriel boa. Wonyi ni sɛ wo wo Asɛm. woyɛ nkuratwefoɔ. Maa me deɛ ne me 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 mpɛ ne to asɛm a da hɔ a hia ɔde baeɛ ne sɛ sɛ ɔbɛwale 2000 o 1000 o memfa me ho. Me problem de baeɛ ne sɛ Gabriel ɛn mekɔɔ manso no ɔde ka sɛ papa mfa me mmra papa ka sɛ ɔfa nkɔ baabi ɔde me kɔhyɛɛ baman kɔmfoɔ nsa sɛ ɔnhwɛ me yafunu Gabriel owie Gabriel so wasakyera ɔyɛ kristoni wɔ wankɔ hɔ biom ɔsan de me kɔ Ayankonoma Gabriel so wasakyera wankɔ hɔ biom wɔn na de me nam Gabriel na de me nam Gabriel na de me kɔ ma sɛ Gabriel deny am sɛ Gabriel na de me nam papa Ɔno ɔda nam akɔmfoɔ so. wɔn no Gabriel na de me nam a Gabriel na de me nam Wɔn na de wo kɔ akɔmfoɔ so first. Gabriel Gabriel na de me nam ɔna de me kɔ hyɛ akɔ kiki papa ne ɔti kurom nsa hɔ sa mɛra mi busun dɛm da Eh, because ɛni yɛde me kɔ Mɛkɔ- akɔmfoɔ hɔ. mɛkɔ hɔ de. Gabriel Gabriel Asɛ kyikyiri kyikyiri ni dɔɔso no do. sama wowɔ ɔti problem hɔ a yi wo fight wɔ baabi a sɛ akwaraa wo ekuta no sisi mɛkyi na asɔfoɔ so baabi a panyin wɔn a ankasa- akuta no no panyin a maa akuta mekɔ no baa ɔde ma de me nante gyae meyɛ fún amadi ti hɔ sɛ akwaraa wo eti hɔ ni ɛnɛ no Ɔno yɛ furu to ɔyɛ akɔmkyere. ah Adi na anya akɔmkyere. ɛna mɛka kyɛn ne se mɛka kyɛn ne se Wɔsɛ sɛ wasakyera ebɔ asɔfoɔ. mpa yɛ ne kɔ mɛsi ne nkɔ sɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛkɔ ma asɔre beebi a ɔbɛhu wonya sɛ mmoa de sɛkyerɛ me ne no wɔkyi fa nkɔ wɔ asɔre dɛm ɛno Na na sɛ ɔkan wokɔ no asɔre akɔhwɛ wo ma yie die. ɛn, ma ɛno na ɔboa ɔkan no. Gabriel aboa bisa sɛ ɔsɛ asɔre de Bisɛ bɛbɔ yɛn nkɔ sɛ ɔnkɔ o ɔkɔ one two ɔnkɔ ma ɛno sɛ ɔkɔ duro mempɛ duro so ɔkɔ Gabriel na de me kɔhyɛ sɛ ɔsɛ Gabriel ɔde fa ɔde ntoro a akɔ ɔde ɔboa akɔra no ma kɔ soma Gabriel nyina no ɔkɔ baabi tena wɔ hɔ kɔm a ɔde Sɛ kɔ a mɛsrɛ- wɔnka nkyerɛ me mɛ- Wɔ- ɔde sɛ me kɔ mɛsrɛ kɔ ansa ne ɔkɔ afrɛ ne so na no mɛfrɛ mɛfrɛ me mmra Gabriel de ɔkɔ a wɔkɔ ɔnka nkyerɛ me ne nipa kwan sɛ kɔfa nipa na ɔde ne ba na ɔwɛn wɔso wɔama bi Yo. ne nipa kwan sɛ kɔfa ne bra Gabriel nka nokorɛ Ɔsɛ wɔn na ɔnka aka nokorɛ nkɔre. paa me deɛ Mɛ dɛ wosi wokɔ baabi ɛno nso Ɛnipa na kɔmfoɔ. ɔkɔ- ɔkɔ Daabi. baabi. Na wo ka asɛm yi wosi ɛno na ehia wo paa asɛm bɛ na. deɛ hia me paa na me na meka kyerɛ no sɛ saa tama mekɔɔ manso no a ɔka sɛ memmra no ɛna ɔno ankasa ka so ɔba ɔkɔ bama wɔ bama wakiki wakiki se ɔmfa me me mɛhyɛ ne nsa Wakiki ni yɛ hwan. kɔnfo ekurom kɔnfoɔ sɛ ɔmfa me me mɛhyɛ ne nsa Gabriel no ankasa na ɛde me kɔɔyɛ Wakiki. ɛna ma ɔsan fa m'akyi san de me kɔɔ yankonoma nti wɔkɔ yankonoma no Kuma no nso yɛ hwan. yankoma nso yɛ kɔnfoɔ Ɔsɛ ɔsɛ ya- wɔkɔ ɔsɛ- yankonoma no ɔsɛ ɛna ma no bisa yankoma nsa na deɛ. ɔba na ɔde ne ba ne wɛn ɔba na ɔde ne ba ne wɛn wɔsɛ ofie ɔsɛ a na wo ba asɛ wo wo ba wo wɔ na ɔba ne ni wɔkyɛ ɔpa akyɛ sɛ efi sɛ so ɔde obi bɛgya wɔ ha sɛn na so ɔba ne ni mo hyia so ɔbɛrima koraa bɔ no ɛbɔ no tɔma koraa Bosom no bɛku no. Sɛ bɛrima koraa se ne pɛ no anka ankyerɛ bɛku no. Enti kɔfa no bra. Wɔde me ah me me yɛfunu nti ɔsɛ ɔsɛ papa no so amfa me mmra mehyɛ ne nsa. Nti wɔ Gabriel nankasa de me kɔɔ hɔ nom. Ɛna ɔgyaa adi nan sɛ me nam de wokɔ me wɔ maa so me wɔ ha. Aka baako ose Mo ba no a mokɔyii ne to guiɛ no. Ɛno na maame ahintasɛm bi wɔ hɔ. Ɛno no na mede baako no mede Gabriel na afei wura ne apo ne nkɔ. Maa mede panin no a na owu na mka sɛ ɔyale ɔyɛ ahye no ɛkɔgye aduro no mhm. na maame kaa sɛ papa na ɔpapa na ɔma nkura ɔyɛ aduro mhm. ɔgye ma nkura aduro nti kɔ ne kɔma no ɔkɔ so ansa ɔbɛkɔ no ɔde aduro no bɛka akora no wɔbɛhwɛ sɛ ɛyɛ kwan so ɔde aduro no ɛka akora no deɛ a mhm. na ɔho yale korɔ nti yɛkɔɛ papa no gu si de na ɔsɛ daabi Mentumi mfa aduro a ɛyɛ awo ka kyerɛ maame sɛ mentumi mfa aduro nka ne nana no na ɔse adɛn ana ɔse ae mɛmɛ yi nyinsɛn agu na nyinsɛn na meyi guiɛ no ana Gabriel maame akɔfa a ɔda sɛ meyɛ fi na maame no botaeɛ nyinaa ne sɛ memɛdidi n'atam na menkɔtee da memɛdidi n'atam sɛ sɛ madidi n'atam deɛ a aha nti ɛno no ɛno ho asɛm ne nti wo ba no a woyii no to guiɛ na maame no kɔfaeɛ ɔde yɛɛ yɛ han sɛ wowo ba bi a Wɔnyɛ saa nti maame no na de ɔno na ɔde asɛe me yafunu. Ɛno nso wobɔ Gabriel amaneɛ? Mebɔ no amaneɛ sa ne nyina san kɔ hɔ gyina ha di nan. Me maame kwan bɔ ka asɛm a me maame kwan bɔ ka sɛ. Maame nyinsɛm no a ɔbɛyie no ɔnka nkyerɛ me. Ankɔre baako pɛ a mahu no sɛ ɔsɛ wɔn frɛ no keke na mesɛ no de sika brɛ afofo no ma me ana afofo no de sika brɛ no ana ɔkɔ dwabe that time atu kwan mekɔ kɔ dwabe nkɔtɔ duro ɛnum yɛ no ɔnum yɛ no na mo ɔkɔtɔ aduro num yɛ wanka akyerɛ wɔ ɔnka akyerɛ mi but ɔka kyerɛ so ɔnyam ɔnyim ansa na mɛkɔ yi nti no mɛ mɛ ya nika nika sɛ mɛde nika nika gyae hɔ wokɔ hɔ wo mo mo mɔ sika obi a ma mi sika nti wakɔ sɛe saa nyinsɛn no wammɔ w'amaneɛ ɔmbɔ m'amaneɛ adeɛ baako pɛɛ a mɛti wɔ mu se mɛbɛn no ɔse Nka mogya no tu no mogya no tu no kɔ nom duro aduro a ɔkɔ nom nti no beebi a ɔkɔtɔ duro no mi nkɔ hɔ ɛna ɔkɔ hɔ yi ɔkɔ ɔkɔ hɔ yi mɛdi mi ankasa mɛdi ne kɔ beebi a ɔtɔ kɔtɔ mhm. duro no ansa na mhm. nyinsɛm no sɛ yi na mogya no da so baeɛ no nstɔpo yi no mhm. na ɔsɛ mi nfa no kɔ hɔ na nkɔ busa papa na ɔma no duro foforɔ ɛdeɛ mi kasa ɛna mɛdi kɔ hɔ bɔkɔ ɛna ɔkɔ gye duro no wɔn na ate twi na wɔne nipa korɔ no kasa ɛna ɔde duro no hyɛ wɔn nsa mi nfa duro ma wɔn sɛ num. Nti no ɔyi nyinsɛm deɛ ɔyi nyinsɛm no wie ansa na ɔka kyerɛ me sɛ ɔyi nyinsɛm no ɛyɛ ɔba. Okay, yɛnhwɛ nkora no ɔmo yɛ sei no, wo ne ɔbɛ yi akɔ hospital akɔtwe mo mogya yɛ a moahwɛ sɛ ebia efiri mo mmienu mo mogya mu anaa? Moakɔ? Dabi, yɛnkɔe. Adɛn na monkɔe? Because ɛno nso ebetumi ayɛ factor. Ɛno deɛ ɛba yɛ tirim sɛ ebi a yɛbɛkɔ hɔ ɛmba. Nti sese no ka ho mobɛsan atena bie mu a yɛbɛkɔ hospital ne akɔ check. Nti bɛrima wɔnyɛ dɛn ma efi a wokɔ mu no bɛrima wɔnyɛ dɛn bɛrima no mi problem wɔn nsɛm a mi mokɔ bi asotwe so gɛn no gum gye loan de yɛ adwuma ɔgye mi sika sɛ ɔde kɔ bie nikanika 50 million fama adeɛ ma mi mi na si dan maa mi mpɛ nikanika deɛ mi na yɛ bia mi mpɛ 12 years mi hia ne bi bɛba mi bere mu sika deɛ Mehia sɛ ma wobisa mu Ghana one cedi koraa ɔba de sɛ menya ma wo. Nti sɛn na wode hyɛ mu? 50 million. Ɛna mede manfa mmɔ ma twans. Ebu wɔ ha 4 million, ebu wɔ 3 million, ebu wɔ nketenkete sa. Ne nyinaa metwerɛe. Wɔnim sɛ metwerɛe. Ɛno pɛ na menya firi Gabriel hɔ. Mede bi ba ha de mede bi ayɛ m'adwuma. Ɛsene sɛ deɛ mɛkɔ akɔtwa me nkwa so a mɛkɔ akɔwuo. Menni hɔ baabiara. Sika bi saa bɛdii hɔ. Dwuma bɛ na ɔyɛ na ɔnya 50 million kɔ hyɛ mu. Mekɔgye loan ma. Loan bɛ loan na ne di na wɔn kɔgye loan mi na ma tua ka. But wonim sɛ ɔde ne sika ahyɛ mu deɛ. Ɛnu tí wọn bɛ busa n sɛ obiara na busa obiara ni hɔ dwuma bɛ na ɔyɛ ɔte hɔ dwuma bɛ na ɔyɛ ɔnyɛ sika 50 million. Ma ɔsɛ enye wafa ne nyinaa. Ɛnu na ma busa ɔsɛ dwuma bɛ na ɔyɛ. Nti ɔfa ne sika nsopɔt sika bɛ wɔ adwuma no. Sika sika ma fa ma wo. Stop sika bɛ maa mi yɛ. Na wonim sɛ ɔkɔgye wonim sɛ ɔkɔgye loan. Ɛ Loan no ɔkɔgye loan no ɔgye loan mi na ma gye loan na ma tua ka ɛnyɛ nua na atua ka. Àwọn na kɔgye loan. Ah loan mi na ma bɛ san na ɔmo di loan ma no mi na ma bɛ tua mi mi ka. Wei si wɔn na tua loan wei si wɔn na tua loan. Ɔnyɛ ɔntua loan ka juma bɛ na ɔyɛ ɔyɛ 50 million. Ɔpa yɛn kɔ banki wɔn sɛ gebe bi sika kɔ banki hɔ a ma banki na ɔmo agu bɛtɔ ɔmo namba ɛwɔ ɛyɛ hɔ ɔna de ɔna sika hyɛ mi nsam. So ahu wɔn so twa ntɔma a kɛ ne bɛ gu store mi gyi loan de pɛgya store no kɛ ne bɛ gu store no ɛmi fa bɛ gu store no nyina mi nam di loan de sɛ pɛgya store mɛ se ɛmi fa bɛ gu store mi nam di loan pɛgya store ɛmi kɔ kɛ bɛ Abranteɛ wei na mahyia no ha yi ɛnnɛ deɛ bɛsi bɛsi hwɛ wasan anya ho ne ɔbaa foforɔ koraa nam hey abranteɛ. Gyina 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 hɔ. Wombu adeɛ wahu. Wo ne me yɛɛ biribi wieeɛ a mefrɛ wo a womfa no, worepa akyerɛ sɛn? Na wo nso womaa me gono, syphilis, sexual weakness ne waist pain no, na worepa akyerɛ sɛn? Oh, saa! Ɛkaa ketewaa bi na nka menya white, kafɛɛfɛ capsules, Awurade na meda no ase. Mekɔ mekɔ na wɔn se paneɛ ni hɔ mekɔ to asa four days na still four eh, four times na wɔn se paneɛ nti bɛnyim wei n'akyi nti panin n'akyi panin n'akyi atena ɔno no wɔ bɛyɛ kɔ mfie mmienu mhm. nti ɔno kɔ a wɔn fɛn ka kyerɛ ɔbaa yɛ nam ka sɛ krakye obi a wokɔ no ɔbaa tena kɔ vote ɔtumi de mu namba ato busy saa bɛpem saa bere sɛn nti sɛ ɔnim sa to maame so ɔmpene so maame wale bɛn na nyinsɛn na ɔno kɔ mɛmɛ akɔ yi mhm. Ba no no kɔ no, ɔne me da, ba no onim sɛ nyinsɛn wɔ nti megyere no ne mema no kɔyi nyinsɛn no. Nti ɔkɔyii nyinsɛn no guiɛ? Ae, mema no kɔyii nyinsɛn no guiɛ. Ɛna me deɛ me ne meyɛ ntam teteeɛ, mekɔtena me fɔ no, medi me dwa, na ɔno nso di ne dwa. Ma na ɛbɛtwam adeɛ kye no akɔfa ɔba, adeɛ kye no akɔfa, na ɛyɛ me akwa sɛ mekɔte a me ankasa nanafoɔ no baako, ana wakɔfa no, na megya mede kɔɔ Tarkwa. Hwan hwan baako na wakɔfa? Nana yɛ yɛ nananom. Wo wo nua. Ah yɛ fɛn kɛ yɛ ka abusua ma yɛ mi nua yɛ nananom. Nananom. Aha yɛ yɛ nananom. Nti ɔkɔfa wo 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 nua. Na ha ɛna ɔkɔfa no. Na mdɛm ah na mdɛm gya mde kɔɔ takwa. Bɛrima yɛ ɔte hɛ. Ah ɛna ne onim sɛ wo nua no no. Ɛnde mi nim. Mo yɛ nanafoɔ no onim. Ɛnde mi nim. Na wo sɛ bɛrima no na wo nim sɛ no onim a na wo nua no nso no onim sɛ wo kunu nie. Na abaya no no onim. Abaya no no onim. Yɛfɛ ne part no onim. na paati ne nim. Ti bɛrima no fefa ama fefa ama akɔfa wo nua. Ɛnam dɛm ɛnam dɛm de gya mi de tun mi de ɛm dɛm kɔɔ takwa. Na sɛ saa abirɛ na mo gya yi ana nam da so. Saa tam no na na sɛ ɔno ɔfa maa no saa ɔma wo nkyɛn ɔma wo sika nti mi tim baabi ɔbɛma wo sika so ɔpɛ sɛ ɔbɛsan ba wo nkyɛn sɛ ɔde akwa no bɛyɛ kɛ sɛ ɔba abɛhwɛ ne ba na sɛ ɔpɛ kwan da ba wo nkyɛn nti mi kɔ edumire aha edumire bi kɔ apam de akora ne maa no. Wafew ɔbɛpɛ mu adwa mu a ɔsrɛ. Bɛrima no momfa to ne so ma me. Wɔteɛ no wɔsere wo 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 sere me ɔho. Wo kɔ Ma ɔbɛpɛ adwuma a na ɔde akwadaa no ne ba ne ba abɛyɛ kɛɛ sɛ ɔbɛhwɛ ne ba. Nti daa anadwo bi mede akwadaa no akwadaa no koraa kaa ne hɔ mankɔgye akwadaa no na mekɔda madamfo bi dɛm. Mhm. Saa tam no na me ne no ayi mayi saa nyinsɛsɛm ne ne daeɛ a saa tam no ka mɛsa anyem. Mm. Nti mo hɔ na ɔde akwadaa da no ma da dɛm hɔ koraa. Manna dɛm hɔnom na mekɔda madamfo ne dɛm. Kɔda madamfo ne dɛm hɔnom no sɛ ɔbaa hɔ ɔbaa na menni hɔnom. Ade kyee a mede mede kɔɔ Tarkwa. Sɛ mede mo sɔm deɛ me nsa agya ne akwan na ɛte nti wo na wo mpa mɛkyerɛ akwan biem. Ba sɛ wosan baa biem. Me sa ɔsan bɛpa akyerɛ ma me san baa biem. Mhm. Ma san baa biem san no bɛtena sɛ bɛtena Kenya asɛm a wobɛtumi ahu sɛ mene bɛtena Kenya ase na na ɔnni sika no. Mhm. Yɛkɔ dwale a wɔnim dwale bom. Yɛyɛ biribi a wɔnie. Yɛdwale bom. Mhm. Mekɔ toilet a wɔnim meyɛ aduane a wɔtwi mako. Mekɔdwale a me ne dwale bom. Yɛbaa Kenya ase no a, na ɔnya nyɛ sika no. Mhm. Ɛno deɛ ne yɛtɔ ɛyi nsesa wa ɔmfɛ no zɔzɔzɔ vi nsesa no ntwe 50 pesos no. Mhm. Yɛtɔ one cedi yɛdi the whole day mako nko ara. Mhm. Saa ta na ɔni sika. Nti ɔne yɛn sɛ na ɔbɛ so ɔde kente kɔ kente line ebi na ɔnya customers. Somorɔ ɔnwae. Ɔtare mo te sɛ somorɔ ɔnwae. Ɔnwae koraa. Ɛna me nim yɛka sɛ ɔpɛ sɛ ɔde kente kɔ kente line. Nti so ohun foforɔ no na mo dware bom me se keka kɔ na mo yɛ die bom keka. Ah ɛhɔ no me ne me bɛ kita Kenya ase no sɛ ɔbɛpa kyɛ no ne ne te deɛ a mhm. ɛne ɔkɔ dwale a wobɛ dwale ne bɛ dwale abom mhm. sɛ woyɛ aduane a ɔten yɛ wokɔ toilet koraa ɔba abɛgyina wo nkyɛn. Yee ɔdɔ n'asɔ. N'asɔ asɔ nti na biribiara ni hɔ ɔbɛtumi ate maame na ayɛ yie. Mhm. Saa ɛna ɛbaa Kenya ase yi, wo nso wokɔpɛ nam sɛ dɛ sɛ bɔnyɛfoɔ no wɔto wɔn nti obi ahu sɛ ɔde adwuma ɛma nti kɔ kente line hmm. ɛna maa dua sɛ bɛrima yi nwene ntoma so na wɔn fɔɔ no nso sɔle fɔɔ yɛn nyinaa ɛboro nhoma no saa mɛ boro nhoma nso de nwene kente ɛna ma ɔde kɔ nya sika sɛ kima na kɔ wale wɔ Kenya ase wakɔfa me yɔnko baa wɔ Kenya ase me nim sɛ bi a meyɛ adwuma ama ne nyinaa ɛbɔ bla no wakɔfa me yɔnko baa wɔ Kenya ase. Ɔkɔfa me yɔnko baa wɔ Kenya ase. Ɔbɛba abɛda gye sɛ ahomakye nnɔɔ mmiɛnsa. Wobisa sɛ mewɔ me nkora no hɔ. Mewɔ me nkora m sɛ ah nti wo nkora no nti wotumi kɔhye fɛ no pɛ kɔpem ahomakye nnɔɔ mmiɛnsa. Ɔse ah mewɔ me nkora no hɔnom. Na mede maa hɔ m sɛ daabi. Afei me hɔ mkuta kɔnyem wei sɛ n'akyi bene ma ɔmeka m sɛ ne bɛtena Kenya ase wɔ no. Ɛna mekɔnyem ya na akora no yale. Nti wo ba deɛ ɛtɔ so mmienu na akora no yareeɛ no? Deɛ ɔtɔ so mmienu no ɛna mewoe na akora no yale nti mede no kɔɔ me maame hɔ. Na maame kaa sɛ Dini kɔ mam na ma. Ɛyɛ Akoma 87.9 FM mese ɛnɛ ɛbɛhuhuru na ɛbɛyere sɛ bɛnta. Ɛɛ Gabriel wɔ ha ɔ ɛyi kyɛ sɛ maame yɛ aka asɛm no na sɛ ɛyɛ ne sra wobɔ sɛ no wasɔ sidiam no wasere saa ɛsɛ wɔ so ɔbɛn yɛ gya wo ka bi gum Gabi wɔ ka bi gum wahunu wɔ ka gum. Gabriel, mebisa wo asɛm. Bra, bra w'anim kakra na kasa gu, nkasa hwɛ nkyɛn. Eh, kasa gu afidie no ma me. Wɔtwa bi gu mu wahono. Asɛm a wɔkan no deɛ, ɛyɛ nua n'asɛm a ɔkan asase so a yɛtie no, mhm. ne wura wɔ hɔ. Ne wura wɔ hɔ, meba. Sɛ wɔte Gabriel nka wɔse asase wei so no. Ɛne ɔno nso wanka nokorɛ, mentumi ntwa ntorɔ da. Ɔkɔfaa gɛɛ ne fɛ no Afia. Afia. Ɔno de ne ba kɔ akɔ sukuu. Mm. Kente nyina ɔnwe bi kyerɛ no. Mm. Sɛ Gabriel sɛ meboa wo ndi nan. Mm-hmm. Ɛna ma akɔyɛ yareɛ de akɔyɛ kɔ ame de akɔyɛ no kɔ maame. Wɔn maame se ɔman bi ma ma ne se daabi ma asese bɛdidi n'atɛm. Nti sɛ me ne bɛrima no anya nkwa ma wu biara no bɛsi nkwa no bɛyɛ nkwa no bɛwu. Nti yɛbaa me ne baa hɔ maasese madidi n'atɛm. Nti sɛ mannya ne ba ama ne ba mɛware no kurom ni a me ne wo du a se yɛ ne nkwa no nyinaa bɛyɛ. Wɔn na kan yɛ. Mapa na wɔma maduro no. Okay. Ɛna ɔkaa saa asɛm no. Nti nkura sɛn na ewu yɛ. Nti nkura nkura sɛ nkura mmienu wei na ka ho sɛ wei nso a wɔnya afe atwam kɔ mfie mi da akwa na so te me nan so. Wɔnya afe ɛna bosome wɔnya afe ɛkɔ bosome akora na ɔdam nan so no ma se yɛ na wɔn nyinaa yɛ no ɔnte sɛ yɛ o. Birth rate no yɛ 3.5. Birth rate 3.5. Afe ne bosome akɔ na ekuta saa no. Ma me blɛ. Me blɛ. Afe ne bosome akɔ na. Sɛ maa sisi ma didi na atama a ɛni ma me kyi nipa nipa num. Mhm. Prophet deɛ ɔbɛ de bɛto so ɔhwɛ mu ka wɔ nsia bɛrima esi nyɛ nokorɛ da. Da no kɔ me bɔ ɔsi prophet ɔsi nyɛ nokorɛ. Ɛti fɔ akora ne ne fɛ no akora ne kuta me no. Afe ne bosome ɛna kuta ɛna kuta me. Ɛwɔ sɛ nkowa nanteɛ no. Nkowa nanteɛ maa me blɛ o me blɛ papapapa owi ɔsan ka kyerɛ me sɛ me me nyɛ blɛ fam hyɛ dɛm me me nyɛ me me ka ne sɛ me nyɛ adwuma bi anfa mmoa no ma afe ne bosome ba na kuta me saa na akora ne nie fɛ paa kyɛ sɛ ɛti fɔ wa nsɛ n'ano awo ba yɛ na wa wa ne ti gu so ekura ne tena ase akora ne ho Ekuro nso saa yɛ ne tiri ase. Sɛ ne tiri no enwi wom ti no nsuo sɛ nsuo nka aseɛ ah. ɛna maa wɛle hwɛ ne tiri ase. Na na wosi sɛ nkora no wɔn mu bɛfiri mu asɛn na wɔn mu. Sɛ sɛ wei sɛ wei awewe. Wei awewe. Wei wɔn wei no wɔwewe mhm. wɔwewe ayɛ ketekete sɛ mmea na mekuta mba ne mu sɛ esi teɛ. Mhm. Wei ne we baako na baako na gye baka sɛ ɔbɛma mi sika deɛ ɔbɛgye ne ba akɔma vo akɔma ma mu ovuo ta no. Mhm. Wɔgye akora no two weeks. Ansa na ɔde a ɔde akwa no ba na akwa no ayɛ nhu ɔno ɔnyɛ black ɔno nso ɔnyɛ white ne kala na asesa sɛ ash colour bi. Ɛyɛ ɛyɛ ɔwɔ bɛwu sɛbe ɔba ne bɛfiri mu ɔmo kala yɛ ash colour. Na akwa no kala asesa nti ɔgye no 2 weeks ansa na ɔde akwa no ba na nso am sɛ wei wode wei kwan san fa akwa no kɔ ɔno bɛka sante wode sɛ ɔwɔ baabi a ɛde akwa no bɛkɔ a meɛfa akwa no nkɔ. Okay. Wɔn nti Gabriel na ade na ɔmaame Gabriel na ɔtɔ maame n'akyi. So ɔmaame no nyɛ me saa. Bɛrima yi taa ɔmaame n'akyi. Ɔtaa so ɔmaame ntumi nyɛ saa nti ɔtaa maame akyi. Okay, ni yɛn kɔ bɛrima no so. Na wo se sɛ Gabriel ɛyɛ ɔbɔne na wokɔ ano a bɛpa wo kyɛw. Mmere bi wɔde snap ɛne kosua ɛma wo papa. Ɛyɛ apɛtɛhye. Nansa yi ama deɛ me deɛ megya kɔ ɔmaa nso yi. Ɛnde no m'abusuafo no obiara so ɔmaame nware sɛ ɛdɔɔso dodo. Baabi a bɛkɔ bia saa de ne piem so ɔmaame Gabriel so nyɛ ɔmaame mhm. nti me ɔnti no sɛ me nso mekɔ sɛ me nyɛ obi wɔne sɛ baako awu na sɛ akwan yɛ sɛ ɔmu sɛ nyɛ ɔmaame mhm. nti megyae kɔe mhm. me nso ɔmo nyinaa so ɔmo ma bɔy ɔmo ma me bɔy ne nwale me nso sɛ me nwale no nti mekɔ mbaa bi oh. afei maa mekɔ mehu sɛ me papa Gabriel tumi afei ma papa fi takwa aba baman papa no bɛfa afo nka kyerɛ me sɛ an sɛ me maa ma mewale me me kuna Mma me mma me wale me kunu asa me me owu a me nsena ayi ase. Second one so sɛ mede bɛrima bi aba sɛ bɛma no bɛyɛ me ho adeɛ a ɔno nso wɔnkye. Na de gɛn wɔnyɛ ho adeɛ. Wɔnyɛ me ho adeɛ 12 years kɔkɔ kɔkɔrɔ mu obi. 12 years. Ɛna wo wɔ yi ɔbɔne na wokɔ a wo papa se wo ati kɔ sɛ saa. Nsamla so ɔse me ɔse ɔse nti hɔ na me papa se me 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 ka sɛ me nwale no. Me me ka sɛ me nwale me kɔ tonto kurom no. Ɛna me papa se ɔma no kosua mmiɛnsa. Apɛtɛhye akye no rɔba mu sɔnsɔn na n'ade toɔ nkɔ kankye fa ngu toilet baabi a mewɔ bia mɛba yade no kɔ nti for girls no mtumi nso ɔde ayɛ ma mahwɛ Gabi wo srɛ ho mahwɛ me ba yɛ ahwɛ deɛ mabɛgye ato me nan so eti wo sa ba me ba deɛ mabɛgye with third one deɛ mabɛgye ato me nan so ma masɛ mɛya paa masɛ mɛya hwɛ akora pɔ dam na sa afe ne bosome hwɛ akora dam na so wɔdidi Sɛ so ɛsɛ na n'adidie no de asɛ koraa ɔni. Ɔnom nɔfoɔ, ɔtumi nom nɔfoɔ. Nɔfoɔ de ma na wɔwe ne te sɛ kraman anya dompe nti mefa nkyɛn n'anum biem. Wɔwe ne te sɛ deɛ. Wɔwe ne sɛ de wɔ ɛyi ka ne sɛ kraman anya nam no. Sɛ wɔnom nɔfoɔ na. Wɔtumi we ne wɔ na ɔwe nɔfoɔ ama nɔfoɔ n'ano tu kuro nti mefa ma ne biem bɛpem nnɛ. Nti sɛ aduane. Wokɔfa apɛtɛhye ne kosua de ma ɔpapa ɛde kɔ yɛ wɔ bɛyi for girls. Ami se mi ɛnu sɛ ne papa ni ne ɔti. Wɔyɛ ne for girls. Ah maami ma yɛ mi nyɛ ne hwee. Wonyɛ ne hwee. Nua kɔ ɔti ɔti hɔ yɛ no ɔti hɔ yɛ no. Wasi wɔn ama no kosua ne apɛtɛhye. Ɔyɛ panyin ma ma no kosua ne pɛtɛhye sɛ ɔbɛ busa mi sɛ adi nti na ma ma no wei ɔbɛ ɔburu ɔn papa no sɛ ɔburu awurade nyankopɔn asɛm a ɔka na ɔni hwɛ yi ɔburu kwan ɔburu ɔdwin. nipa kɔn no buru kura ɔburu n'adwene na ma di adeɛ ama ɔntumi nka nkyerɛ obi. Yoo. Atiefoɔ yɛ yɛbɛtoa so behind the scene na sɛdeɛ nsɛm no ɛsi hyehyɛ mu no dɔɔso. Ei, ɛyɛ Oliver Syria Miss mekamfo de ama wo Cayman Line Company Limited Tom Brown yɛ a wɔde aba me sɛ ɔma wo nsa ka Oliver Syria Miss no bi na ɛyɛ kama. Yɛbɛdi wo dwa Poku Trading China Mall, eh, Harima Supermarket, wo deɛ ɔkɔ hɔ a wo so pɛ Oliver Syria Mix yɛbɛma wo bi. Wofrɛ 0507 0507 16 16 94 94 17. 17. Afei yɛ 3P o 3P 3P garlic mixture no na awia yɛ kafo de ama wo. Ɛyɛ natural ɛɛ mesrɛ wo the natural plant juice 100% garlic extract yɛ aka abɔ mu na yɛde ayɛ 3P garlic mixture. Wɔhaw ne amaneɛ bɛn na ɛwɔ nipadua mu yadeɛ bɛn na ɛnɛ yi ɛɛ ayɛ ne ho kwakwa na asententa yɛ adwo asabɛn mu. W'aduro a wonya yɛ 3P garlic mixture no ɛne aduro a wɔmanfoɔ huri hyia. Ɛno nti mesrɛ wo ada, mma obi mmu w'abam, mma obi nka biribi ankyerɛ wo. Kɔtɔ 3P Garlic Mixture no a Piwak Natural ayɛ de aba no. Kɔpɛ bi nom na wo ara wo nom abɛdi ho adanseɛ. Dane Eba, Misty, Kwalenak, Eba, Pidang, Angelus, wobɛnya bi. Frɛ Piwak wɔ 0248. 0248. 92. 92. 88. 88. 24. 24. Wobɛnya bi. 21st Star Clinic yɛ sciatica expert, mesrɛ wo. Ɛɛ woto ase no, ɛyɛ a na twetwe wo ara yɛ wo ya kɔsi no ase. Wogyina nnyina, wotra ase ntra ase, woda nna, wohia 21st Cent Clinic. Afei, yadeɛ nkaeɛ bi afiri wo tiri nwi so kɔsi n'amawrɛ so. Ɛno nso 20, eh, 21st ɛnɛ, adɔktafoɔ no bɛtutu aseɛ de ama lab, scan, massage, machine yɛde wato so na atriti wo, ne yɛama waduro, aduro no na kyɛ sɛ abibiduro na eh, yɛ sɛ yadeɛ no nyinaa away. 7 a.m. pɛpɛɛpɛ, 21st canteen ne yɛ bowl no ayɛ ready. Ɛnkran Dɔme Market, Ɛviduru dan no mu, Kumasi, ɛhwɛ overseas, Hotel Alpha Radio, Sunyani, Techiman, Goso, Sahwi. Ɛhɔ nso wobɛhu 21st Health Clinic Yɛakakye. Frɛ 0540. 0540. 311. 311. 311. 311. Ɛyɛ Time Herbal Center, Time o Time, TIME. Wɔsi yɛde brɛ to yadeɛ no so na kyɛ sɛ malaria ho bɛkyere no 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 wɔn mu ato antumi nidie na wononom Time Herbal Mixture no abɛdidi abɔ wɔfuru mma anaa honam yɛ a ɛna aka nwato hɔ. Time Herbal Mixture, TIME, aduro papa no nie. Yɛde bra to yadeɛ no so. KNG Herbal Capsules deɛ, ɛbisi immune system papaapa o. Ɛno nti woampɛ sɛ ɔbɛ yare rough no, w'adura ne KNG Herbal Capsules. Na nnuro yi mmienu yi, Mmroma Abidjan, Ɔsato Nsomo Junction, Kwalenak Herbal, Adani Herbal, Misty, PFA, Hab May, Ozon's Chemist, Apidank, wobɛnya bi atɔ. Chemical ne herbal shop bia mu, bɔ wura mu. Time Herbal Mixture ne KNG Herbal Capsules ɛnyɛ na. Frɛ 0244 0244. 417 417. 669. 669. Ɛne na ATL ɛyɛ ntoma pa yie ne mekafo de ama wɔ. Ntoma a wotɔ a afebɔɔ no te deɛ teɛ, nsuo tɔ apetampe, nsuo atɔ apetampe, ɛte deɛ teɛ, wedding engagement, w'asɔre, office, party, baabi a wokɔ bi a pɛ sɛ ɔdress ma ɔmanfoɔ atwa wɔn ani bɛhwɛ wo, ɛnsa ahwɛ obi mu no, wonya ATL fɔ ntoma. Na kɔ 40 Kwame Nkrumah Avenue, Adabraka, Nkran, wobɛnya bi. Wopɛ customized service, fabrics nso a, ɛnɛ schools, churches ne organizations ne associations no, yɛbɛnya bi apam ɛde ama mo. Ɛno nti bɔ mmɔden na frɛ ATL wɔ 0244 0244. 334 334. 406. 406. Kumasi Ahodwo roundabout ɛhɔ yɛabɔ yɛ sese baako ɛhɔ wobɛnya ntoma no bi atu. Na Charistic Ventures ɛnɛ yɛ ne yɛde Zahara Mixture ne ne G capsules no aba. Wɔnua wo a ɛnam nsan yadeɛ ha wɔ bɛrima nsan gu bɛrima ho, nsuo bi firi bɛrima mu ba, ekuro gu bɛrima ho, mesɛ wɔnya gonorrhea, syphilis anaa bɛrima a wɔde pua no koraa wɔnya bi sane sɛ yɛ mfisu fitaa bi efiri bɛrima no mu ba, mesrɛ wɔ aduro ani ɛyɛ Zahara Mixture ne ne G capsules no. Wɔbaa wo nso akɔso akuma no mu agu nsa wɔbaa yɛ a wɔate nka ate korɔ ɛnka bɔne wɔ ho nsuo taa gu wɔ mesrɛ wɔnyɛ ɛbɛ mu ase no mu abie. Wo nso nya Charistic Ventures fɔ wɔnom Zahara Mixture ne G capsules no ebe. Ɛno nti wodeɛ wobɔ Zahara Mixture no three cups na wafa Zahara caps ɛyɛ G capsules no, ɛno no wofa mmienu a na ade ato w'anum, two capsules wode to w'anum a, na Zahara Mixture no three cups na afei wode anom capsule no na kyerɛ sɛ akɔto w'anu awu yam. Ɛne ɛba ne sɛ yɛ yadeɛ no nyinaa bɛkɔ. Wobɛnom no anɔpa ne anwummerɛ berɛ a wadidi awie. Zahara Man capsules nso deɛ o ɛne ɛma mmarima gyina wɔnom no so bɔ adwuma 24/7 ma wɔn mmerɛ ho. Bɛrima a wo bɛrima awuo, mesrɛ wo ada wonya Zahara Man capsules no ebi. Wofa mmienu anɔpa na afei mmienu anwummerɛ berɛ a wadidi awie. Hindi Herbal Mixture no yɛ typhoid, diabetes, malaria. Wopɛ duro bɛ balance wo blood pressure no a, ɛyɛ Hindi Herbal Mixture no. Okashi Drug Store Lane, pharmacy, chemical shop bi mu. Charistic Ventures enupɛ yi wobɛnya bi atɔ ɛwɔ. Frɛ 0246. 0246. 34. 34. 83. 83. 34. 34. Ɛyɛ baa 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 wɔsi baa nnompe baa nkasɛ, baa nnompe baa nkasɛ, na kyerɛ sɛ baa ne mmra ne no no ɛne nnompe ne nkasɛ mu adwuma no ɛneɛ wɔbɛyɛ ɛde ama wo papapapa. Nti wɔnya nkwanhyia bi anaa wo Wofiri soro aba abɛbɔ fam kyɛ sɛ wotumi sɛ wo no wo nkasɛɛ no ankasa no ho ato kyema. Wonam a wote yaw wɔ mu. Wohia Dɔkta Baa. Baa nnompe baa nkasɛɛ nkasɛɛ ne nnompe mu ayɛ asɛm no. Wɔyɛ experts na ɛyɛ cancer anaa spinal cord no na ho ato kyema. Wo nnompe no mu no ɛyɛ ne mu yɛ ɔya. Ɛɛ wo nan ne wo nsa yɛ a na ayɛ titiritii anaa wo kotodwe koraa no ɛho nsuo awewe. Wonam a na ɛyɛ gogorɔ gogorɔ. Ɛyɛ nwodwoeɛ yadeɛ stroke gonorrhea. Ɛdam anaa ɛfam yadeɛ, stomach ulcer anaa bɛɛma yɛ a wayɛ bohoo te sɛ kontomire a yɛde aka gya, ɛɛ wɔkɔ mpa so a sesia no wagyae mu, wohia baa herbal center. Yɛwɔ male female ward ɛwɔ hɔ, ɔba na wɔsɛ yɛgye wo to ɔhwɛ ɔyadeɛ kɔpem sɛ ɔho bɛtɔ wo a bɛnya baabi de ama wo, ekuro na ɛto bra ne yɛn dress ma wo, na yɛwɔ mfidie kuku dam yɛ nnɛ yɛde yɛ adwuma ɛwɔ baa herbal center yɛde sa yadeɛ, yɛwɔ Kumase Atonsu Agogo, Agogo Hospital no nkyɛn wɔ Atɛma Committee 16, Lashibi, yɛbɛn Bowers Club. Frɛ Baa Herbal Centre wɔ 0244 0244 083 083 482 482 0244 0244 083 083 482 482. Akyɛmfoɔ baa wɔ se yarewa nyinaa ɛbɛdwane. Pastor Julius, me mo akɔ aba. Nana Akua, mo akɔ aba biom. Yɛna. Pastor Julius, yɛhwɛ um, yɛn nua baa Maame Yaa ɛne ne kunu Gabriel. Maa ho yɛ. Nyame adom. Me na me yareɛ. Kafra. Wɔn sɛ me ni nyinaa sesa. Mama bàtɔ ɛ me papa ɛdi ne birthday. Me papa Reverend Kwame Ofori-Atta. Ɔno yɛ Santase district pastor. Ɛna ɔsan yɛ ɛ Glory House Chapel sɔfo panyin. Odi ne birthday pa na papa no no kwa sɛ ɔsɛ ɔpɛ wasɛm papa ɔte sɛ wote konso ɛnum no wɔ fili a ɛne na n'akua. Nti yɛ ma no happy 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 birthday paa. Ayi me papa. Kwame um, Reverend Kwame Ofori Atta. Papa Nyame ah, nhyira sɛ deɛ atwerɛ gu ase no God bless you no. Nhyira ne nyinaa yɛ ɔdeɛ. Nhyira no papa papa nti Glory House asafo ma nyinaa yɛsɛ yɛ ma no awoda ɛpa na akoma FM akoma mu sɛm team no nso nyinaa nso yɛsɛ yɛ ma no awoda. Yɛmfa awoda no ntoatoa so ɛprɛko ɛmfa ɛma wɔnom saa pɛpɛɛpɛ ɛna yɛn nua baa baako. Ɛyɛ Dave Joe Amankwa. Wɔn nso ase ɛnɛ ne ba abayewa na ho fɛfɛfɛfɛfɛ. Ɛno nso ɛnɛ yɛ ne birthday. Wɔn nso ɛnɛ yɛ ne birthday. Ɛyɛ Gift Akuya Afiri Yie Amankwa. Ɛɛ wɔn ɛwɔ ɛɛ Newark. Dabi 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 mpakyɛw ɛnyɛ wei ya deɛ wɔnyem no. Wei yɛ maame baako yɛ wia ne aba ne so anaa yɛn ka ne prɛko ɛnyɛ yɛnyɛ ne prɛko ɛɛ wɔwɔ ɛɛ spintex ɛyɛ a ma kristi ɛnɛ ɛyɛ yɛ maame ma kristi ne birthday wɔsɛ yɛfrɛ no abena anaa kristi yɛ maame. Afei na deɛ afei na deɛ ɔnyem no nso aba ɛno nti maa gifti ɛɛ eh, gifti yɛ ma wo kristi kristi yɛ yɛ ma awoda pa na afei yɛ ma yɛ nua bɛrima Dave Joe Amankwa ɛɛ wɔ no nso ne bɛyi so ɔse ɛɛ yɛfrɛ no gifti Akuya afiri yi Amankwa wɔwɔ Newark ɛɛ New Jersey ɛɛ USA USA aha na Dave Joe Amankwa no ɔyɛ yɛ fan kɛseɛ paa baabi ɛbɛkɔ bi a wɔdi akyi ɛno nti ɔba pa gifti o papa. Ɛsɛ ɔma wo happy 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 birthday. Nyame nhyira wo na wɔma wo yɛ fomodie nyinaa ɛnyɛ nhyira. Amen. Papa, mama meda ase. Ma am sɛ eh aberanteɛ me me wɔ problem wɔ no kakra. Ne nsɛm bi nsisisi so mama. Bibi anyɛ no korɛ. Awareɛ. Wo kɔ kakyɛ ababaawa wei sɛ me maame se. Ɛɛm ɔbɛkɔ akɔpɛ me kurom ni ama ma. Yose me maame anka hwee. Deɛ wo so maame ka yɛ nyinaa na wo so maame anka hwee. Wokɔ hono nsuo na waba. Ababaawa yi ɔbɔ ne tirim wɔ hene na kae. Ɔho me wɔ ne ho problem paa ma awareɛ yɛ nware saa. Wo deɛ awareɛ mpra twi twi. Wo deɛ yɛ yɛmfa ne sɛ mama wo deɛ yɛmfa ne sɛ sɛ wo maame kan mpo a sɛbi sɛbi bɛrima nyans ɛde na akɔ kɔ bɔ yere amaneɛ. Wo maame aka asɛm sɛ gyae wo yere na bra kɔ na bɛfa wo kurom ni na wafiri akɔbɔ wo yere amaneɛ sɛ maame si gyaa no sɛbi sɛbi adɛ wadwene ɛnyɛ adwuma ana. Ɔho nti mewɔ no ho problem ba asɛ de ma mmarima bebree wɔ saa problem no asɛ yɛware a still na no yɛntumi nyusu yɛadwene no mfa mprotect yɛ yere no mama aware a yɛware no ho wobɛtumi akɔ wura abusua bi mu meme a meyɛ bɛrima yi sɛ me maame nya a mama menim sɛ me nuanom maa nya a menim nti sɛ mekɔfo ɔbaa ba mene sɛ sɛ mebɔ me yere no ho ban sɛ yɛ me nuanom no anaasɛ ne nkumafo no anya no ɔho wode no tutututu yie Ba bɛrima bi wɔ hɔ a ɔno kora na saa ka ɔbaa no tiri kɔ hyɛm mm. na wo ne nua nyinaa tu gu no so a sɛbi aware no ɔbɛnya ɛmu anigye wɔ mm. enti ɛsɛ yɛnya nimdeɛ ɛso sɛ me a mekɔ aware akɔfa obi ba no abɛtena no sɛ mefii sɛ me nua mmaa nyɛ me maame nyɛ anaa me papa nyɛ a mebɔ me yere ho ban sɛ yɛ a Sɛbi ɔnwurawura wɔn anum na wɔn nso nya no nteetee no because at the end of the day sɛ sɛbi woyɛ nyansafo na ɔyere ɛkɔ amanehunu mu wɔ wɔn abusuafo nsa no a ɛbɛsa ahaw ɔmo nti yɛn kyɛke saa deɛ no ɛno na aberante wɔntumi anya ɔ ne ma me maame se wawia ɔsase me maame nka hwɛ me maame se wawia na sɛbi deɛ deɛ nko ano no ɔmo nti mɛsrɛ ɛmɛ mmarima nhyɛ wɔn ho den wɔ saa kwan no so na wɔn mfa nyansa ne adwene mu dɔ ɛmmoa wɔn gyina nom wɔ saa na mmarima mmaa bi brɛ wɔn nkumafo nsa no mmaa bi brɛ wɔn nsewfoɔ nsew asew ɔn ayigbeni ne ayigbeni nkɛyɛ na so wɔn nya nkwa nkɔfa bɛrima yi sɛ wɔn maame sɛ kɔfa ayigbeni a nka bɔnne ne bɛ ehun sɛ o de gya ababa yi na kɔfo ayigbeni na atete no deɛ wɔntumi ntete obi ba saa o ɔn mo nso mo deɛ yɛbɛfa na ayɛ manso yɛbɛfa na ayɛ ntɔkwa yɛbɛfa ntoma srɛ sɛ bɛrima no fi sɛ ɔ n'ani nyere ho bi ma ɔnsum no ɛyɛ mpena twe 12 11 years nie sum no no nkɔ ne baabi na ɔdeɛ ɔ maame fi sɛ ɔpɛ no kɔ ne kɔfa ne mɔ nyɛ sɛ sɛ maame no sɛ ɔmpene amama bɛrima nso nyina sɛ ɔbɛ protect ɔba nti aware ɛnwɛte da. Protection bɛn? Ɛnyɛ adwuma da. Adwuma because me deɛ, me kora no, ɔmo kora deɛ no ha me sese o sese mo mma bi a mo bɛwo no bi ayɛ yaafo no awu, wo nso wonyɛ ne ho adeɛ nti mo separate. Simple. Obiara kɔ ne way. Ɔn wonyɛ wadwe ɔkɛ sɛ mihu any effort a wɔn make sɛ nkwa no mu wuru kɔ ebi a mama matu mu anam sɛ ebi a mede fa ha, ebi a mabu sɛ wei ɔn ɔwan na me taa sɛ nkɔ bɛka sa sɛ ɛdeɛ ɛdeɛ na wayɛ? Wɔntumi ankyerɛ ɔ nti sɛ o sɛ gay yi kura yɛ obi a ɔnya nka obetumi kura abɔ mu abusua no bɛyi ana bibi sɛ bi a because mo nyinaa mo yi mo ni gay ne kasa na osu na yɛ mi yɛ mama wɔsi ɔbɛn sɛ wadrɛse akwadaa bi a ne nan so akwadaa wɔ 1 year 4 months sɛ ɛna ɔda mi nan so no wowia ɔsɛ mi nya adwuma nfa mɔ mama na akwadaa 1 year 4 months kɛse wɔte asi nante ɛma ɔbaa tumi yɛ biribi no ɔda so si ne ne maame nan so ɔbɛn na yɛ adwuma boa o na ɔbɛrima kwan wo sɛ wia na ɔsɛ twa saa ɔbaa no. Ghana fɔ mɛma Nyame bɛ tua bi ka papa, Nyame bɛ tua bi ka pa wɔ saa kwan a wɔn de maa no ɛfa soɔ no. Obi mmira mɛ ŋo ma ɔna sɛ fa saa tete no mu wowia wabɛkeka sɛbisɛbi nkwasi asɛm de akyerɛ no bɔn no ɔnsesa na dwe ofi sɛ ɔmpɛ no ɔpɛ ne maame deɛ ne maame akana ɔnkɔfa ne kurom no obiara ne ni asɛm na ɔmmɛsum gɛ yi na ɔnkɔ ne baabi nkɔbɔ ne bra. Ɛbɛboa mama mɛtu gɛ no fo sɛ ɛba ne sɛ a wɔnsusu nkasa because ɔn sɛ wode w'asɛm nya abɛgya akoma mu nsɛm a obi ahwɛ kwan sɛ wode present wo case no na judge na ɔte adwa mu no ɔnhwɛ nka w'asɛm ma wo ba sɛ wɔn sɛ agye firi ne nsɛm aka yɛ na nipa a wɔakyɛ dwen saa sɛ womu adeɛ asɛ gyama sɛ de wosi kasa denden no so saa na wode okunu ti na bi a nneɛma nkɔ ne ntɛmɛ no ɛba no sɛ wɔn susu nkasa na yɛwie a yɛkɔ fam a yɛbɛka na biribiara yɛ asomdwe so ofi sɛ ɔmpɛ na yɛbɛma wɔn aseparate na asomdwe atumi aba. Oh, okay. Ɛyɛ Amin fever mix. Amin fever mix. Ɛyɛ Amin fever mix. Ɛno ne malaria aduro tapahwe yɛ a ɛnɛ yaba wo honam yɛ mmerɛ wɔn mu ato. Amin me me ase Amin fever mix. Mesrɛ wo ada bɔ mmɔden na ɛma wo nsa nka bi. Amin fever mix ɛyɛ malaria duro paa yɛ atetahwe yɛ akyɛ sɛ ɛbɔ adwuma ne aba. Dr. Amibosu Amin Scientific Hospital Amin fever mix ɛna ɔde aba no. Wo honam yɛ mmerɛ wɔn mu ato a wontumi nidi anaa wɔahoɔden so ate, wo ti yɛ ɔya anaasɛ yɛ a wo ti fa no etumi dwa wo sɛ gaw gaw gaw, afei wotumi sɛ w'ani nyinaa yɛ gowu, wonya Amin fever mix saa berɛ no, bɔ mmɔden ano pɛ bi ɛnom. Chemical ne ɛba so biara mu wobɛnya bi na mmom sɛ yadeɛ bi ɛhinta ɛwɔ nipadua no mu wode akɔ hospitals no nyinaa ka kyerɛ sɛ ɔwɔ deɛ yɛhu yade kora wohu yadeɛ kɔ fie kɔwu. Mesɛ ɔkɔ Amin Scientific Hospital, Dr. Mi Bonsu afidie no yɛfrɛ no MRI, wɔde wobɛto so baabi yɛ yadeɛ no ahinta ɛbɛyi aba na ɛkyerɛ aduru a yɛmfa ma no mu ɛbɛkɔ. Ɛno nti kwan na ɔbaa ne bɛrima nso ɛne ma awɔ ho ayɛ den wokɔ Amin Scientific Hospital ɛbɛhunu baabi a ato kyema na yɛtumi asiesie ama mo kagye tia. Amen ɛne zoo no ɛne di hwɛre mu na mmom no yɛne adehyeɛ market ɛna atwema tɛkyeman ɛne ɛbɔ fipam. Bɔ mmɔden no frɛ Dr. Amibo nso ɛwɔ 0277 0277 00 00 1234. 1234. Ɛyɛ kafɛɛfɛ kafɛɛfɛ wɔ se talala talala ɛnam nsaa yadeɛ na edwane no o ɛne syphilis away gonorrhea wɔ se kafɛɛfɛ kafɛɛfɛ. Mesɛ wo ada bɔmmɔden no hyɛ ne so bɛrima low sperm count, wɔyɛ mmerɛ ɛwɔ mpɛm, wɔyɛ mmerɛ wode bɔɔso ano wadwo nso nkuruma wɔ bɛrima no ɛtwi kurom ayɛ ketekete sɛ nkuruma efifiri ba nsansa ba ho ekuro egu ho nsuo bi firi mu ba, wɔayɛ mmerɛ wodwo nso ntɛntɛm wodwo nso nso ɔtumi nsampa wɔayɛ asene ɛhyehyɛw wote hɔ ɛyɛ dɛn ɛbɛsɛn wo bɛrima no kodwotɔ aduro no a wohia no ani kafɛɛfɛ kafɛɛfɛ. Talala talala. Kafɛɛfɛ kafɛɛfɛ. Talala talala. Ɛnna na ɔbaa nsuo kankankaka wo nsuo bi gu tumi sɛ nsuo yi wo worɔ wa mo aseɛ wo kora ntumi home na wɔewu kɔ worɔ wɔ bɛrima bi mpa so mesɛ wo ada animguaseɛ sɛ potɔ wɔba abɔmmɔden ama wo sanka kafɛɛfɛ. ne sɛsi a na mehunu yɛ anka deɛ obiri kɔnfoɔ kɔm yɛ ano aduro lalai eyi ne so lia wanya ɛ ebia no wakɔso akuma no gu nsaa ɛwɔ gu kuro ɛ wo mfikyi korɔ no ayɛ something which is the ɛ ntumi nsisi so yie wodwo nso ano ayɛ ase hyehye ɔbaa woda hɔ sɛ ntaaboɔ feelings wo ne bi mesrɛ wo ada yɛ akeka ho maa naa so ɛyɛ a styles yɛ sɛ biribi de standing feet mepatwɛ ɔyɛ no no ka fɛfɛ na ɛyɛ bi standing feet sɛ no nso ne style bɛyɛ o eh. ba wo no no ka fɛfɛ bɛkyerɛ saa style no ka fɛfɛ bɛkyerɛ o ɛbɛkyerɛ wo ewura wo mu ana ɛkyerɛ wo mu ana akyerɛ wo na akyerɛ sɛ sɔre gyina hɔ na sɛ wo butu o sɛ wo pagya wo nan o sɛ ee kɔnfo ano kye style adeɛ bɛkye no wahɛn mu atu ɛno ne yɛfrɛ no kɔnfo ano kye style wodo nan baako soɔ na wapagya nan baako ahwɛ wiem mese wo ada yɛ da ne yɛ baako ale na afrɛ de bɛn sapi dan ke so kɛ bankran sima dɛ boɔbo ase sɛ wa yɛ ba amampɔn jehoda smas a ɔkɔrɔ ngɔ wusko bi wɔn kɔkɔ mese wo ada wo pɛ ka fɛfɛ ka sisi bi atu akɔgu wo pharmacy anaasɛ wo herbal shop na afrɛ 0207 0207 183 183 819 819 Harriet ɛbɛgye wo so anahwia yɛnkɔ Marko, eh, asɛm wei ani soso. Ɛnyɛ asɛm a ɛda fam saa. A wɔn mmienu abɛtena, Gabi te ha, Yaa te ha, ɛna bubɔ bubɔ buge buge burugu sɛ sɛ yɛnya koraa bɛtu mic no afiri w'anim na yɛde aba aba abɛhyɛ a, ɛnyɛ asɛm a ɛda fam saa no o. Ɛyɛ nkwadaa ho asɛm na yɛreka. Akwadaa yi baako da so te hɔ o. Baako da so te hɔ. Baako da so te hɔ a ɛyɛ aniberesɛm. Akwadaa nka ɛsɛ sɛ saa mmerɛ nka ɔkɔ sukuu. Obi ba ɔkɔ sukuu. Ah. Wɔn yi a wɔkɔ sukuu a wɔdidi. Wɔnante. Akwadaa yi ayɛ te sɛ 3 months akwadaa a ne se nyinaa ba ehu. Ne se egu n'anum nyinaa ba. Ebia yɛn ahwɛfoɔ anhwɛ no yie. Ne picture ne wɔ hɔ. Ne se egu n'anum nyinaa ba. Ne picture ne nto so. Ne se nyinaa ba. A wɔn te ha no a wɔn bɛka nokorɛ bi. Akwadaa bosome 3 ɛna wɔda soɔ no. Ne se egu n'anum nyinaa ba. A mode nneɛma adi agorɔ saa no a monhunu deɛ mokeka no a mo deɛ mo ɛno ane sɛ wɔadi he wɔadi ha mpratweɛ no a mpenatweɛ na ɛna bɛrima yi ntumi nka nokorɛ sɛ o sei anaasɛ sei anaasɛ sei wohu sɛ bɛrima ne nsɛ maako ɔsɛ ɛdane asɛm ne sɛ maame yaa nana ɛna de nsa mpo ɛbɛwura nkwadaa no anum ɛna ɛma nkwadaa no yareɛ ne ba o mm. Enti baabi a wɔn mmienu retwitwa fa no, kyerɛ sɛ wei nunu wei, wei nunu wei, ɛna obiara ka wuram na obiara ka wura mu. Ɛna deɛ ɛyɛ me yaa ne sɛ maako, akora yi a wɔrebrɛ, wɔrebrɛ, wɔrebrɛ. Mo wie ya mo mmienu kɔto no ato hɔ. Mfoni a yɛde ato so. Mfoni na ɛda so ehyɛ akora yi. Ebie n'anum. Ebie n'anum saa. Akokɔ a wɔbɛwuo no. N'ani nyinaa ɛna yɛ wakatum. Wakatum. Asɛ n'ani afira. Asɛ n'ani afira. Asɛ wɔn hunu. Ɛti de akora no ato ato skin no so ɛmɔbɔ. Akora afe. Saa afe na wo ba so akora afe. Ɔkɔ afe ne fa. Akora a ɔkɔ afe ne fa hwɛ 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 n'anum nyinaa ba. Na wɔakura wohu na wobɛdwane. Wohu ne se no. Wohu ne se no ɛna aba no. Ne se nyinaa na ɛbobɔ hɔ no. Ɔmaame sɛ ɔnom nofoa. Ɔnom nofoa na ɔtu ne nofoa no na ɛɛkɔ. Na ne nyinaa ɛkɔ. Nti sɛ woa wonim sɛ. sɛ yɛ wo maame anaasɛ sɛ biribi na ato kyema sɛ wakasa atia wo maame anaasɛ sɛ wayɛ biribi a ɛneɛ neɛ woa wo tuu pampampampan kɔpa wo maame akyɛw no because wo maame wɔnte mu kurom kasaa ɔno wɔnte yaa kurom kasaa mu mu kurom kasaa na yaa wo gabi wo maame wɔteɛ Enti sɛ worekɔpa ne kyɛ wo a, hwan na ɛkaa saa asɛm no kyerɛɛ no? Waka asɛm no akyerɛ no a, ɛ, wobɛtumi koraa adifɛnde no. Maame, deɛ ɔbɛka bi ɔyɛ kɔnkɔnsani. Ɔboa, wanim neɛ wɔreka. Na yawdie a ɛwɔ ne mu no, na afiri ne mu. Wo deɛ wo so wokɔɔyɛ a, woakɔ akɔpa ne kyɛw. Aberɛ a ɔbaa no aka, kyerɛ sɛ wopɛ sɛ wokyerɛ sɛ ɔbaa no aka. Enti wo maame wɔ yawdeɛ bi a ɛnka ne mu, na nka ne papa mu ne sɛ, sɛ wohunu sɛ Yaa afom wo maame a, deɛn na ɛsɛ sɛ woyɛ? Ɛyɛ sɛ wode Yaa kɔ na wɔkɔpa no kyɛw. Ma sɛ sei na obi kaeɛ, obi kyerɛkyerɛ mu kyerɛɛ wo a, ewiase a yɛte yi, obiara kata obi mfomsoɔ so. Obi kata obi mfomsoɔ so. Wonim deɛ wayɛ asi a obi ahu a wɔnka nokorɛ no. Woahunu? Woahunu bi da? Wonim adeɛ a wode ahyɛ baabi a obi ehu yɛ ɔnkaeɛ? Na nka obi reka wo deɛ ato hɔ a nka wobɛtumi. Enti nka wokɔɔyɛ bɛrima papa no no. Nka wokɔɔyɛ, oh maame, ɛnte saa. Wo deɛ wonte yɛ kurom kasa. Deɛ wɔkaa saa asɛm no biara, wɔretwa ntorɔ ato ɔbaa yi so. Na ɛte saa koraa a, mesrɛ wo, maame, fa kyɛ. Maame, fa kyɛ na etuo nkɔtwere baabi ɛda. Na asomdwoeɛ mmra me ne ɔbaa yi ntam, ɛfiri sɛ sɛ ɔbaa yi yɛ akɔ a, me ara mesan akɔfa nipa san akɔpa ne kyɛw. Enti mesrɛ wo, baabi ɛda biara, ma no nna. Wo sɛ ka kyerɛ Yaa sɛ, Yaa, deɛ nti a mema wo sika nyinaa ne sɛ, sɛ ɛyɛ me maame deɛ a, kɔ ne kɔku no. Ɛyɛ me maame me maame deɛ nkɔ nkɔku no. Enti wote a wopɛ wo maame asɛm no no. Ei! Wɔse ɔmaame anyini. Ɔmaame anyini. Sɛ ɔmaame bɛkum ne mma deɛ a na sɛ yɛ ɔno a. Baabi a ne yere di sika no baabi a ɔbɛkɔ a ne ɔbɛdi ma ne sika no ɔde bɛma no. Ɛna ɔbɔnefoɔ wu wɔ ne nsa no ɔna ɔkae. Eti wɔn nkonko wu. Straight me ne ne yɛ adwene. Ah wɔn nkonko wu. Ɔbɔnefoɔ ayi bɔne kum dabi akuya. Bɔne kum bɔnefoɔ. Bɔne kum bɔnefoɔ. Exactly. Enti deɛ moyɛ no ɛnwie yɛ deɛ yɛ meyɛ nyinaa ne sɛ deɛ mokeka yi ɛnwie yɛ. Ɛba panyini saa te hɔ, obiara nim sɛ sɛ wei kɔ a, deɛ wɔte hɔ yi wɔbɛtena ase. Obiara nim nea wɔte hɔ yi wɔbɛtena ase anaa. Nti yɛnhwɛ kwan a yɛbɛfa so a yɛbɛkeka mo ma yɛde abɔ mu o. Mm. Na sɛ maame no na yɛbɛkɔ akɔpa ne kyɛw bie mu a, mm-hmm. yɛnka ho na yɛnkɔpa wo maame akyɛw. Mm. Sɛ wo so bɛrima yi na ɛsɛ sɛ yɛkɔpa eh, yaa nana akyɛw a, mm. ne yɛkɔpa yaa nana akyɛw because asɛm no Etwa ha, etwa ha. Eti mom yɛnhwɛ ne yie na monyae sɛ Gabi wapini mo akoma. Biribiara a me deɛ menim. Deɛ yɛbɛbusa wo biara me deɛ menim. Woayɛ wo ho te sɛ deɛ wonte kasa no nanso wote. Woawura mu no deɛ woawura mu. Woankɔfa wo kuromni. Wonim wo kuromni sɛ ɔwɔ hɔ. Woankɔfa na wohuu Yaa Topa. Ɛna wo se w'ani gye Yaa Topa ho. Eti yɛsrɛ wo, yɛnkɔ na yɛnkɔpa maame akyɛw. Mm. Na deɛ moakeka asie biara no, yɛnkɔ na yɛnkɔhunu. Na mowie deɛ ama akɔ, wei ɛyɛ mpenatweɛ. Mhm. Wei ɛyɛ mpenatweɛ. Na yɛ awareɛ koraa nka wei yɛbɛgu no. Yɛbɛgu no, nkwadaa ntumi mma mmɛbrɛ se yaa. Mm. Wohunu akwadaa yi a na wo se afem, mm. na wo nipadua nyinaa mmoa. Yɛyɛ a yɛyɛ abaatan deɛ awerɛhoɔ. Obi wɔ hɔ wɔnyɛ baatan, eti wei no wɔnhunu hwee. Na ɔyɛ ɔbaatan a na ɔbɛhunu akwadaa yi a wanya afe ne fa na wamoa sei na woyɛ no hwee a ɛnyɛ yie na seesei biribiara ni hɔ a ne werɛ bɛho. Mm. Eti mesrɛ wɔn mo, mm. mesrɛ wɔn mo abusua no nyinaa wɔn mmra fam na saa mmerɛ yi a yɛrekɔ yi yɛnkɔhunu kwan a yɛbɛfa soɔ na sɛ akwadaa no ahoɔden bɛba ne nnompe mu a yɛsrɛ obiara mmoa yɛ mpaebɔ mu na akwadaa ketewa yi ahoɔden mmra ne mpom na yɛnyɛ ne ntena hɔ. Na awareɛ no deɛ nyɛ awareɛ. Nyame nhyira papaapa. Yɛnhwɛ eh, ACS star Elizabeth Martin, Yaya Musa, Ray B. Rosie, Evelyn Owusu Ansah, ɛyɛ Anwar Sadat, Priscilla Njomo, Jovina Antonio, Ama Manyabea Nantwi, Eric eh, Kobi, okay, Eric, Babs Ebuakye, Theresa Boateng, Akua May, Precious Vicky, Ọba B, Kunadu Sakina, Charles Oman, eh, Mala YBC, Pretty Queen, Nana Ama, Atanga Bernard Rose um, Asieduwa Addo Boateng Shadi ɛna Zibila Abdullahi wei ɛyɛ din a Abena Jane wɔde sɛnde me na wɔawe nim sɛ ɛyɛ Saviour Foods deɛ Saviour Foods ɛyɛ kama ɛno nti mesrɛ wo adabɔ mmɔden a na ɛma wo nsa ɛnka bi wodidi a ɛbɛboa wo papaapa ama yadeɛ bi a ɛwɔ nipadua no mu no atutu ɛde afiri hɔ ɛno nti wonni Saviour Foods na de bi Sɛ wo maame, wo papa, wo nuabaa, wo nuabarima, obi na ɛtaa yare yare mo abusua mu a, kamfo Saviour Foods fɛ ma no, na yadeɛ no nyinaa no ɛbɛsi kwan ma biom. Wopɛ aduane bi a, frɛ 0577 0577 201 201 495. 495. Na kyerɛ sɛ wo nso atumi anya bi. Dani Herbal, eh, Dani Herbal and Trading Center ɛde Dani Herbal Mixture aba. Malaria fever nonom bi. Eh, typhoid, jaundice, wonam mmerɛ, w'apɔ so ɛyɛ ɔya, w'aduro nie. Dani Herbal Mixture, mo obi anane ho. Dane to na ɛba mesa so w'anum ato antumi ne deɛ ɔkɔ fikyi ate yaw wo mfikyi kɔ nsisi so w'anum na ato a w'aduro ɛne dane to herbal mixture dane natural herbal capsules no bɛrima yɛ a wo mmɔ adwuma wɔ mpa soɔ wayɛ mmerɛ wo nso no nom bi dane herbal ointment nso wo po adwuma no wapɔ so yɛ ɔya meɛfa bi ntwitwiw dane prosta o capsules wo prostrate no anaa wo dwe so a ɔyɛ ase hyehyew bɔ mmɔden ano no nom bi ɔbaa pemfoɔ ma abɔfra nufoɔ wo ne mu mfie nkron wontumi nom bi Yɛwɔ Daniel Ben Trading Center wɔ Ashtown, Mmrom. Yɛne Danny Farmer ne bɔ fipam frɛ 027. 027. 33. 33. 92. 92. 877. 877. Na meka kyerɛ wo sɛ ebia wo nso wɔ haw. Mm. Yɛn nua baa ne yɛn nua bɛrima yi deɛ no ebia. Mepakyɛw anaa wo deɛ no koraa no ɛyɛ different. Ɛboro wɔn deɛ no so. Ɛboro wɔn deɛ no so. Ne bɛrima bi akɔdi mogyafra. Mm. Bɛrima bi abɔ dua to wo baa so. Ɛnso ɛnɛ yi wɔnam ɛna ɔno fa bie. Ɛno adeɛ no ebi na ɛbaeɛ no. Nti wo deɛ deɛ akyere wo soɔ, deɛ aboro wo soɔ, woyɛ ɔbɔ o, bɛrima o, aha yɛn hɛ obie ni wa yɛn nka n'asɛm wɔ ha. Wo deɛ brɛ mu. Wo deɛ wo deɛ ano sɛ wo bɛ wura Akoma FM. Yɛwɔ ɛɛ Asokwa mall. Wo deɛ mall no na ɛyɛ opposite. Na wo deɛ yɛaboro san mese yɛ fɛ yɛato ho tiles mm. aha aborosan bi ani wɔ ɛfɛ te sɛ yɛ deɛ no mm. wo deɛ woduru hɔ abɔ wura mu mm. na wo deɛ ba akoma mu nsɛm sɛdeɛ tie bia yɛbɛkyerɛ wo kwan no na yie yɛde yie ato yie nti wo deɛ bra. Ɛno nti sɛ woba na sɛ wofom kwan a ɛyɛ frɛ 020 020 39 39 33 33 582 582 020 020 39 39 33 33 582 582. Wofrɛ producer ɛbɛkyerɛ wɔ kwan no aba Jose Fashion awia yi Yeah. ɔno ɛna apam yɛ Ɛde mmienu dwi yi yɛ ataade yi. yi wohwɛ m'ataade wohwɛ akua ataade yi a ɛyɛ Eh, Josie Josie. Fashion ɛna apam ɛde ama yɛn. Marco Josie deɛ mhm. ɔyɛ Josie ɔhwɛ wo a ne wadrɔm na ɔde wasi nti ɛnyɛ afei na akɔtete ho wokɔbɔ ho mhm. Josie yɛ Josie nti fa wo nneɛma no kɔ na wɔn dwuma wo. Wɔne meet me dɛ sports na ɛdi nhwɛ ne mu bɔ mmɔden ne frɛ Joe anaa twa ataade no style ne fa WhatsApp no ɛwɔ 0243 0243 433 433 465 465. Media Makefo so Travel and Tour Recruitment Agency mepatwa wo pɛ working permit visa na wokɔ Spain, UK, France, Russia, Holland, Dubai, Denmark, Italy, Belgium, Turkey yɛde wobɛkɔ ɛsese kora deɛ ne adwumakuo bi aburokyiman mu sese yɛn ma free working visa, print ticket ɛna free accommodation na kyerɛ sɛ yɛde ama mo na yɛ yɛ processe wakwantuo no kora na osika no ama ɛɛm yɛntumi anwie a ɛɛ anaa go through a yɛtumi de osika ma wo mm. yɛdeɛ saa na yɛyi adwuma ɛkɛfo so ɛwɔ Kumasi ɛmena ayɛ tension bɔ mmɔdeɛ no frɛ yɛn wɔ 0241 0241 16 16 97 97 74 74 yɛfo akwantuo wo nsɛm dan yɛn yɛbɛwi ama grofine ɛɛ herbal tonic Emegyaduro papa no wɔnum atɔ ntumi ne deɛ wɔn nan wɔn nsa yɛ ana yɛ tititi. Mesa wada wo deɛ ɛmogyaduro papa of the moment ɛyɛ grofine mogyaduro. Bɔ mmɔden a nneɛma wɔn nsa ɛnka bi ɛwɔ Misi Ɛba, Kɔlenak, Ashtown, ɛɛ Smart Ɛba, Fred Mens Ɛba, Apidank ɛna afei hɔ nyinaa bɛnya bi. Chemical ne ɛba shop bia mu. Frɛ Digital Ɛba Clinic sisi a ne koto grofine mogyaduro no bi ɛwɔ 0244 0244 59 59 65 65 32 32. Ɛyɛ Best Man Capsules BEST Best Man Capsules, Eastern Herbal Center ɛna ɛde aduro yi aba. Ɛboa ɛma bɛrima gyina ne nan so. Ɛboa ma bɛrima ɛyɛ best. Ɛno nti mesrɛ wo ada bɛrima a mɛma yam kɔ fam ɔbaa wohwɛ na wo kunu ɛɛ wakɔ fam atɔ Best Man Capsules na fama no ɛɛ na ɛntumi ɛmmoa sɛ ɛyi cancer prostate ɛyi cancer firi bɛrima mu na ɔhwɛ mu gonorrhea syphilis waduro ɛyɛ Best Man Capsules. Danny Eba Habme, Colin Nack, ɛɛ Missy Eba, Fred Mens, Apidan, Chris Eba, KNG wobɛnya bi ɔbɔ si Smart Eba Sɛ wo ahɛ ba Asante Mampɔn, Boakye Ansa ba Cape Coast, Becky Frank Owusu Ameyaw Nsam, Techiman, Takoradi yɛ Christ the Answer, na Eastern Herbal Centre ankasa yɛ a wɔnom de Best Man aba. Yɛwɔ Suhum Hansa Street frɛ 0208 0208 28 28 80 80 99. 99. Wofrɛ a wobɛnya aduro yi bi. Global School of Aviation kwan na kɔgye nteteyɛ amapa yɛ a ɛbɛboa woɔ ama wowie sukuu a Wobɛtumi anya adwuma na bosome akatua nso ɛmu ayɛ duro. Yɛkyerɛ hospitality management, tourism and culture, airfare ticketing and reservation, passenger handling and customer service, maritime management, media and communication. 6 months ɛna wode kɔ sukuu yi akɔgye nteteɛ ɛfiri akyerɛkyerɛfoɔ a wɔaben paa ɛhɔ. Qualification yɛ senior high school. Wotwa result wɔsɛ diploma, HND O anaasɛ A level degree. Mepaakyɛw fa bra wowie a w'adwuma da hɔ. Global School of Aviation wɔ Kumasi Kɛnten no. Mepaakyɛw wopɛ sɛ woba frɛ na gye nkyerɛkyerɛmu ɛwɔ 0243 0243 38 38 47 47 29 29. Wowie a ICM UK certificate ne ɛde ma wabɛtumi de akɔyɛ adwuma ɛwɔ aborɔkyima mu baabi a Jar Light, Jar Light, Jar Light Travel Consult. Mepaakyɛw pɛ sɛ otu kwan kɔ UK, USA, Turkey, Dubai, wopɛ sɛ wokɔsua adeɛ wɔ Canada, U USA, Europe anaasɛ Ukraine, Schengen visa ɛne ne wopɛ, ɛmfa w'ani nkyerɛ baabi a Jar Light Travel Consult. Jar Light sɛ bɔ mmɔden no bra Expo Tour Dubai October 1st ɛkɔsi January 2022. Yɛkɔ yɛne celebrities bebree na ɛkɔhwɛ abɔ mu Dubai Tour. Ɛno nso mmeammea bebree di sɛ wode w'ani hwɛ ɛne yɛde wobɛkɔ. Jar Light Travel Consult ɛwɔ ato nsesɛ so high tension frɛ 0249 0249 198 198 615. 615. Ɛnɛ ɛyɛ MTTD commander, Zongo Police Station, Zongo Police Station. MTTD commander. Commander. Ɛnɛ yɛ ne birthday. Wow. DSP Mary. Afanyi. Afanyi. Aha. Oh, ɔna ɔda so. Yeah, maame hu ɔfɛ. Maame hu ɔfɛ. Eh, DSP fata no. Ɛfata no. Ɛfa ogyina so ankasa. Yee, commander yɛ salute. Yɛ salute. Yɛ salute. Wei yɛ Zongo eh, police commander one. Wow. Zongo, Zongo police commander one. One. Aha. Wɔdɛm. Ɔdɛm. Wɔgyina so sɛ ne ho ɛfɛ. Wɔn hu no abo sɛ na woyɛ bɛrima na wohwɛ wɔn nyinaa adwodwo. Adwodwo. Wɔn nso wɔgyina obegyina kwan ho na ɔyɛ n'adwuma. Wobɔ nsɛ wotɔ so no na ɛ ɛ amem kɔm. Amem kɔm. Na adwodwo. Adwodwo. Yes. Ɛnu ti commander one. Uh, one. DSP Mary Afanyi. Ma, ma MTTD commander. Ɔbaa yɛ commander se ya na ma ma ya yɛ ho mɔdwɛ. Na yɛ ni agye. DSP bɔ adwuma. Wow. DSP bɔ adwuma ma yɛn. Nyame nto wo nkwa nam. Happy birthday. Happy happy birthday. Asuo atware ɔkwan ama ɔkwan atware asuo. Afei na yɛahunu panin no ankasa wɔ abibiduro ayaresa mu. Wɔn a wɔn kasɛɛ ato afa ho, wɔn a wɔn kasɛɛ mu abuo, nwodwoɔ yadeɛ, adwenemuhaw, hepatitis B, kooko, sisi yadeɛ, ne yadeɛ nkaeɛ bi a ɛte saa nyinaa no, woduru Baa Herbal Centre asoɛeɛ a, ɛyɛ ade ketewaa bi de ma no. Woduru hɔ a, wɔwɔ mfidie ahuntahunu, abrane, yɛ a wɔde kyerɛ baabi a mfomsoɔ no wɔ, na wɔde ahaban yi saa nkonyaa no ma anigyeɛ ne asomdwoeɛ atumi aba. Me wura, ɛna woka ne ti asaa no, naano m'adamfo Afiamanu nyaa nkwanhyia no, ɛhɔ ɛne yɛde no kɔɔeɛ. Na ne nkasɛɛ mu abu sei pen, na wɔkɔɔ no yɛankyere ɛne yɛantwe, wɔde ahaban ɛna ɛtoo soɔ. Baa Herbal Centre ɛwɔ Kumase, Atonso Agogo Hospital no akyi hɔ pɛɛ, wobusa akora koraa no a ɔbɛkyerɛ wo. Frɛ wɔn nɔmba no wɔ 0244 08 3482 anaa 027 25 000 12. Akyerɛmfoɔ baa, wɔnim fam ankasa, ahaban kasa a wɔte no abɛbuo mu. Sɛ yɛ nsuo a, ɛyɛ nsuo. Sɛ yɛ nsa nso a, ɛyɛ nsa. Happy birthday to you. Ashes to ashes, dust to dust. Throughout all life changing moments, such as graduations, weddings, funerals, birthdays, ATL is there to ensure you're never out of style. When you think fabric, think ATL. Log on to atlfabrics.com. Order and buy your favorite ATL fabric. You can also visit our shop at number 40 Kwame Nkrumah Avenue, opposite the Swansea Shopping Arcade at Accra Central. Also available in leading fabric dealer shops in Accra, Kumasi, and Cape Coast. ATL, bringing fabric to life. Mmaa ne mmarima a malaria reha mo na montumi nnidie, general body weakness reha mo, Amen Scientific Herbal Hospital ayɛ Amen Fever Mix yɛ a Dɔkta Amir Bonsu ato ne bo ase asiesie abɛtutu agu. Amen Scientific Herbal Hospital is make Amen Fever Mix to go too soon the malaria and body weakness. Afei wobɛtumi adidi, ate apɔ, ayɛ adwuma, abɔ wo bra. Now you can eat and work and work and eat. Malaria redi nnipa bebree nya, enti na wɔato no bo aseɛ ayɛ saa aduro yi ɛbɛko atia. Malaria is killer, that is why this medicine is made for you. Ɛfiri nnɛ rekorɔ, sɛ wo anaa w'abusuani bi kɔyɛ malaria test na ebi wɔ mu a, ɛnsɛe berɛ, nom Amen Fever Mix. Apemfoɔ, abaatan a wɔama wɔn anufoɔ, ɛna nkwadaa a wɔnni mfeɛ dumienu nka ho. Amen Fever Mix nyɛ nna pharmacies, chemical ne herbal shops. Atufoɔ mfrɛ Amen Scientific Herbal Hospital. 0277 00 1234 anaa 0202 488588. Fever Mix, Allahu Shafi, Onyame ne yaresafo. God is the healer. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atom. 21st Clinic se ɛba sciatica, sciatica no wahu, ɛfiri wo sisi mu kɔ no ara, wo to ase hɔ no ntini no ara fa wo srem ɛkɔsi wo nan ase hɔ no, ɛmu bɛtumi atutu ama wo ankasa wogye wo ho baabi a ɛnyɛ. Enti 21st Clinic wɔn na ɛyɛ sciatica expert ɛwɔ Ghana ha. Wɔn de abibiduro, so wahu, abibiduro ankasa ɛna ɛbɛsa wo yare no, na wɔasan de machine aka ho. Yɛde abibiduro ka ho ne yɛasan de wo ato machine so. Yɛasan yɛ wo massage bi, yɛwie a herbal treatment yi yɛde awɔ no ama wo. Ɛyɛ sciatica 21st Clinic na ɛyɛ expert a wɔtu aseɛ. Ghana ha baabiara wɔn wɔ hɔ. Nkran, Dome Market wɔwɔ hɔ, Heavy Dew dan no mu wɔwɔ hɔ, ɛna Kumasi nso Ahwia, woduru Sahwi nso a wɔn na nie, Dwabo so wɔn wɔ hɔ, Sunyani ne Wenchi ne baabiara, Nkoranza, frɛ 0540 311 311, 05. 0540 311 311 na ɛsɛ 21st Clinic wɔn yɛ sciatica expert. Ee me nua baa, me ho wo akye paa, na sɛ wo so ate o, adɛn? Boa Kwesi, me da a me nna, me ho teetee me ara ankasa, me dwonsɔ saa ara, ama adeɛ akye a na m'ani so yɛ me wisiwisi, me nom nsuo pii, asikyire nso wɔ me dwonsɔ no mu. Ei, ɛnne woanya diabetes o, na woakɔhu dɔkta anaa? Aane, makɔ dɔkta ama dɔkta aka sɛ asikyire yadeɛ no manya bi, watwa mpaneɛ insulin ama me sɛ mengu no mprenu na afei mennom tablet bi nso nka ho. Nso ne nyinaa deɛ ɛteɛ ara na ɛteɛ. Adwoa, wei deɛ ɛnyɛ insulin anaa tablet asɛm biara o. Fo no kyerɛ Saviour Food foɔ hɔ. Dɔkta Saviour kɔfa aduane bi aba, yɛfrɛ no Saviour Food. Ɛyɛ aduane kɛkɛ, nanso wodi no na ɛtu wo diabetes ase complete. Adɔktafoɔ nyinaa gye atom. Nti fa mu seesei a na pɛ Saviour Food yi bi na wo sikyɛ yareɛ no ase bɛtu koraa. Frɛ Dɔkta Saviour ɛwɔ 0577 20 1495 anaa 0555 78 9698. Saviour Food. Etu asikyire yadeɛ ase koraa. Ei, me dɔ wiase. Na ɛsɛ grow fine yi deɛ ama woayɛ fine papa. Wifey, saa na wosu grow fine yi. Woayɛ nnome mehwɛ wo koraa ɛnhwɛ. Ei, awarefoɔ, na deɛ na moanyɛ a mo ani agye sea? Samuel, secret no nie. Ahaa, grow fine herbal tonic yɛ mogyaduro nwonwaso a aba ɛboa afoforɔ yie paa. Yɛde yɛn ankasa yɛn kookoo ɛna ahyɛ da yɛ. Enti emu hwam, emu nso Dɛ, ɛnti woyɛ obi a wontumi nna, woda nnɔkrokro, anaa woda ntiantia, wo nso a w'anum ato a wontumi nnidi, aduane pampan fa wo so a na wofe, honam werɛ, woyɛ adwuma kakra bi a na wo nsa yɛ otitiritii, afei wɔ ɔbaa a wontumi mmu ne nsa yie, wonom Grofine mogyaduro no na ɛboa wo. Wɔwe ne fon sɛdeɛ wɔanya nam. Atiefoɔ yɛnhwɛ akwadaa no mpo sɛdeɛ wɔsi soɔ, wɔtaa so wɔsu anadwo ha o. Anadwo deɛ ɔsu, anadwo 2 o'clock, anadwo 12. Ɛna aduru na anadwo deɛ no mfa ni agye sɛ mefa no tra me nan so maa me blɛ papapa me blɛ wɔne ɔbɛ bu sansan akwadaa ne nan so ɔbɛ akwadaa ɔba ɔba ne life agorɔ bi kuta no so ababaawa te sɛ 28 years ɔmbɛfa saa tete wei mu woso maame ni mu hye ma na adɛn na wonyaa no wa mmiɛnsa adɛn na wonyae wogya no ɔbɛpa kyɛw wogya no ɔbɛpa kyɛw ɔbɛpa kyɛw a wogya no ɔbɛpa kyɛw adɛn wo papa na ɛkɔtena aseɛ Wo ma wo sewa na ɛkɔ tena aseɛ. Wo nua na ɛkɔ tena aseɛ. Ɔbɛpa kyɛw ɔbɛpa kyɛw na ɔso ɔmo nan ante mesrɛ mo ebi nso saa ɔne maame bɛkasa ɔne maame bɛkasa ɔbɛtɔ so bi ɛka ho mmiɛnsa. Aha dabi wɔn mma no a ɛka ho ɛwu wɔ no mmiɛnsa. wɔn mu nim wo papa nim. Onim. Wei wowo no a wayɛ sei no. Ne ohun ne da. Papa ne ohun akwa ne da. Me nua bɛma ne firi mu. Me nua bɛma ne firi mu ansa wekɔ sɛ ɔma me fa ne nkɔ m'abusua fie mfa ne nkɔ yɛ fie hɔ. M'abusuafoɔ hu akora yi da me da na me nua bɛma ne wu ya no. Ɛno kora bɛma Gabriel sɛ ɔmfa akora yi nkɔ fie ɔhwɛ akora kuta ma afe ne bosome. Yɛnhwɛ akora no. Ɔba so wadrɛse. Awerɛho. Akora bi nhyɛ n'akyi ɔba wadrɛse. Mhm. Nti ɔbɛka sɛ nyɛ ɔmaame na ɛyɛ me. Mhm. Sɛ Gabriel so nyɛ ɔmaame na ɛyɛ me a mene ne tena mentena biam da. Ɛtwa me di lɔndi yɛ adwuma ntwam sika ma me mehia no bibia ne na si dan mede kyɛ no. Ɛnyɛ ɔna ɛnyɛ wo ne na daeɛ anɔpɛ wasɔre. Me na daeɛ. Yɛn ɔnkasa nso menkasa ne ho. Ah, Yɛde ayɛ akra ti fie hɔ. Na wo ne ne da na so ɔsan ba wɔ nkyɛn na ɔbɛwi mu abɛn dɛn? Ɔnso me ma wim. Wadeɛ ɔsan ne ne da. Me ne ne sɛm ne baabi tena. Wɔhan da ma me. Gabriel han da ma me. Nam sɛ me sika ɔde yɛ adwuma ɔfama adeɛ ma me. Afe ne boso me. Afe ne boso me bɛɛ kuta me. Ɔba wɔ adrɛse. Gabriel m'ani abere o. Wɔn wɔ akora ne ekura no no. Asɛ de wɔn ni ha no mpatsɔ bɛ wɔn anim kakraa bi ka ho ma me. Ne bɛn ɛɛ mic no. Ɔbaa yi wɔyere. Wagye adam o ɔn sɛ de mesi ayɛ yɛ saa ma me na kasa gu afidie no ma me m'ani abere ɔn sɛ m'ani ase ataataa ne suo me kura me nim no baabi a ɔyɛ me ba because me nso meyɛ ɔbaatan nti kasa kɛse meɛnto nkasa bɛrima na ɛkasa no Gabriel maame yɛ aka nsɛm bebree ɔba a wo ne ne teɛ wo ne no atra fie sɛn Oh. Kasa gu afidie no ma mbɛmɛ na. Oh, eh, mhm. asɛm ba deɛ mhm. ka nkɔre kyerɛ nipa. Mhm. Ɛbɛyi ɛhɛn wo ka nkɔre a beebi a ahotɔ no wɔɛ no na nipa korɔ no akyerɛ. Okay. Nti ɔkasa nyinaa na ma fie ne din. Tama bɛfa no no. Wɔtɔ ɛɛ adeɛ a ɔde a ɔtɔ kurom yɛ paano. Ɔtɔn paano. Ɔwɔ ne sika. 17 years metɔn adeɛ. Dabi tobo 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 asa mesrɛ wo. Ɔkasa deɛ deɛ Bɛrima na starte kasa ma ne nkɔ anim kakra na wɔ biribi a waka me yɛntie ne deɛ. Ɔni kapre. Nea ankɔre deɛ baako pɛ nti na mɛdi kan ka se asase wei so wetie no nipa korɔ menim se Wobɛtumi asɔlve problem biara mhm. ɛyɛ nyame nko ɛyɛ nyame nko ara yes nti no uh, mede 10 cedi ɛma no mhm. that was uh, year 2000 and 9. Na abɔ na kɔhoma 10 cedis. Daabi, 10 cedi. Na ɔsɛ ɔkɔfa nneɛma na ɔtɔ. Nti na ɔkɔfa nneɛma no a ɔtɔ wɔ ɔba fie a, bi a obitumi tɔ ɛɛ moko ne nneɛma no nneɛma. Wokɔ woma no 10 cedis sɛ ɔmfa nkɔfa deɛ mente ase. Na bi a ɔkɔfa nneɛma na ɔtɔn. Okay. Nti no mɛma no a na wakɔfa ne nneɛma na ɔtɔn abere obi wɔ hɔ wɔ ɔba a na ɔtɔ aduane aba fie. Nso mi deɛ metɔ aduane wɔ fie ɛna ɛde ti ma na nisa no baeɛ. Nisa no baeɛ no nisa wɔ a wɔbɔ ne din sɛ yɛ asɛwa no ɔnkasa no ho obiara kasa no ho wɔ fie. Hey please ane waka na sɛ wɔse n'ase no abɔ dam no deɛ ɛnyɛ saa ɛna ɔkaeɛ nti ne nyinaa no behind the scene yɛbɛhwɛ no afei yɛayɛ biribi ɛhɔ na yɛde abrɛ mo. Eh, yɛbɛkɔ ahoma no so ɛyɛ 0322498035 0322498036 0322498037 0243 114497 Ma mensan mo ne biom ɛma wo ɛyɛ 03224 98035 03224 98036 03224 98037 0243 114497 Hello, we didn't baby afrefri. Maame Akosua. Eh, me wura. Wode wa wo ba w'adeɛ nyinaa Robert a mekasa fi Kotwiri Nkoransa na menkyi a ahene ba ahen boat a ɔtɔn kya na dɔɔ no Kotwiri bofo do. Maame me nua bɛma ne me nua baa no ɔmo nsɛm a ɔmo keka no asɛ nhyɛ daa nsisi so ma me yie papa nnokorɔ no nda adi ɔwɔ na mekyerɛ no na wo ne me nua bɛma no sɛnea ɔkekeka nsɛm no kyerɛ ne maame no wanka ne maame kyerɛ sɛ sɛnea asɛm a ne yere kaeɛ no wotie nsɛm no mu a ɔno kapa ne maame wotumi sɛ ɔno kɔ akɔso gyina dɛn Egum, enti me nua bɛma no ɔnka nokorɛ na sɛ mmoa bi bɛbɔ hɔ a, yɛmmoa akwadaa no akwadaa no ne ho ntɔ no. Awareɛ wei deɛ madam no ma mo wie a mongu no obiara mpɛ ne baabi mfa mfa. Medase. Nyame nhyira papaapa. Hello, wodi ne baabi afrɛ firi? Hello. Yeah, me patrɔ ma wafidie no nkɔ fam ma me ne kasa. Wodi ne baabi afrɛ firi? Yo, yɛn kwan. Mako, me patrɔ, bɛrima no sɛbi o wɔyɛ kabirijo paa bɛrima no wɔyɛ kabirijo ɛsiane sɛ wɔaware baa wo ma wo mmiɛnsa ne nyinaa yare biribi kyɛ bɛfu ɔ nkɔla bi awu nti wo ne wɔn adwuma a wɔwuwu saa no ɛyɛ wontumi ka biribi kyerɛ ɔmaame nti mesrɛ wo ɔka biribi kyerɛ ɔmaame na monka kyerɛ me ne nkɔla nyɛ kwan nti saa daakye nyame bɛbusa wo daakye. Nyame nhyira wo. Hello, wodi ne baabi afrɛfiri? Hello, ma. Yes. Ọmọ adwuma o. Adwuma pa da ase. Nipa nyinaa yɛ mɔnua ne se ne nka akyɛ. Yɛte wo nka akyɛ. Nso nkɔdi baabi kakra. Ɔba taxi driver yɛ obi bɛyɛ ara kyɛ yi. Ɔma kakra a meka ne sɛ ne nua bɛma no. Wɔ wɔde wɔ sɛde mo de ebi nka no ɛka no wɔnka no korɛ. Ɔma no korɛ ne nna adi. Eti yei sɛde na ɛfia koko ka no. Yei nya waleɛ ɛyɛ mpena ma motwa so mɛ yiaa. na me nuabaa no onya n'ahotɔ na me kyerɛ me nua kofi a ɛɛ ɔsafo ata kofi a ma ma no kɔ n'obi mlɛm. Nyame nhyira wo. Wodin ne baabi afrɛfiri? Wantumi anyina so wafiri so. Hello, wodin ne baabi afrɛfiri? Hello, wodin ne baabi afrɛfiri? Mepakyɛ yɛfrɛ me KK. Mepakyɛ good afternoon. Good afternoon, deɛ yɛn kɔ yi. Mepakyɛ yɛfrɛ me KK. Na me so ayigbefoɔ no binom saa na wɔn teɛ. Sister, madam, me ware ayigbe ni ɛnyɛ sɛ me ɛyɛ mpena na mede no nyim. Mede no nyim yɛ no ne maame mpɛ m'anim ahwɛ. Ne maame ka kyerɛɛ me me a menyim no ne maame frɛɛ me ɔka kyerɛ me sɛ sɛ ne ba no ɛnyɛ no na ɔnyinsɛn me a mewu a me ba no bɛyɛ te sɛ abɔfra wei. ebi ɔwɔ na mekɔfrɛ me deɛ mede me nan si na menyini na manya hate years ɛsɛ mewɔ 48 years mekɔfrɛ me busuafoɔ mebɛbisa no asɛm na ebi ne hyɛ ne nsa mewu me ba no me ba bɛrima no ɔmpɛ sɛ me ba bɛrima no bɛba me nkyɛn abɔ bɛrima no de aduro hyɛ ne ne sisi mu na ɔde me daeɛ Te sɛ wɔn agye abɔfra, abɔfra no nya seven months, wɔn bu ma mu gye abɔfra no firi ne nsam. Maame no sɛ sɛ abɔfra sɛ sɛ abɔfra no adwene anya 28 years, wawo. Maame no sɛ sɛ abɔfra no bɛba me nkyɛn a, ɛnde ɔbɛbubu abɔfra no na ɛmbɔ me ɛna bɛma. Bɛma no nso nyame ama wawu. Nyame bɛtua ne ka wɔ asamade. Wawu. Nyame nhyira papaapa ɔse bɛma no nyame ama no awu nyame ma no hello wodi ne baabi afirafiri hello. Bruce ni anoma nye mpataase yɛ smita. Mm. Maako na sɛ meyɛ a mewura mu a momfa me o. Na ɛyɛ a mewura mu a momfa me. Na deɛ ɛteɛ ne sɛ Marco, eh, yɛsrɛ pii. Awareɛ wei deɛ, sɛ barima no nyɛɛ ne ho adeɛ a, ɛwɔ sɛ mpanimfoɔ si nkonnwa na wɔkyɛ wɔn mu na obiara kɔ ne baabi because obi a ɔwo a na yareɛ yareɛ saa deɛ, wei deɛ ɛyɛ mmoa, ɛmmoa. Nti mesrɛ pii. Nyame nhyira wo papaapa. Hello, wodi ne baabi afrɛfrɛ. Yɛfrɛ kasa firi South Africa. Yɛnkɔ. Hello, yɛnkɔ, yɛnkasa. Hello. Mm-hmm. Hello, wodi ne baabi afrɛfrɛ. Fa Hawaii na ma brɛ. Wodi ne baabi afrɛfrɛ. Me nua bɛrima papa bi eyi. Oposini otoposi ɔba kɔkɔ tofotofo ɔfofo asomdwe ɛnkan papa kɔndɛm Pastor Julius ne ɔbɛ fia papa bi a ne ka na atɔ so sɛ bibla mo. Ɛbam. Mama ba Junior bɛ ma original Nigeria ni dɛ painting contractor papapa na so bate no obi. Na eh mɛfiri m'adwuma mu ansɛnt market yɛn cause woba reboot hɔ a kurom ha deɛ tiles ne china dɔ wosan wɔ kurom ha a reboot ato Chicago wosi ne wɔ Maame Akosua, nsɛm bi wɔ hɔ a yɛde asotwe ne aduane fam, na sɛdeɛ nya ade, dwumadie ne adesua ne akyerɛ. Ɔ, na ɛma no, ɔmo ntuo program no o. Sɛ ɔmo tuo ne papa kɔ ne papa yi ne ɔbɛɛ pie a, nka fide bi wɔ hɔ nni mu. Hwɛ, sɛbi, mpratwe, ɛnyɛ awareɛ nyinaa na ɛsɛ deɛ saa te sɛ bi a, mfiti pɛko na mbɛyɛ ho adeɛ o. Ɛna mpanyinfoɔ bi bɛbi sɛ ɛboro hɔ yi, ɛbɛbɔ akɛse a sɛ nyɛ fifie mu. Wadi nkan ne watrɛ, maame baa no akɔfa ɔbaa ne nansa soɔ de no aba fie. Yɛapamo. Wɔn asa abɛpa kyɛw maame ne ama akwa ne mpena ne kɔ no asa abɛpa kyɛw no asa agye no apem waa apem waa akyi waa no asa apam na adwuma sɛ no asa ne n'atu afiri hɔ akɔtɛ baabi foforɔ de same kurom hɔ naa no no asa akɔtɛ mpena na wɔawo baako mmienu mmiɛnsa na sɛ de mpena agya so na meɛ kusi asoa me na menye bi ma wo atiri sɛn ɛni bɛrima kyerɛ sɛ wei bɛrima wei na adwuma pɛ ne ne tirim mede ne sɛ abɔfra na ɔmo tata wiase asia no yɛtumi ka akyire no ɔyare akora wɔnya wɔn ha sia ɔfa abɔfra yi a wobɛka ne sɛ de mpira di asa afei na wobɛ busu ne nsia bɛrima yɛyɛ mmarima no bi sɛ deɛ nyɛ ɔdoma mi akɔ fie yi ɛbɛyɛ nka mo nsa no because bɛrima wɔnya tutɔ sɛ ɔbɛfa nkɔla mɔmɔ pasa gyina sɛ yɛkɔ ndɛ mo nsa no asɛ na ɔfi studio hɔ mɛkyerɛ no ɔma ne ti nyɛ fie na sɛ deɛ nyɛ ado Ɔnhyɛ nkora no na yɛwɔ ba da hɔ yɛni ba dada wɔ hɔ yɛda ase pii. Yɛda ase paa wodi ne baabi afɛfiri. Mhm. Wodi ne baabi afɛfiri. Sii kɔ ne nie yɛfi bomfa. Yɛsi yɛn kɔ. Me nso m'adwe nkyerɛ ne sɛ bɛrima no aduro na ɔde ayɛ gɛɛ no. Na akɔ so saa nkurɔfoɔ wei wokɔfa bi a na wowɔ gyimi kakra ne gya yɛ den. Wobɛbrɛ papa. Enti guy no nyɛ n'ani o. Onya ɔbɛfiri mu nanso ayɛ den. Bi na meba mu. Nti deɛ me so menim no no. Nyame nhyira wo si. Hello, we didn't baby afrɛfrɛ. Hello. Hello, Marco. Yeah, yeah, I'm crying. Ah, Marco, eh, nsɛm ha, nsɛm ha paa o. Na mi sɛ eti gye no no n'abusuafoɔ pene aware nso na sɛ ɔmo mpene so. Ah, n'abusuafoɔ na ɔsɛ odwane a na ɔma sa aka ne tiri awura mu no. Ɛnyɛ aware yɛ ɔmpena tweɛ. Ne nipa no nipa no mpena twe mpo ni ne bɛyɛ awareɛ. Nipa ɔna ti ho no ne ndewi a ɛne gyae dɛ ɛsene fa. Wɔka sɛ ɔnkum yɛ na ɔma sa aka ne ti ahyɛ egya ne mu deɛ a ɛne no akɔ mbuo o. Eti mu akɔ deɛ mɛsrɛ mo. Mo wie a ɛhɔ na wei deɛ nyɛ awareɛ mpena twe deɛ ne mu ngu awareɛ no. Because ntumi ba sɛ akora mo de akora ba wiase na sɛ na ne deɛ na akora no mo. Have mercy George Asadu Adeɛpɛ N'Adwoa Boatema eh, Rondon ɛna Lucy Boakye Juliana Mensah Neyman Otsen Mensah Monica Frimpong Shirley Shirley Sandra Afriyie Nana Mariam Mariam Janet Am eh, Ampong Albert Nanyako Mrs Lydia Bafoɔ Lovely Sweet Chelsea Sachibia Kwaku Manu Nana Kortey Andrew Koka Esi Aban Vida Vida Ɛna Gya Anka Akoli Vicentia Dora Ob Oborisi eish ɛdin wei deɛ hmm Ɔhemmaa Ɛkya Eric Appiah Victoria Victoria ɛna Deborah Asabre wɔn na ɛnɛ wɔn ɛboa yɛn ɛwɔ YouTube Nyame nhyira mo papaapa. Yɛne yɛn nuabaa ntwetwe nkɔmmɔ ɛ, ɛnɛ apɔmuden ho hia. Ɛno nti ɛ, woda hɔ a wo sika no a woapɛ no wontumi nni nti wohia apɔmuden. Ɔbaa pa, me mo ha. Megye so maame. Mm, ɛnɛ yɛfa no sɛn? Mpakyɛw yɛfa no K engine capsules. Okay. Nti saa na ɛnɛ yɛde bɛfa. Na mm. obi bɛka sɛ K engine capsules no so ɛyɛ deɛ yi. Ɛyɛ taamofoɔ ɛna mote yɛn ni taamofoɔ yɛ a yɛabɛ.